baabi na sesa yɛfunu no gu na yɛnni nkɔmmɔ na ne nantwi mprɛkobu a ɔma kɔwura mu no wankasa yie a memfa ho nkyɛw. Adehyema ma Nana Ama kɔ South eh, South Saudi eh, sɛ aha Saudi Arabia na ne sika no ɔdɔ nti wɔdi nkan kɔ Lagos sɛ ɔkɔ Lagos ɛna Lagos sika no ɔde ma ne ne boyfriend ɛna boyfriend sɛ ɔmde ato bank ma invest na ɔbɛsen kɔɔ Saudi Arabia ɔde sika no ma no ɔsɛ mede ayɛ investment ɛnnɛ mprɛkɔbu paa na na ama mama kɔ wurawura mu mekɔhwɛ sɛ ampa investment no a ɔinvesti wɔ mprɛko no mu no ɛyɛ nokware anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Bɔ mmɔden na hyia me wɔ junction no so, Nhyira 104.5. Mebɛyi mprako no na woahwɛ sɛ ɛyɛ papa no mprako nson no a na mmiɛnsa awu ma no aka nnan no bi anaa wei deɛ deɛ na ɛdɔɔso. Na wowie a wobu U10 ɛwɔ Nhyira TV. Ɛfa plus sɔ so PLUS na kyerɛ sɛ yɛkɔ ano no. Nana, mema akɔ aba. Mema wo mmɔ ne nyinsɛn. Sɛ sɛ wonyim a, ɛyɛ wɔ nkyia a yɛkyia. Mema wo mmɔ ne nyinsɛn. Oh, mesrɛ tena straight. Ana adeɛ no ɛgyegye wo? Wote ase ahokyere wɔ ho? Ɛna wayɛ ase yɛ ɔya. Adeɛ wamma papa yɛ ngugu so. Ɛbɛyɛ dɛ na wayɛ ase nyɛ ɔya. Ma no gugu so ankansabire. Ahwɛ mpakyɛ ɛyi mprɛkobu no na yɛrekɔ no. Nti bɔ mmɔden na hyia me junction no so. Nhyɛ 104.5 Facebook live. Ɛɛ Nana Ama Saudi Arabia akwantuo sika a wɔde baeɛ no ha Ɛna ne boyfriend no a wɔne ne da hotel a de ɔno ani sika tuaeɛ a wasan nyem no no ne investment no hɔ na ɛwɔ. Okay, yɛnkɔ bun no mu ɛ. Yɛnhwɛ sɛ mpreko no yɛ sɛn. One, two, three, gawoni sɛ foi. Nana ma, memo aha. Ewie ha bɔkɔ me ne me ma. Adwoa ɛne Maame Araba ɛne Fianga ɛne ɛne Paawuli ɛne Godfred ɛha ne eguo. Mm. Bɔkɔ so nhyɛ da nyɛ bɔkɔ saa. Mm, bɔkɔ anka ewuro biri awɔ de o. Okay, yɛn kɔ yɛ. Ɛ mesrɛ o, mesrɛ Siam Junction no so na hwɛ mprɛkobun no ɛɛ sɛdeɛ esi teɛ na yɛnka mprɛko dodoɔ a ɛwɔ mu na yɛnhwɛ. Okay, yɛnkɔ bɔkɔ nyɛ nhyɛ da nyɛ bɔkɔ. Nhyɛ da nyɛ bɔkɔ saa. Okay. Me ne apia na na ɛwɔ hɔ. Mhm. Na meyɛ sɛ mebɛtu kwan. Mekɔ nyakorɛ deɛ m'ani kanka mfa nhyɛ mede hyɛ n'ase nkɔ bɛka sɛ ma menkɔ nti meyɛ sie no. Akwantu no yɛ sie. Akwantu meyɛ sie no. Eh, Lagos deɛ na anaa Saudi Arabia. Lagos deɛ de kɔ deɛ na madi kan aba koraa. Wokɔ Lagos bae. na mehu no. Wokɔ Lagos bae ansa na wobɛhu no. Maba ansa na mebɛhu no. Mm. Nti wɔn anam kan sɛ metu kwan. Mhm. Ɛna ɔse mate. Nti na meyɛɛyɛ na ka. Apia mpreko no ebi wɔ hɔ. Wɔn wɔ dan no mu. Ah, oh, wɔn ho hɔ na mmerɛwura. Ɛkyɛ ase mpreko no baako koraa wusuwusu ne dua hɔ. Yɛ yɛ yɛbɛ ho ɔho yɛ kaa no na esi hɔ no. Yɛ brɛ o nana nana agye. Amoa wɔn akonnwa yi amfa ama wɔn anka mewu koraa mekra nna. Nyame nhyira si ahenfo a momaa Nana akonnwa no. Nyame nhyira mo paa. Monhwɛ ɔhene mu adwuma a ɔyɛ. Nti yɛnkɔ. Nti yɛyɛ meyɛ yɛ bi mekɔ a menkra mbrɛ metumi kɔdi akra metu ahoma anadwo bɛyɛ 12 mhm. o'clock. Mprɛko ne nie. Nti wɔ ne mma anaasɛ ne nananom? Oyi no eh, manya feeding manya feeding papa ama wɔn nti. Ada wo sika asa na wanya feeding. Oh, okay, wode to bo ni sika na sika na awuraba de brɛ bebree wode yɛ dɛ meba nana yɛnkɔ ɔsɛ ɛbɛduru no so mpakyɛ yɛ no ntɛm na nnuru no so wae yɛnkɔ ntɛm ɔpɛ ntɛm aba ana meka sɛ mepɛ 5 million nokorɛ de wanya bi ama me nkrosa nkrosa na ɛgu mprɛko no anaasɛ dɛ ɔm kala no Oh me hu preko a dot dot sisi mu dɛ. Na me hu bi ayɛ white. Oh okay. Nti besia no koraa mekɔpɛɛ no asɔre no m'asɔre sɔfo bi na ɛde besia no maa me. Okay. 5 million ɔsɛ ɔni sika ma ha no. Nti na aka 2 million no kɔ ɛhyetɔ. Ɛno koraa mpo ɔka kyerɛ me sɛ sɛ onim sɛ meboa. Ɔka kyerɛ me sɛ saa 2 million na ɔde ma me no sɛ yɛampa sɛ mankɔ deɛ a na sɛ ɔne me ɔne me ntena biom. Ɔka na mesɛ wode mate. Sɛ menim sɛ mekɔ nti no manhyɛ da mfa adeɛ no welcome nti. Na mede mekɔeɛ. Mekɔeɛ wofrɛ me. Nti meyɛɛ adwuma bɛyɛ bosom mmiɛnsa no. Wei no koraa na ɛnim sɛ ɔbɛsɛne bosom mmiɛnsa nyinaa sika. Na ɔsɛne bosom mmienu. Wo so na na wofrɛ me. Mekɔ manka nkyerɛ m'abusuani biara. Because metu kwan a menkra. Nti ɔwo wo na na wofrɛ me. Nti megye wo nɔmba no de sika yi sɛne wo. Mede sɛne wo. Wakatua no a wogye no wɔ Saudi Arabia no. 2 months bia na mede asɛm kubi. Mepakyɛ bɔ mmɔden a yɛ junction no so Nhyira 104.5 yɛ junction no so na afei wabu U10 wɔ hɔ a na Nhyira YouTube no so so ɛwɔ hɔ ɛyɛ Nhyira TV plus PLUS U10 hɔ a na ɛno so wɔ nana yɛnkɔ. Mese kubi sika mede ma wo no fa to bank ma mi o. Ɔsɛ ɔde ato bank. Na wo bie account ansa na akɔ? Mamie. So bank bɛn na Meyɛ m'adwene sɛ ɔmfa nsie ma me because me kɔ na menni sika. Bank a mebie no embassy no anyɛ adwuma. Ɛna ɛhɔ nso buroni de me kɔ West Union. Nti mede si ne so na ɔno mmom akɔyi. Na mesɛ fa sie ma me. Fa wo fa wo din fa yɛ bank ma me. Na fa fa sie ma me because na megye wo di nti no na meyɛ meyɛɛ saa adeɛ no. Na wonim sɛ ɔwɔ yere? Menim. Menim sɛ ɔwɔ yere. Nokorɛ deɛ menim paa sɛ ɔwɔ yere. But megye wo di nti no. Nti wogye di sɛ ne yere yare a wobɛma saa sika no ada hɔ? Ɛno deɛ sɛ wamma sika koraa anna hɔ mpo na ɛwɔ deɛ ɔbɛyɛ akyerɛ ɔbaa no. Ɛwɔ nea ɔbɛyɛ akyerɛ ɔbaa no. Ɔbaa no ma no ntena ne baabi. Ah. Na ka w'asɛm. Nti mebaa Ghana no. Ti sika sɛ na ɔde brɛ no? Sika ɔde brɛ mede fa sɛ mesie bosome 4 pɛ wɔ me ho. Nti afe ɛne bosom 8 sika da mede ma. Ɛyɛ 160 some 65. 16,005 Ghana. So ɔpaa ɔmfa pipa no. So ɔpaa ɔtoɔ no ɔmfa pipa no ɔde kɔ yi sika no nyinaa ne nyinaa mu ɔnyɛ bi wɔ hɔ ɔmfa mmra yɛnhwɛ. Ɛna mede maa wo. Enti mebaeɛ no, mekɔduu sɛ hɔ no berɛ no nti, ɛma wo so te kakra. Na mesɛ mekɔ mekɔ m'adamfo bi nkyɛn wɔ ɛɛ Mfante. Na mekɔɔɛ. Wobɛduiɛ no? Mebɛduiɛ no. Ɔno koraa na ɛbɛgyaa me kwan. Mekɔɔ Takoradi. Wobɛduiɛ no, ɔhyiaa wo ɛ? Ɔhyiaa me wɔ Accra airport. Ɛno koraa wɔnhyia me airport. Na maba Eh, VIP, yes, mabedu hɔ. Na metwɛn no sɛ ɔngye me nneɛma ni kan na menkɔbɔ me ho adwaa kakra. Na ɛyɛ kakra na maba. Eti mekɔɔeɛ no, na ayɛ sɛ meyare wɔ hɔ. Ɛna berɛ na mekɔbrɛ wɔ hɔ nti no, na me ho no anhyɛ da mfa me yie. Nti mekɔyaree paa wɔ hɔ ma again kɔ na ɔsuro sɛ mewu ato no so. Nti ɔyɛ a ɔse kɔ kurom so mekɔ. Bɛ sɛ me ho yɛ kama kakra Ɔno nso ansa akɔ na. Saudi no bi anaa? Eh, madamfo, eh, sister na mekɔɔ no hɔ. Nti ɔyɛɛ no mekɔ hospital no na mese Kobi menni sika na ɔma ne me 7 million kakra ɔse mama no wei na mese mate. Nti mebɛduu Ghana no, mebɛduu eh, Kumase no nti ɛdi bɛyɛ fɛ 2 weeks sɛ ɔyɛ na mfrɛ sɛ Kobi baabi a ɔde me sika no kɔtoeɛ no yɛnkɔ. Mmerɛ bɛn na mokɔdaa hotel no? Mmerɛ a me mefiri Takoradi ba no mebɛdii hotel 3 days because na menni dan. Hotel? Ɛyi eh, tobo menkasa bɔ hotel ne din. Kumasi abɔnten so na mo da. Na wo ni da na na wankɔ ne Kubi fie. Sɛ hɔ no yɛ kurom ɔne ne yere na ɛte hɔ. Nso mempɛ saa. Ti waa wonim sɛ ɔwɔ yere. Menim. Yɛ nkurɔfoɔ yɛ wrong investment o. Menim nyɛ sɛ menim menim paa. Okay ɛnɛ sɛ kyakya na na wɔto. Menim. Nti bi dɔ na aka kyerɛ me sɛ wodi sika no wɔyi so sika no in fact ɛyɛ me ya. Ti mo da hotel how many days? 3 days. Wo ne na da hɔ? Ɔba hɔ. Hwan na etua yɛ? Ɔno no sika nso ɔno no ka kyerɛ me me sɛ me sika no bi. Sika no a wɔde ɛwɔ ne hɔ no ɛno bi ɔde tua yɛ. Ɔde tua hotel na na mo didi wɔ hotel hɔ. Ɔno no mmom ɔba kɔ but na me nkɔ na me stay. Ɔnam adeɛ nkye. Dabi ada de ɔda ma adeɛ kye but deɛ aka no deɛ ɔba nɔpa no a na ɔbɛhwɛ na ɔkɔ na ɛsɛ aka me me nko a. Ɛwɔ hotel hɔ. Na me sɛ ɛwe me dodo nti ɔnyɛ fast na ɔmpɛ dan na me nkɔ na ɔkɔpɛ dan no ma ɛdan no kɔ akɔpɛ ma me kɔ asɛ me sika no bi na ɔde ha dan. Na sɛ woba mu, ɛnde ne nyinaa me ɛmfa me ho. Sɛ ɔba mu no mbɛda. Adwanya na ahosi program no. Ɔba mu. Eti ɔka kyerɛ me no. Ada woyɛ ayi agɔsɛ big agɔs. Ɔka kyerɛ me no sɛ sika no wawi su no. In fact ɛyɛ me ya. Wayi su 165. Sika no. Sɛ ɔbrɛ ɔsɛn ne 7 million. Nti na ɔse. Ɛna hotel dɛm nso kɔ so sɛn? Ɔne ne ɔne na ɔte hɔ no ɔne de nim. Na nyɛ ɔno akɔgye hotel no. Ɔne na book yɛ. Wɔn na book hotel no. Masa wo book no day bi ayɛ sɛn? Na day bi ayɛ 60 Ghana. Da ya day bi ayɛ 60 Ghana. Na kyerɛ sɛ ndu 200 mpo ɛyɛ 180 for three sɛ 3 days na mo di no. O da hɔ mo da hɔ sɛn? Ɛda hɔ sɛ 4 days. 4 days, 4 days a ɛyɛ 240 anamboa. 60 mepaakyɛ o na. 60 Ghana. Six and old currency ne. 60 Ghana, 60 times 4 ɛyɛ 240. Ɛna wo sɛn ne no 700. Na kyerɛ sɛ nnuru 1000 Ma mpo. mpakyɛ o, ɔka sɛ mi. Meba, ma- eh, Mpakyɛ o, ɛhɔ no ahwɛ mi werɛ fi. Okay. Wɔn busa sɛ ɔkɔɛ no, o maame de ekɔyi sika ma ɔne maame ne n'abusuafoɔ. Twɛn na meka ba. Mepakyɛ yɛde mmerɛ na deɛ Aha. wowura fi Menyi wotwe mfiri mu. wohyɛ wo agya. Ma menyi mfiri mu. Ɔka ɔsɛ ɔnyi Menyi mfiri mu. Ɔnyi mfiri mfiri mu. Sɛ mu. metwerɛ 100. Matwerɛ 100. Ɔnyi mfiri Menyi mfiri mu. mu. Mepakyɛ bɔ mmɔden pii na kɔ pem san pem Menyi san mfiri mu. pem san Because pem san metwerɛ de atom. 100. Mantwerɛ 160. Metwerɛ 100 nti meyi 60 ne to nkyɛn. Deɛ nti mekyerɛ wɔ mu yie. Okay. Menyi mfiri mu. Menyi so mfiri mu. Werɛ so mfiri da. Ɛtu woka kyerɛ me sɛ wɔyi so sika no. Na nso na ade yɛ Yusu dɛn? bi anaasɛ mesi ma yusu sika no. Ɛndeɛ sɛdeɛ dɛ mbɛ m'ani wei ehu me sika. Nti nyinsɛn wɔ wo ne nanyam. Ɔno a m'ani wei se maam ka sɛ m'ani Wagye wei. atom sɛ ɔno a. Wɔhwɛ me paa. Wɔno a. Oh, wɔno ɔba a hɔ. ɛhwɛ wo nyinsɛn no. Ɔba hɔ. Okay. Bisa no tam kɔ de ba last yi korɔ ɔba hɔ. Ɔba Dabe. hɔ. Ɔba hɔ ka 2 weeks sɛ 3 weeks. Na oh, Ɔba hɔ. adehyema mba ɛnɛ mɛma fila ɛwɔ Adom TV ɛno akoa na wɔyii 200 no na wonim youngest aba ebi ɛnwoma ni wɔn ani ho 1 1 1 1 1 saa na ɔba studio no, aberanteɛ ne de ne kaa kɔfaa no na ɔne ne tena one car mu na ɔde ne baeɛ wala. Hwɛ ahwɛ. Mama Efe die. Nti ɛnɛ ɔkɔ yɛgya no kwan, ɔkɔ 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 ɔkɔfa akɔdaa no aba, ɔbɛba kyena, mobɛte nka live ɛwɔ ha. Nti musa sɛ sika ɔde yɛ dɛm so ɔyɛ ɔkɔtɔ nikanika. Oh, okay. Ɔkɔtɔ nikanika na m sɛ, ah, nikanika deɛ. Nikanika de nyam deɛ. De aburo ɛne fufu. Okay, ɔtɔ ne sɛn? Ɛno deɛ ɔno na ɔsɛ ɔkɔtɔ nikanika. Mesɛ na mesi gye ne di nti no manhyɛ da nyɛ. Na obi ko na agye ne di saa. Manhyɛ da nyɛ mfifii mu saa nti ɔka sɛ ɔkɔtɔ nikanika no na mese mate. Nti yɛwɔ hɔ a fi ah nikanika turutu mprɛko mu hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ mprɛko. Na Ɔwɔ mese- aburokyire ɛwɔ ɛyi Saudi Aha no. yɛ a na wɔ ha yɛ a. Oh, okay. Nikanika ni mu no mi no bɛɛ bi fɛn sɛ menya bɛyi na ɔsɔ pɛ sɛ ɔyɛ mprɛko ɛna mesɛ na mprɛko na ɔsɛ mprɛko no saa na agyapadeɛ no adɔɔso na mesɛ yo na Na akɔtɔ agyapadeɛ mprɛko. wokɔhwɛ ne din sɛ wodin ka ho. Kasa nya mu so mewɔ aburokyire no, ɔno no ka kyerɛ me sɛ wabie. Ɛfa aburokyire? Saudi, mewɔ Saudi no. Ah, okay. Ɔno no ka kyerɛ me sɛ wabie adwuma na adwuma no na mebusa sɛ adwuma bɛn na ɔsɛ sɛ meba Ghana mehu adwuma korɔ. Company. Na wɔde me me din sɛ ɔbɛka no korɔ, bɛka Awurade anim no korɔ a sɛ ɔhwɛ berɛ a mema berɛ ɛwɔ ɛyi ɔ Saudi Saudi abɔnten Arabia so ne a yɛte ntasuo gu na so. menka nkyerɛ no sɛ ma ɔmɛtwa ntorɔ na ɔtwa ntorɔ na ɔyi bi firi mu a, Nyame ne ne bɛdi because ɛyɛ me sweat. Sɛ meyare koraa no a, ma mewɔ berɛkyɛ meyare na wo sɛ wofa akyire ma me a, wodim sika no bi na ɛfa akyire. Kasa hwɛ mic no. Wodim sika no bi na ɛfa Woyare akyire. wɔ Saudi Meyare no? Saudi, meyare paa serious Mama paa na Efe die. mefrɛ wo ka sɛ Kubi yare meyare paa na ɔsɛ wobɛfa akyire. Wofrɛ me ka kyerɛ me sɛ wokɔyɛ akwankyerɛ, meka sɛ gye me sika no bi fa yɛ akwankyerɛ. Akwankyerɛ no ɔyɛ nsɛn? Ɔna ɛkɔyɛyɛ. Mpakyɛ akwankyerɛ wotua sɛn? Ma akwankyerɛ na meyɛɛ no. Wotua sɛn kaboɔ no ɛbɛba wo so sɛsi a na ɔka. Ma kyɛ sɛ akyɛ akyɛ ɔn deɛ mɛsɛ. Akyɛ 200 300 ɛno so wonkae. Fan sɛ bɛɛ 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 1,000 Ghana bɛtumi akɔ. Akwankyerɛ baako no Ɛda ɛna akwankyerɛ- ɛtɔfoɔ no didi yɛ ɛyɛ ma- meba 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 akwankyerɛ no nyɛ baako ho. Ɛnyɛ baako. Na ɛden. Owie yɛ no ɛtɔfoɔ no didi. Owie yɛ no ɔsɛ ɔno soso ɔbɔ no yareɛ mema kwankyerɛ no ɔyɛ no ɔbɔ no yareɛ. Ɛnea wo na susu ma sɛ na ɛden. saa deɛ a ɔnsan nye sika no bi mfa nkɔ treat no, ɔmfa nyɛ ɔno so deɛ. Ɛnɛ sɛ wo so sika wote hɔ na wokyerɛ no deɛ wɔmfa nyɛ. Ɔmfa nyɛ ɔno so deɛ nti ɔkaa na Wo mese so deɛ no mate. kɔyɛ akwankyerɛ no ɛsɛn? Wonya sɛ Ɛsɛ at least ɛne ne nyinaa bɛyɛ bɛyɛ 1,000. Oh, nti wowɔ akwankyerɛ no akwankyerɛ no woka bɔ mu a 1,000. 1,000. Sɔfoɔ no adidi. Ma mebɛt ɔno deɛ wanhyɛ da anyɛ ayi saa o, sɛ bi a ɔgye sika bi anaa ayi bi. Wokɔyɛ sarika? Ɔkyerɛ me nneɛma ma mekɔyɛe. Na made gugu bɔla so ne nkwankyɛn nkwankyɛn no. Oh, I see. Nti ɔkɔtɔ Yɛnkɔ. ɔkɔtɔ mprɛko no, mede nim sɛ woyɛ mprɛko fine. Na ayɛ a wokɔ nikanika no ho? Na ɛkɛ mekɔ ekurom a mekɔ hɔ. Na wonim sika dodoɔ a wonya ne ne Ɛne deɛ maa me wɔnka nkyerɛ me. Yee, ɛma mfa Wɔnka nkyerɛ adwene. Me enti nikanika ne sɛ yɛ adeɛ nyɛ me deɛ na adeɛ nyɛ me sika na adeɛ yɛ adeɛ ne wa nikanika sɛ wohu wohu dwene ba me fie ɛbɛka kyerɛ me sɛ memmɔ besia ma ne kɔ siesie nikanika no na asɛe. Na sika no ɛda bank no asa? Ɛn deɛ ɔna ɔte hɔ no na asɛe na mese ah na nikanika ɛnyɛ bɛdidi ho ebi a mafa yɛ funu ɛne awɛ mɛpɛ besia no ɛde ama wo. Woka ne sɛ mepɛ besia no ma wo a, ɛde wobɛsie wɔ 10 cedi nti ɛnu sɛ yɛtotɔ me ho nneɛma no na woanya sika na wosuo ma a Onyinsɛn ho nneɛma. Ɔgye sika no wieɛ no, ɔmu sa tete 10 cedi no koraa mpo no, ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔde bi koraa to akyire. Ɛde ama me. Ɛna wɔde siesie yɛ. Ewi na ɔde ma me no maame. Ɔwiki bi ɔmo ɔtɔ sɛ. 1 million no ma metwa lalbe tie di wiki ma me sɛ. Wiki bi ɔma no sɛ. Ɔma me sɛ. Ɛna yɛ 1 million. Ebi Ɛna wa da one bɛn? point five, Oh, 1.3 wodi week. ntorɔ kɔdwo ka nokorɛ. 1.3, 1.5. Medɔfo pa Last week ma ne me sɛ. Last week ma ne me sɛ. Last week ɔma ne wo sɛ. Na mbi sɛ last week de sɛ ne sɛ. Na sɛ na ahunu fo sɛ Ɛnyɛ 1 million. wɔtumi anka nkyɛm sɛ aba maa sɛ me Oh, hwɛ. afena wei ka sɛ Kubi, wɔdi w'atɛm me a me oboa. Oboa, onum asɛm nyɛ. Mesɛ ka me na wo ne me kasa sɛ. Maame. Eyi. Wode Ade ntɛm kyerɛ. aka me deɛ na Sɛdeɛ Ɛyɛ bɛɛ yi atɛm sika nka ne no. deɛ na ne ho hyehyɛ no. Sɛ wo ho hyehyɛ wo ho. Wɔne hwee. Me dɛm a me de de Wo na deɛ wɔ meka ne biribi. sɛ. Ka. Nea meka ne sɛ. Me sika na mehia. Sɛsi a sika no wama wo sɛ wɔspɛne sɛ aka sɛn na menyɛ. Ma sika no. Deɛ nkyɛn me se megye 100 million ne sɛ mepira wɔ me nan no nkutwa no da hɔ. Ɔma me 20 million a ɛno bi na meyɛ la mede bɛtreat me ho. Ebi mu ase sika no Tie. sɛ aka sɛ. Sɛsi a wɔtua sɛn na ama wo. Sɛ Na wohu ne ka ɔde na sɛ menyere sika no aka Okay. 70 ɛnti megye interest 30 ayɛ 100 million ɔde bɛma me. Aka sɛ wɔtua ama wo. 165 wɔtua bi ama wo ma aka Ɛno kora 70. mpo maa metua na wɔtua ma me no. Ɛnyɛ sika yi sɛ wɔtua ma me. Ka gu mic no mu na mente. Sika no wɔtua a wɔsɛ ɔde tɛ ɛyi 10 billion aba a ɔsɛ ibi tɔ aduane di. Na wonye bi ntɔ aduane di woyɛ ne. Wɔsi na ma wo na ɔbaa te na ɔbaa ne yale na ɔma ne sika na wanyam three times ne nyinaa sɛ ibɛka wo na yɛ fɔ ne nyinaa sɛ wompɛ ho asɛm nka sika kakra da hɔ no. A prayerful wife. Meka me is kyerɛ a, wo. ma, ma, me, me ma quotation bi. A prayerful wife is a powerful wife. A prayerful wife is a powerful wife. So woyi w'anim sɛ wo ne prayerful wife ekunu bɛnyem a, you're ready for threaten abortion. Mede maanyɛ abortion ɛno Aha, ankasa me ne me sɛ ndabi menka sɛ wakɔyɛ abortion. Threaten abortion na start na ebubu ba. Medical terms na ɔmka threaten abortion. So wobɛhu ansa na abɛsen sɛ ehwim. A prayerful wife is a powerful wife. Ɛtumi deɛ ma mekasa ma mekasa yɛ tenten baabi a wɔsɛ agyapadeɛ no menka ho. Ɔka ndabɛn. Ɔno Na ɔka na ne nyɛ agyapadeɛ o. Na mprako no. Ɛti baabi a ɔde me sika to yɛ no ɔfa ma adeɛ ma me. Tobo tobo. Wahu sɛ mprako Meba. Dabi, baabi a mewɔ Saudi na mesɛne sika ma sɛ ɔmfa nsie ma me Sɛsi a no. wogyaa no. Me deɛ menyim wie a mewu wie asa. Na sɛ wonya nwoe. Ma Wonim a wo ɛne so asɛm. ɛnkyɛnkyɛn wɔ n'afe ɛyɛ den a ma sɛ deɛ esi kɔ no ɛyɛ. Nti mengye wo 70 million ma. Gye me sika ma me. Me mengye ma wo. Gye ma me. Masa megye. Gye ma me. Na ɔnkɔ ne baabi. Na ɔnkɔ ne baabi. Ɛyɛ obi kun no kora ma blɛ. Na na wowo a. Ɔmu kura wo sisi akura wo. Ɔnyɛ. Wowo a. Okunu wɔ he? Wafɛ okunu ama me. Wa okunu ahu. Bisa so abɛto sɛ bɛrima bi wɔ hɔ da. Wonkyi nipa na wontumi Ah, na ɔbɛto me ne bɛrima no. Mahunu physical. Ɛwɔ he? Boy kɔkɔɔ bi saa wɔte ɔmo soro hɔ. Adesima ma yɛnkɔ nhyia 104.5. Bisa sɛ wɔ he? Awuraba no a wɔnyem 8 months no. Awurade this week ne last week pa. Awuraba no a wɔnyem 8 months no. Saa na bɛrima foforɔ bɔ gu so. Ɛnyɛ preko. Ɛwɔ he? Saa. Ɛwɔ he? Busa ne din. Ma busa Wano ne din. twɛtwɛtwɛ sɛ na obi bɔ gu so. Busa ne din. Meka n'asɛm akyerɛ wɔ ha. Meka n'asɛm akyerɛ wɔ ha. Kwasia nyina otumi de ma me kwasia. Kwasia. Ma Deɛ na ɔde bɔ atufoɔ Ma deɛ ntam sɛ Wɔde bɔ atufoɔ bo. Ma deɛ ntam kasa ɔsɛ meyɛ tuutuu ni ahyɛ wɔ nam sɛ na ɔsɛ ɔkwasia sɛ ɔkɔfa tuutuu ni ba na ɔdi no. Hey! Ɛyɛ sɛ wohyɛ mask na mehu wo se. Ɛyɛ sɛ wohyɛ mask na Ma mehu wo ntam se. sɛ no kwasia no kwasia no asekyɛ na mekyerɛ no. Mpakyɛ yi w'anim na yɛhwɛ w'anim. Na Mennie. mehwɛ wo se na wode ka saa word. Yi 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 adeɛ no nyinaa. Adekyema ma awura no a awia ketekete nkurɔfoɔ fa lunch. Menim pɛsi kɔ yi adeɛ no a ɛhyɛ w'ano. Yi ne nyinaa. Yi ne nyinaa na mehwɛ. Yi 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 yi. Wɔn tutu ni ba wanyem da. Tutufoɔ ma wɔn nyem. Sɛ ntam so mesɛ no kwasia no. Meka saa asɛm no da. Abrɛ koraa mebeda ɔbaa akyi. Awuraba no ni o. Pakyɛ awuraba yɛhwɛ twa U10 na bɛhwɛ no ɛwɔ Nhyira TV Plus. Na Wɔsɛ sɛ de ɔsi kyerɛ me nso mekyerɛ ma ma na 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 hwɛ awuraba no a ɔno n'ano yɛyɛyɛyɛyɛ ɛsi akanni bɛrima kwasia. Ɔkasɛm kyerɛ oya na waka kye ne phone. Wo. Ɔdi w'atɛm yɛ Sɛ ya. obi nka bi. Ɔboɔ o. Mesi bɛtumi am sɛ bi a Ɔboɔ wofrɛ o. mpa na wo. Frɛ Ma mpakyɛ frɛ ma ne frɛ. Mpakyɛ ma ma Onim nipa kɔ ma ne frɛ Ma ma. ne ma ne tie na ɔno so deɛ. Sɛdeɛ sɛdeɛ ɔno si tiɛ no ma. Wɔde sika de fa ne sika ma me. Nyabotam. Tobo ka. Tobo. Tobo. Start from preko na Ah, anaasɛ. yɛnhwɛ yɛn start from akwantuo mu nsɛm. Akwantuo mu no ɔhema deɛ ɔmu ne sɛ na me ne no atena bɛyɛ 3 years. Ah, Tobo, ma mbisa ɔkɔhyɛ ɔkɔɔyɛ. Ɔkɔɔe. Wɔde sika brɛ o. Wɔde sika bae. Sika dodoɔ sɛn? Sika nyina na yɛ 140 million. 140 million. 140 million. Ɔno nso si 165. Ɛna matua 90 million ama na ka 50 million. 90 na wotua ne sɛn sɛn? Maame nkyerɛkyerɛ. Oh, ma ebu Adehyema ma ɔcalculate o. Ɛ na nka ɔsɛ receipt no ɛyi transfer na woyɛ no wode receipt no ba. Deɛ deɛ na mede sɛn. Ɛ wode receive no. Na ne nyinaa gu bi dan wɔ me ho kwan fa so tu yerae. Pipɛs a me ne buroni no kɔ West Union obisa no bɛka mede kyerɛ no. Me kura wo ne me tena yi. Me wo ne me tena yi. Me ne wo dɛm ayi one day kura da. Na esi dɛn na ho sɛ me ne bɛrima na ɛda. Sɛ sɛ one day sɛ bi ɛmfa no sɛ ɛnɛ ma kɔ no hɔ bɛyɛ anwummerɛ 8 o'clock. Ama de akyem 8 o'clock ɛnyɛ adwuma. Ma mu na saa akɔpem sɛ mefiri fie hɔ. Na ɛdɛn na ɔnyem yɛ? Oh sɛ na mekyerɛ sɛ makɔ hɔ anwummerɛ 8 na abɔ me anɔpa 8 wɔ ne fie hɔ ɛnyɛ adwuma. Ɛna ɛdɛn na ɔnyem yɛ? Wonkɔ ne dɛm na ɛdɛn na ɔnyem yɛ? Kyerɛ sɛ makɔ no ne hɔnom 8 o'clock. Akyɛ sɛ wokɔ kɔsan, wokɔ kɔsan. Me na me na me me nkyerɛ ana me mmaa kura maa me mpia bɔn anaasɛ mekɔ ma ɔka kyerɛ me sɛ megya wo kwan wɔ ɛkwan ho koraa da. Because ɔno onim onim. Hwɛ ma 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 waba bɛda monte hwee anɔpa o wosɔre ahomakye akwa sɛ te brɛ w'ani na mente waba bɛda anɔpa wosɔre ahomakye akwa wɔde sɔre kɔgya m kwan nam sɛ ah ebi wɔ hɔ no m'ani kum nam sɛ ha ne ha yi deɛ kaa ɔba abɛfa kaa ɔno so na ɔde agyina sɛ me ɔbɛda a mesɔre kɔgya no kwan mesɔre kɔgya kwan sɛ ɛdɛ bi a ɔba me no na ɛkɔ deɛ yi da wɔne me gyina bɔnten po akɔgya kwan da adɛn nti wɔne ti wɔ yi ma ka yɛ asɛm so sika no 90 90 na 140 140 90 90 40 wo yɛ dɛn tuya 90 wo yɛ dɛn tuya di ka ma no 50 na ma no 20 20 mmienu ka ho. Oh okay, wama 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 50 na wama 20 20. Wama mi sɛ 50 million. Eh. Mekyerɛ sika ɛka mi de na aka no nyinaa yɛ 50 million. Aha na wotua 90 ama no. Wotua 90 ama no. Mpakyɛ wotua 90 ama o. Mi na ma busa 90 no kɔ. Sɛ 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 mpakyɛ sɛ ɔka sɛ ɔse aka 70 million na mede bɛma no nyɛ saa na wɔka. Ɔse aka 70 million. Ɛna interest 30. Ɔse interest 30. Na ma mpakyɛ mu sɛ sɛ ɔbaa yɛ ɛkɔ 3 years no hɔ a na ahwɛ na abɛsi saa mmere. Wei asɛm. Wo no girlfriend tia obi no mimi sika na wo de bɛhwɛ me. Wow! Girlfriend for more hours. Hey! Karati wei asɛm. Girlfriend for more Wo no girlfriend tia na wo ma ne sika na wo sika na wo de bɛtwi wo de bɛhwɛ me. Karati stop ho. Stop ho. Wow! Mr. Ah, what was it? What is saa bi da? Sɛ mimi sika wɔ na wo mimi sika to nyene deɛ wo Pacho, yi mask na sɛ na wo ba na wasa ne me abɛda agu so anaasɛ wɔyo wo pa kyerɛ sɛ wɔn na kyerɛ saa deɛ no wɔyo kati kan dɛ ɔbɛka na kyerɛ sɛ mimi sika na de bɔ de bɔ ma mma kɔ ma wɔyo sika mi na de bɔ mma kɔ ma wɔyo So wogye interest ɛna meka kyerɛ ma interest ɛmɛ di because mi de to bank a ka wɔ ɛna mi bɛyɛ mi de sika no bi adwuma ka mi didi mi adwuma nkuma ɛti mi sika ɛdi mi adwuma 1.5 5.5 ɛna mi no na te ɛwɔ sɛ ka wo gyaa mi wohu sɛ ka meba yɛ nka wo gyaa mi ɛnna wɔte akɔ wobu kɔ bɛyɛ sɛ ɔma m'anum aba mi ntumi nka ntom wobu kɔ wɔte akɔ yɛ sɛ na wɔka sɛ de wontua ka na asɛm ka sɛ mekyagye wobɛtua sɛ mprɛkɔ asɛm no a wɔka no mprɛkɔ asɛm no a wɔka wokeka wo nsɛm yie wobɛka mayɛ confused bakyɛ mprɛkɔ deɛ ɛwom ne sɛ mea na na mewɔ me prɔt prɔt no yɛ two nti nikanika no asɛm a me start yɛ no nikanika na yɛ hwan dea mea me dea metɔn prɔt no baako ɛna mede start nikanika no nti nipa na ɔdii m'anim ɛma meyɛ nikanika no sɛ machines na ɛwɔ sɛ yɛtɔ no wantɔ machine a ɛyɛ kama ɛna machine yɛtim wie biribi yɛ spark wie na maa ne ka kyerɛ me sɛ manhwɛ yɛ a machine no bɛsɛe nti sɛ yɛnsɛ mu bu fam hɔ nyinaa na yɛmfa machine yɛnyɛ dɛ yɛnyɛ machine yɛntɔ mentɔ foforɔ mfa so in all no wopɛ kyerɛ sɛ ɛnɛ kyɛ sɛ ɔnka ho na ɔno ne sika no deɛ dɛn maa nyabotere sɛ ɔbaa no mema no 90 million kukuru ma mmiɛ ne fa ma me ɔne ɛmɛ sɛm kyerɛ no ɛna na aka 50 million baa me ɔbaa na memene no wɔ hɔ no ɔbaa memene no wɔ hɔ no menim sɛ mede ne ka baa ɔmɛ sɛ mɛyɛ dɛ mɛtua ne sika yɛ dɛ na adɛn na wankɔ wamfa nkɔto bank oh ma wɔse sika fa sika nto bank adɛn na wamfa nto bank tie me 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 na meni bank accounts na na wo mmie bi ɔno deɛ mekyɛ no ɛna na adwuma na meyɛ no nso no adwuma na na meyɛ no nso no sɛ tam paa nti wode sika no yɛ adwuma memfa ne sika nyɛ adwuma biara so ne sika na ɛwɔ nti maa deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ ne sika no deɛ maa 50 million no kɔpie ɛkɔ kaa mu ne sɛ meyie ne kanika no wieɛ sɛ bubu fam no ɛna meyii no saa 50 million de yɛ dɛ nti sika no ɔde baa na ade to he ɔbaa na mede sie ma no wode sie fan Oh, ɔbaa mede mewɔ baabi a sɛ mewɔ ɔyi me ɛdan a meda mu nti mede hyɛ me wardrobe mu. Ma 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 ma. Ɛna wo sɛ meka kyɛ wɔka kyɛ me sɛ sika no da bank na interest ni sa no. Dabi o. Investment na ɛno ara na yɛtwa gu no. Ɛnyɛ wo so na meka kyerɛ wo sɛ tɔm nkɔe. Ɛnkɔe. Wobrɛ wobrɛ yi mask no. Ah, ɛnyɛ wo so na meka kyerɛ wo wo ka kyerɛ me sɛ. Dabi o. Ma ɔka kyerɛ me sɛ ɔde sika me wɔ Saudi no wɔsɛ ɔde sika no ato bank a interest da ho na esua. Wo ma ne twa. Afei deɛ wo ma ne twa. Wo ma ne twa. Menkuta phone a ɛyɛ yi biara. Ɛnna ha mi no ba megye mi na akyɛ me dwan. Megye mi na akyɛ me dwan. Wuwu. Wuwu do bi sika yɛ adwuma. Ɛnɛ deɛ wo nsa yɛ sei. Mekɔ no na ɔne nikanika ko bi kae. Metu kwan na ɔne nikanika. Na wode sika no de yɛ dɛn? Adesima ma kubi kubi. Ɛyɛ asɛm o. Nana ama. Yi sika no pie. Baabi a wode kɔto ɛmfa bra. Ɛna me deɛ. Fa ma me ɛna ehia me. Me dɛ me tie me. Me ne na ɛwɔ hɔ nom. Wo ne hwan? Na ana ana ne sika bɛdi me hɔ nom. 50 million deɛ nti ɛbɛdi me hɔ nom. Me nikanika no a meyɛ wie no. Baabi te kyema. Ɔno nsɛm a ɔka ɔno ɔno ɔnkyɛke sɛ nikanika ne saa mprɛko na ɔka no ɛde 50 million yɛ nikanika ne mprɛko. Nti sika na yɛ 50 million. Ma sika nyɛ 50 million na bɛdi wɔ hɔ. Hwɛ ɛnɛ ɔmanka asase koraa sɛ wɔtɔ deɛ mprɛko a asase no bɔtɔ bɛyɛ 200 Wo deɛ fa mprɛko na fa onikanika fam sika ma me fa mprɛko. Wobɛtwa blocks. Fa wo mprɛko na fam sika ma me mempɛ agyapadeɛ biara. Oh, just simple understand. Me sɛ fa wo mprɛko. Fa wo mprɛko. Fa wo nika nika. Just me fa sika pɔten ma me na kɔ. Simple. Wo ne me nya na ɛkɔto bank anka yɛ yi. Ɛnyɛ 70 million, ɛyɛ 50 million. Nti me Nana 70 ana 50. Meka kyerɛ ne sɛ ɔnka nokorɛ o. Ma. Wo nokorɛ na meka kyerɛ wo no. Mentwa wo nto because me no menni baabi faako te metaa tutu kwan nti mennu sika thousand sei ɛmfiri. Wonyim nyinaa wotu kwan. Mewu wie a Nyame boa na ɔhyɛ me a ɔhu a mɛtumi asa akɔ because mahu sɛ sika na mebɛto ɔno a menwo da but sika na ɔde bɛto ɔno a ahye mene dwa tire bia nti mɛsa akɔpɛ foforɔ aba. Na wo ba no wode no bɛgya hwan? Ma ɛduru hɔ a Nyame bɛkyɛ ne tumi mɛnya obi de n'agya nam akɔ. Because mahu sɛ bra no a mebɔ no manhwɛ yie a ɛnkɔ yie ma me nti mɛsa akɔ na makɔpɛ because baabi a mede m'akyi gyaeɛ no ammoa me. Wode fam sika ma me menyɛ adwuma ma adwuma obi sika na me. Wotumi sɛ wo sɛ wɔnyem ɛna saa te bɛyɛ aba sika no ɛwɔ hɔ. Ma me future me na menim sɛ saa nsɛm sei na ɛbɛkɔ so. Sika no wɔ hɔ. Ɛni hɔ. Wonya wonya. Menya no sisi ayi. Ba metumi ahyɛ no da bi. Na sɛ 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 baabi a wodi wobɛhwɛ no ma no awo. Maa me gye. Ma ntoma kɔ ntɔ bi maa me. Ɛno ne nkwala no ho nneɛma a watotɔ. Ne ntoma kɔ ntɔ yo. Na ma mehwɛ onyinsɛn no anhwɛ me nhwɛ nyinsɛn. Maa me nyi hwee ntoma ntoma mpo. Fa yi ntoma mpo ma wɔ ntɔ yo na bɛkyekyere me ba ne nyinaa me firi. Busa sɛ ne 9 million no a na bɛtɔ bi ama. 9 million. Wo ba woyɛ adwuma. Ɔnyɛ adwuma. Mimi nya adwuma. Woyɛ adwuma. Woyɛ adwuma. Maame so mpaboa. Wofɛ wo fie. Ɛde mpaboa. Mpaboa slippers mi da. Ɛɛ Ghana deɛ no. Ghana deɛ mi de kɔ akyi. Ana rɔba. Rɔba ne ayi te. Ɛti mi tɔ mpaboa. Woyɛ adwuma wofɛ wofɛ fie ɔte mu. Wobi mi tɔ mpaboa. Adesima ma mo a mo te bɔ nkira mo nhwɛ no ma mi. Minyi nsɛ yɛ no na bɛ gya mpaboa tɔn. Minyi nsɛ na doctor sɛ ma mi nsoa deɛ. Fɛ second one no na mi soa mpaboa kɔ tu bi nti mi nhyehyɛ mpaboa nkɔ akyiri. Ma sɛ ɔbɛgye de akɔ efie fie mi ti na busa sɛ sɛ na menhyehyɛ mpaboa nkɔ akyina ane ne madanseɛ. Wankrafoɔ mesrɛ mo monhwɛ no ma me sɛ mo nyina na nsɛm a ɛkɔ so no mpakyɛ wo te he? Mete Fumesua. Fumesua fan? Fumesua kuro no ma. Efie? Efie no ma. Fumesua fie na woteɛ? Efie no ma. Ɔna wo te Bɔankra? Anti Fumesua na ayɛ a wobɛda? Me me nsoa adeɛ. Wobɛda Fumesua? Nti nti Fumesuafoɔ nim sɛ wosoa adeɛ? Mesoa adeɛ ma ntɔ sɛ mede nneɛma firi firi. Fumesua fan. Slippers wei. Wei mi na metɔ na meyi bi hyɛ. Fa fa ne slippers ade Slippers wei mi na metɔn ɛna meyi bi hyɛ yɛ maa fira bi. Ɔde ne slippers no fa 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 gya fa. Wei. Fumesua fan Fumesua fan na ateɛ. Metɔn kuro ni mu na metɔn. Ekuro no fa he. Lɔɔre kwan no ho. Lɔɔre kwan deɛ. Wote si a efuo kan yɛ efie ɛtɔ so 1 2 3. Wote si bus stop hɔ no. Yes, nsa nifa so. Baabi ɛtɔn deɛ ehuo no. Mo. Ɛno koraa wotwam kakra. Efi ɛtɔ so 1 2 3. Wosɛ mimi hyehyɛ nkɔbɔ. Ɛhɔ na ɛhɔ na na yɛ chief driver te. Ɛhɔ na ɔmo wusa wɔn nka no. Pagya mpaboa na mehwɛ sɛ fumasɔfoɔ anim sɛ ampa wotɔ mpaboa yɛ pagya mpaboa no. Ɔkɔ Saudi nyinaa koraa me na mehyɛ wo saa 3 years. Ɛnyɛ no ho asɛm. Pagya mpaboa no na mema fumasɔfoɔ. Na Saudi ho asɛm. Na na yɛ pagya mpaboa na ma fumasɔfoɔ nhwɛ sɛ. Mese metɔ mpaboa pa mo mo frɛ. Ɛ mese ma yɛntwa mpaboa no. Na memfa mpaboa nkɔ akyinya. Saa mpaboa yi. Menye me yɛ koraa mekɔse sankaa. Menye me yɛ nkɔse sankaa. Wo. Mese. Mepɛ sɛ aberanteɛ n'ani wuo. Pagya mpaboa no na mema frezɔfoɔ ɔmbɛfrɛ sɛsi a na ɔmde adanseɛ. Mesɛ ɔsɛ ɔtɔn slippers wei bi. Wokɔ dɔnkɔ mi a wopɛ mu sɛn? Wokɔ akyini a wopɛ mu sɛn? Wokɔ wopɛ mu sɛn? Wopɛ mu sɛn? Dɔnkɔ mi no wobɔ no sɛn? Sɛ ɛso me. Ɛ wo so a Me ne woka sister sɛn? bi na ɛtɔn ɛ Woka ne me sɛn? mpae deɛ but me sister bi na ɛtɔn ntoma sister Akos. Me ne na ɛkɔ akyini. Akos nso tumi firi me so a. Ɔ firi me so a. Nine months kura sɛ wɔnyɛ adwuma wofiri nneɛma no wɔnya sika wɔ he na ɔde firi. Ah, wɔ ofiri Saudi Arabia ba wɔnyɛ adwuma da. Wɔn mi hu sɛ ma ɔdi ka ba fɛs no ɔdi ka ba fɛs no deɛ mbaboa no asɛm no ma wɔn na ɔfrɛ mi sɛ ɔne n'adamfo bi de kɔ ahafo baabi akɔtɔn mbaboa. Eti wɔn ni wɔn mehu wɔn nyi mpaboa bi akɔma wo ba nhyɛ. Kumi mama mpaboa ma wo ba nhyɛ yɛ gye bi mama mpaboa ma wo ba nhyɛ ante busa no ami ante busa ne sɛ mɛ nyi mpaboa mpaboa wɔn ahwehwɛ mi mpaboa mi nyi bi akɔma wo ba nhyɛ. Nana ma woka bi agya bi ma agya wɔbɛfa Volta region mo bisa kuro bi yɛfrɛ no kagya bi wokaa na wagya bi. Ma ba mi dɛ bɛyi mpaboa kɔma ne ba ketewa kyɛn. Me wo ma me kwan sɛ menyi mpaboa me ne wo na ɛteɛ. Woyi woyi mpaboa akɔhyɛ. Me menyi mpaboa nhyɛ. Ah woyi akɔma wo ba. Woyi akɔma wo ba. Ɔno na yi maa me sɛ mfa nkɔma me. Na afɔ sɛ menya adwuma. Mpaboa mu na na dada. Ɛyɛ mu na na dada. Ɛyɛ mu na na dada. Fos fos deɛ no bia. Ɛ ɛ yɛtɔn ana na egugu abɔnten. Yɛtɔn. Woyi o. So afei wagye atum sɛ wɔtɔn. Ma wo sɛ meka kyerɛ sɛ Ɔbaa first no ɔde mpaboa kɔ ɔde mpaboa sɛ ɔde kɔ Ɛgya ma yɛnka sikasɛm no ate na ɛyi wish wish akye no wish wish akye no yɛnka sikasɛm wɔyɔ wɔyɔ wɔka bi wɔyɔ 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 Allah ɛ mpakyɛ ɔsi 70 interest yɛ 30 ma ɛ 50 million ti 50 na ɔbɛtua ɔbaa sika Ɔbaa sika hwɛ yɛ Yɛtafere wotu ho. ɔbaa sika wo wonni nkyɛ. Eh, no, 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 no. Yɛnka no saa. Ɔbaa sika. Wobu ɔbaa Yɛnka saa. No, no. Eh, Nana te. Ɔbaa sɛ woma me sika ntɔ ne ndi sɛ na mɛka kyerɛ wo. Ɔbaa sika yɛtafere ho yɛnni. Wiki na adeɛ ate so a mekɔpɛ sika ba na Wokɔpɛ no wɔ he? Anam tumi sɔre a. Ee, eti nso a wonni di. Ɛnɛ Ɔba ne nkɔ sukuu. ɛnɛ wayi twɛ pɔne. Ɛnɛ wayi twɛ pɔne. Mo sɛ sɛ ɔma me sika. Week bisa no. Ah, ɔma Week aso. week no wode ama no. Week no week no. Ni bi ka pɔten ma me na kɔ. Ma me interest na wɔka deɛ me ne nya ɛna Wo ne me nya na ɛkɔto bank anka yɛ yi. Ɛnyɛ 70 million, ɛyɛ 50 million. Nti me Nana nana 70 ana 50. Meka kyerɛ no Ma, sɛ mese ɔnyɛ 70. ɔnka nokorɛ o. Ma. Wo Ɔnka na nokorɛ. meka kyerɛ wo no. Mentwa wo nto because me no menni baabi faako te metaa tutu kwan nti mennu sika thousand sei ɛmfiri Wonyim nyinaa wotu kwan. Mewu wie a Nyame boa na ɔhyɛ me a ɔhu a mɛtumi asa akɔ because mahu sɛ sika na mebɛto ɔno a menwo da ba sika na mebɛto ɔno a ahye mene dwa tire bia nti mɛsa akɔpɛ foforɔ aba. Na wo ba no wode no bɛgya hwan? Ma ɛduru hɔ a Nyame bɛkyɛ ne tumi mɛnya obi de n'agya nam akɔ. Because mahu sɛ bra no a mebɔ no manhwɛ yie a ɛnkɔ yie ma me nti mɛsa akɔ na makɔpɛ because baabi a mede m'akyi gyaeɛ no ammoa me. Wode fam sika ma me menyɛ adwuma ma adwuma obi sika na me. Wotum sɛ wo sɛ wɔnyem ɛna saa tebe yi aba sika no ɛwɔ hɔ. Ma me Bra w'anim. me na menim sɛ saa nsɛm sei na ɛbɛkɔ so. Sika no wɔ hɔ. Ɛni hɔ. Wonya wonya. Menya no sisi ayi. Ba metumi ahyɛ no da bi. Na sɛ wo sɛ sɛ baabi a wodi wobɛhwɛ no ma no awo. Maa me gye. Ma ntoma kɔntɔ bi maa me. Ɛno ne nkwalaa no ho nneɛma a watotɔ. Ne ntoma kɔntɔ yo. Na maame hwɛ onyinsɛn no anhwɛ me nhwɛ nyinsɛn. Maa me nyi hwee ntoma ntoma mpo. Fa yi ntoma mpo ma wɔntɔ yo na bɛkyekyere me ba ne nyinaa me firi. Busa sɛ ne 9 million no a na bɛtɔ obi ama. 9 million. Wo ba woyɛ adwuma. Ɔnyɛ adwuma. Me me nya adwuma. Woyɛ adwuma. Woyɛ adwuma. Ma me so mpaboa. Ɛde mpaboa. Mpaboa slippers mi da. Eh, Ghana deɛ no. Ghana deɛ mi de kɔ Ana rɔba. Rɔba ne ayi te. Ɛti mi ntɔ mpaboa. Woyɛ adwuma wo mfrɛ wo mfrɛ fie ɔte mu. Wo mi ntɔ mpaboa. Adesima ma mo a mo te bɔ nkra mo nhwɛ no ma me. Mi nyinsɛn yɛ no na Sɛ mo mɛgya ni na. mpaboa tɔn. Mi nyinsɛn na doctor sɛ ma me nsoa deɛ. Second one no na me soa mpaboa kɔ tu bi nti me nhyehyɛ mpaboa nkɔ akyiri. Maa sɛ ɔbɛgye de akɔ efie fie mi ti na busa sɛ sɛ na me nhyehyɛ mpaboa nkɔ akyiri a ne ne ma danse. Wankafoɔ mesrɛ mo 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 nhwɛ no ma me sɛ mo nyina na nsɛm a ɛkɔ so no mpakyɛ wo te he? Mete Fumesua. Fumesua fan? Fumesua kuro no mu. Efie. Efie no mu. Fumesua fie na woteɛ? Efie no mu. Ɛna wo te Boankra? Ɛnti Fumesua na ayɛ a wobɛda? Me me nsoa adeɛ. Wobɛda fome so a? Nti nti fomɛsɔfoɔ nim sɛ wosoa adeɛ? Mesoa adeɛ ma ntɔ sɛ mede nneɛma firifiri. Fomɛsɔfoɔ ayɛ. Slippers wei. Wei me na metɔ na meyi bi hyɛ. Fa fa ne slippers ade hyɛ. Slippers wei me na metɔn ɛna meyi bi hyɛ ma afira bi. Ɔde ne slippers no fa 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 fa. Wei. Fomɛsɔfoɔ ayɛ fomɛsɔfoɔ ayɛ na ate. Kuro ni ma na metɔ. Ekuro ne fa he. Lɔɔre kwan no ho. Lɔɔre kwan deɛ. Wote si a efuo kan yɛ efie tɔ so 1 2 3. Wote si bus stop hɔ no. Yes, nsa nifa so. Baabi ɛtɔn deɛ ehuo no. Mo. Ɛno koraa wotwam kakra. Efi ɛtɔ so 1 2 3. Wo sɛ me me hyehyɛ nkɔbɔ. Ɛhɔ na na yɛ chief driver te. Pagya mpaboa no. Pagya mpaboa na mehwɛ sɛ fumasɔfoɔ anim sɛ ampa wotɔ mpaboa ya. Pagya mpaboa no. Wokɔ Saudi nyinaa koraa me na mehwɛ wo saa 3 years. Ɛnyɛ no ho asɛm. Pagya mpaboa no na mema fumasɔfoɔ. Na Saudi ho asɛm. Na na yɛ pagya mpaboa na ma fumasɔfoɔ nhwɛ sɛ. Me se metɔ mpaboa pa mo mo frɛ. Me se ma yɛntwa mpaboa no. Na me mfa mpaboa nkɔ akyinya. Saa mpaboa yi. Menye me yɛ koraa mekɔse saa nkaa. Menye me yɛ nkɔse saa nkaa. Wo. Me se mepɛ sɛ aberanteɛ n'ani wuo. Pagya mpaboa no na mema frɛsɔfoɔ ɔmbɛfrɛ sɛsi a na ɔmde adanseɛ. Mesɛ ɔsɛ ɔtɔn slippers wei bi. Wokɔ dɔnkɔ mi a wopɛ mu sɛ. Wokɔ akyini a wopɛ mu sɛ. Wokɔ wopɛ mu sɛ. Wopɛ mu sɛ dɔnkɔ mi no wobɔ ne sɛn. Sɛ ɛso me. Wo so a woka sɛn? Sister bi na ɛtɔn. Woka ne sɛn? Mempae deɛ, but me sister bi na ɛtɔn ntoma, sister Kos. Me ne na ɛkɔ akyini. Akos nso tumi firi me so a. Ɔ firi me so a. Sɛ wɔnyɛ adwuma, wofiri nneɛma no, wɔnya sika wɔ he na wɔde firi. Ofiri Saudi Arabia ba wɔnyɛ adwuma da. Wɔn mi hu sɛ ma ɔdi ka ba fɛs no, ɔdi ka ba fɛs no deɛ mbaboa no asɛm no. Ma wɔn na wɔfrɛ mi sɛ ɔne n'adamfo bi de kɔ ahafo baabi akɔtɔn mbaboa. Eti wɔne wɔn mehu wɔn nyi mpaboa bi akɔma wo ba. Don't ask. 2024 is it a If they don't tell you, don't ask. If they don't invite you, don't go. Please, and how won't drop pressure now? And run a job, Michelle survey. Starting every father so. In Siumba, Befa, see, I the carabaos, kind of ye hokakra. This old more rage, but me baya bedroom, Lancaster Hall, and Rianimu fa hall. If they don't tell you, don't ask. And how won't be that? Or no, I no catch what they are fine. But one can't and be sa near poor yen nearby. Just let it be. What desire ever bra ever how? Maybe the person doesn't want you to know. On person will be who. So no one can't don't ask. Let it be. Na on the 1st of February, young lady bi ba ha wɔse wɔne ɔsɔfo bi a waware no nyɛ sɛ ne boyfriend wɔne na ɛwɔ hɔ ɔware no ayɛ ne ho adeɛ ayɛ no ayɛforɔ wɔne na ɛteɛ sɛsi akora sɛ ɔsɛ wɔnyam aha na ɔsɔfo no de biribi fra malt mu maa no sɛ nka wɔnom na nyinsɛn ne nsɛe ɛno koraa na yɛ ntafoɔ baako asɛe anamboa wɔsɛ na ɔmo yɛ ntafoɔ baako asɛe mefrɛ ɔsɔfo no ɔsɔfo no so ka nsɛm pii abɛdi n'aba nti no ɔba no abɛyi n'ano na nokora wɔm bia yɛho ne asiesie young man young lady ne yɛahwɛ kwan a yɛnam saa ɔsɔfo no na Ewuraba no ka kyerɛ no sɛ o mɛso daeɛ bia na mmarima mmiɛnsa ɛrehyɛ me ring. Mɛso daeɛ bia wokae, mɛso daeɛ bia na mmarima mmiɛnsa ɛrehyɛ me ring, na baako no a ɔyɛ teatea tuntum no, wɔn yɛ ne ring no wɔde hyɛ me a na ɛkɔ. Ɛnde gyina na ɔsɔfo yi baeɛ sɛ mepɛ sɛ mehyɛ wo ring. Nti mebisa sɛ ɛyɛ ɔdɔ anaa ɔbaa no daeɛ no ɔsoeɛ no ɛna ɛtwetwee no de kɔ awareɛ mu. Ɛnɛ Tam Chuku baabi a wɔ wobɛtumi akɔ Facebook ɛyɛ nhyira hɔ na wakɔhwɛ. Na Pimsɛn TV deɛ sɛ wohu sɛ Pimsɛn ne ɔbrɛni wɔn koraa de de atom dada. Wobɛtumi akɔ yɛn YouTube runabout hɔ na ɛhɔ so so wokɔtwa si wɔ hɔ na wahwɛ wobɛhyia eh, headmistress ɛwɔ hɔ na ɔn ama painting wɔ hɔ. Nana Kyeame nso so wɔ hɔ, ɔno nso wɔ New York eh, na ɔwɔ hɔ. Nana mo information center, Nana mo Nyame nhyira wo sɛ nnora contribute ɛma yɛn eh, eh, Hill Kɔmfoanɔkye no, Nyame ɔnhyira wo paa, Nyame ɔnhyira wo. Nti no wokɔ hɔ a wobɛhu asɛm a meka yi. Ɔbaa no dayɛ na ɛtwee sɔfo no awareɛ sii so sɛ ɔbaa no ɔhia kunu, anaasɛ Nyame na ɛyi kyerɛ ɔsɔfo sɛ ɔnware ɔbaa no. Tam Chukwu baabi a wɔ biara na wo comment, wo like ɛne wo share no ɛbɛboa na afoforɔ nso asua biribi ɛfiri dwumadie no mu. Mary, mewɔ akɔ aba biom. Na wo din Mary Edu Kunadu no, ɛyɛ wo kunu ne din? Kunadu na ɛyɛ ne din anaa Edu na ɛyɛ ne din? Mpakyɛ Kunadu no yɛ mmea me din. Wama yɛmfa nkɔ abɛn nti. Wama yɛmfa nkɔ abɛn? Mpakyɛ dɛ, meka kyerɛ no, ɔka kyerɛ no sɛ ne time nso sɛ ɔsɔ ɔde kɔ abɛn mu. Ɔsɛ ne time nso sɛ ɔde kɔ abɛn mu. Na ɔsɔfo amfa na wɔre ankɔ abɛn mu deɛ. Sɔfo, wowɔ girls bi tetɛ baabi anaa? Oyɛ oyɛ ba. Mpakyɛ bɛrima ne ni? Wo kunu na awɔre ne ni? Wei na ɛma ɛ mɔta biribi wɔ ma nkwadaa no baako asɛe no. Asa no titiani kakra na ebi wɔ hɔ a na ewura fi. Na ɔsɛ aberɛnkyɛ no ayɛ dɛn? Ɔbɛwaree me 18th March no mu de me kɔɔ baabi a ɔte wɔ Boase Kyekyerɛ. Me ne no te so ɔpɛ ba. Nyinsɛn mu no ateetee bebree na ɔde fa ɔde me ba fam. Wɔwaree di sɛ na ɔsɛ ɔpɛ ba. Ewareɛ no ankyɛ but na me me wɔ ba baako nti akwadaa no na ɛne no te wɔ fie. But how a na ɔsi bi treat akwadaa no na ɛnyɛ na mehu sɛ ebia ɔno ne deɛ ba deɛ a mpo bɛgyae deɛ wɔyɛ me ba no, but still na ne deɛ ne baeɛ koraa deɛ. Na akwadaa wɔ tutu akwadaa wei na ɔde mako faa n'ase no. Mepa kyɛn deɛ ɔwɔ aseɛ hɔ nom no. Wo ba no wɔ aseɛ hɔ. Mepa kyɛn. Okay, ɔno na ɔde mako faa n'ase no. Mepa kyɛn. Na wɔ hange no so twa n'abaa no. Mepa kyɛn. Akwadaa wɔ how many years? Mepa kyɛn, May mu na obenya 6 years. May mu na obenya 6 years. Mepa kyɛn. Yɛnka kɔɛ. Na sɛne na ɔsi bi yɛ no, meka koraa no a menhu deɛ afei koraa wɔsɛ. Akwadaa no yɛ dɛn a dɛn na ɛde ɛhweɛ no ba? Menim deɛ ɔno akwadaa no yɛ no. First one, ɔsɛ ɔkasa ne ho a wɔntie no, na ɔde no kɔɔ sukuu nso nyɛ me na menni sukuu mu hɔ bi, nti ɔno na ɛde akwadaa no kɔɔ sukuu. Ɔsɛ akwadaa no obi de ne nsa kɔɔ wɔ n'ase ma ɔbaeɛ. Nkwadaa no bi bɛka kyerɛ me, ɛnyɛ wo na ayɛ bɛrima na mebɔ wɔ amanneɛ. Me de mamfa me nsa anka akwadaa no, wofrɛ me maame. Na wohwɛ n'ase sɛ ampa obi de nsa kɔ? Ah, mehwɛ n'ase. Na obi de ne nsa akɔ? Mepa. Wobisa akwadaa no? Mebisaa no ma akwadaa no ɔbɔ wɔn din a me menim wɔn papa na nim sukuu mu hɔ nkwadaa a ɛwɔ sukuu mu hɔ. So woyɛ ɔbaatan, wo ba akɔ sukuu aba, ɔsɛ obi de ne nsa awɔ ahyɛ n'ase, wabɔ din bi, wokɔ sukuu hɔ kɔbɔɔ sukuu wura no anaa teachers no amanneɛ sɛ akwadaa yi baeɛ wabɔ din wei, wabɔ din wei, na mpakyɛw akwadaa bɛn na yɛfrɛ no sei? Wokɔ hɔ? Mepakyɛw daabi, bɛrima no na de kɔ. Me na me ne ne maame baako yɛ adwuma wɔ dwam nti na menya time. Ɔno na de ne kɔɔ so sukuu mu hɔ. Adwuma adwuma no a woyɛ no ehia ɛkyɛn wo ba 6 years no? Mpakyɛw me Ɛyɛ asɛm bisa o. Mpakyɛw daabi. Adwuma adwuma no a woyɛ no ehia sɛ wo ba 6 years no? Mpakyɛw daabi. O kyɛ sɛ woanya wobɛ wo akɔnɔ ba nti saa 6 year old baby no sɛti a ne ho hia. Na woyɛ that time na wei ne mbaeɛ. Time a ɔyɛ akwadaa no saa na wei ne mbaeɛ kyerɛ ansa na nyinsɛn wei ne ba. Nti me ba no deɛ ɔstart yɛɛ no saa no na. Ɛho na ɛyɛ ɛyɛ no saa? Bɛrima yɛɛ no saa no. Na ɔno na ɛde ne nsa wɔɔ n'ase? Ɔde ne kɔɔ sukuu. Me na menim sukuu, ɔno na de ne kɔɔ sukuu mu hɔ no. Me na menim sukuu mu hɔ. But time a ɔde me kɔmaa ne maame mu wɔ dwom no, me na menim adwom adwuma nti mankɔ ntɛm a na sɛ ɔmo kasakasa. Nti na metumi gye akwadaa no ɔde ne ma efiewura no nana baako, ɔno na ɛkɔ sukuu nti me ɔkɔ a wei papa yi na ɛma ne sika ɛma akwadaa no de kɔ. Nti me na menim sukuu mu hɔ kɔpem sɛ mehwɛ deɛ ɛkɔ na ɛmboa na megyae adwom adwuma no bɛtena fie. Nti ɛkyɛ ansa na mehu sukuu mu hɔ koraa. Mekɔ ne maame no ne ne madam ne namba koraa no bɛrima yi amfa ama me. Me ara na metreat kɔɔ sukuu mu hɔ ɛna mekɔhuu class koraa no na mennim class koraa koraa no wɔ mpo. Me ara na mekɔɔ sukuu mu hɔ. Ɔba no woa na anyem no? Mepakyɛ. Anaa akɔtee no wɔ apple bi so? Mepakyɛ daabi. Ɛna wo ba ho hia wo saa? Nti wohunu nea ɔde ne nsa wɔɔ no ase no? Ɔmo kyerɛ me menim akɔ Woankɔhwehwɛ no? Menim menim ne fie baabi because ɛhɔ menim Wokɔ obiara sukuu hɔ akɔ nkwadaa deɛ bi a wodi agorɔ na wayɛ saa teacher na wosɛ ɔma teacher yɛ a wokɔ kɔhu teacher no? Mepa kyɛw. Na Teacher no ne kyerɛ no na style akwan bi te ogyina ne sɛ nkwadaa no dɔɔso nti mehu ebi mo sesɛ ɔnsan nyɛ. So ɛyɛ dɛn na papa no de ɛyi ɛyi mako wɔnya mako de fa Ɔmo ɔba no? baa ɔmo baa fie no na nkwadaa no bi bɛkae ɛkyerɛ fie wura no nti na nkwadaa no yɛ tena maame aba nti ɛbɛbɔ tena maame ama no maame no tea nkwadaa no nti wɔn maame no afrɛ me tena ase ɛka kyerɛ no ɔse ma mɛmu no ɛna me ntoto akwadaa no ano. Me nso mehwɛ akora no nti me nwie no ɔka koraa mennim akora koro wɔ sukuu mu nti papa yi na nim sukuu mu ɔna ɔno na ɛsɛ nim madam no ɛna mebɔɔ no amaneɛ nti ɔna ɛfrɛ madam no ɛna madam no kan na obisa akora no koraa na ɔsɛ ɔmo musa nti akora na ɛbɔ akora koro no din. Nti ɛno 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 nti na wɔhwee no de mako faa n'ase. Mepa kyan. Ɛno nti na ɔhange wo ba no wɔ soro. Mepa kyan. Wɔhwee no a wɔsan de mako yɛɛ n'ase. Mepa kyan. So ɛyɛ dɛn na wonyinsɛn nso so ɔmaa waduro sɛ nsɛn? Mepakyɛw, ɛba edi nkan no, mekɔtɔɔ test no bi bɛtɛstee. Na wɔse ebi na show baako pɛ, nti na wɔse wɔngye nni. Na ɔka kyerɛ me sɛ, wongye nni, me na ade no wɔ me ho, ɛna menim sɛnea ade no si bi teɛ. Nti nya aboterɛ, na ade no deɛ ɛbɛba. Ɔkɔgyegye nnuro baabi, ɔkɔgyee aduro bi wɔ baabi ne me soɔ nyinaa de baeɛ. Meyɛeɛ yɛ ammoa. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔnya aboterɛ, na me menyɛ bonyini, mawo baako. Nti no deɛn nti na wokɔgyegye saa nnuro no berɛ de abrɛ me? Ɔse da na meyii m'ani. Nti akyire ansa na mehu sɛ still na me bo fono me ne adeade ɔno ɔyɛ aware. Ɛna mekɔtɔɔ test mi bɛ test na ɛshow light one na mebɛka kyerɛ ɔka kyerɛ me sɛ sɛ me mafunu mpie si efie wura ba baako deɛ wɔngye nni na ngye nni kyerɛ. Ada fie wura so ɔnyem? Na ne ba baako nyem. Ɔsei koraa deɛ nso wawo na ɔnyem. Nti sɛ me mmɛfo mpie so ɔno a, wɔngye nni na ngye nni Ɔno nso yɛ teatea te sɛ wo? Mpakyɛ ɔno ɔnyɛ teatea. Wɔso? Ɛɛ, wɔnyini sene me. Nti yɛkaa saa na me deɛ meyi me na mebɔɔ fie hɔ amaneɛ sɛ, sɛ deɛ ɛkɔ ni nti sɛ sɛ problem bi ba a, mbɛ mbɛka sɛ menim nɛte fie mammɔ mo amaneɛ. Nti asɛm sei na waka. Nti me deɛ menni problem biara. Nti na meyɛ aduane, wɔhyɛ inside na me mewɔ ayi hɔ nom, veranda mu hɔ yɛ aduane. Meyɛ aduane no na meka kyerɛ no sɛ mekɔn no nti mendi. Na ɔka me sɛ adɛn na me sɛ me bo mfui na mekɔn na ɛndɔ aduane. Na ɛdɛ aduane? Na me sɛ ɔma meyɛ ɛyɛ borɔdoma bi na menoa maa no. Na ɔka kyerɛ sɛ mekɔn no. Na ɔka kyerɛ sɛ mekɔn no adɛn nti na me sɛ mekɔn no aduane. Na ɔyɛɛ sɛ na ɛsɛ adeɛ wɔ ase. Saa. Ɛna ɔkɔhyɛɛ ɛdan mu hɔ. Nti mewɔ hɔ no mehu sɛ watu biribi so wɔ dɛm a na mennim ade korɔ. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ memmra. Ɛna mekɔɔɛ. Mekɔɔɛ na meyɛ wɔyɛɛ sɛ wɔn mmɛgye mɔɔto yi bi nom. Na ɛyɛ sɛ mekɔɔ no hwee na mengye mɔɔto yi deɛ mɛyɛ dɛn na manom. Obi a mekɔɔ no adeɛ deɛ ebia na manom koraa na mafe. Ɔse da na anadwo deɛ ɔntumi nsɔre nkɔbɔ obi pono sɛ ɔmmɛbie store. Nti no deɛ mengye. Ɛna megyeeɛ. Me deɛ mandwen biribiara amma no. Ɛna megyeeɛ na menoe. Koraa wanyɛ ɔno ara na ɛde hyɛɛ me nsam. Ɔno ara na na ɛkita no. Ɛna ɔde ade no maa me. Adeɛ kyee Monday, mehu sɛ me yafunu yɛ me ya. Mekɔɔ toilet so, toilet a me mogya nko ara. Mebaa fie no ɔnni hɔ na mefrɛɛ me maame. Ɛbɔɔ no amanneɛ. Na maame kyerɛɛ me aduro bi. Na mennim aduro no din. Ɔyɛɛ sɛ menkɔtɔ hyire. Na menhono no, na ɔba a, na mafrɛ na ɔne no akasa. Nti mepue firi dɛm a me ne ne veranda mu tatrata na mede phone no maa no. But mennim nkɔmmɔ a ɔne me maame dii. Mehu ara na ɔyɛɛ sɛ menkɔtɔ hyire mu na na ɔkɔtete aduro bi, ɔkɔtutu ayi bi, ayɛ sɛ pete bini na ɔkɔtutu baeɛ. Ayɛ sɛ dɛn? Pete bini, mennim ahaban no din, but menim sɛnea ɛsi bi te na mennim ne Mpakyɛw, din pete ankasa. no ayi no ɛte sɛn? Eyi bi saa mennim ne me ɛka bi kita me deɛ but mennim ne din ankasa but deɛ menim ayɛ ne pete bi no. Ah, ɛyɛ ahaban bi na yɛfrɛ no saa. Mpakyɛ. Oh, okay. Ɛna ɔkɔ tutu baa na mekɔtɔ nhyire no ba na ɔsiiɛ na ɔde gu penti rɔba mu sɛ menom no kakrakra na wɔn nso wɔ program bi wɔ adibi ase na ɔyɛ sɛ ɔma me nkɔ na mesɛ mate wɔn na ɔno asa bɛka kyerɛ me sɛ memeɛ nkɔ nti aduro no koraa de megyaa nom ne yɛkɔɔɛ yɛba na ɔse nsan nkɔtɔ test no bi nsan mɛ test Saa test yɛ na show baako nti show baako na ɛyɛ sɛ n'abam abu koraa ɛyɛ sɛ mimi retwa no ntorɔ. Ɛkyɛ ansa na mesa kɔtɔ test na saa test na show mmienu a ɔno ara n'ani nni yɛ a efie wura no wɔ hɔ bi ne ba no nso data na ne ba ketewa ɛɛ ka akyi nso nyɛ a ɔno ne show ɔno nso yɛɛ ne deɛ mimi yɛ me deɛ na mimi deɛ na show but still na no wɔn gye ni. Ɛyɛ sɛ wonim deɛ woyɛ nti a wo maa me wode saa mɔto no maa me. Oo, ne kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ wonom malt no na ɛsɛe. Ɔsɔfo, na ɔsɔfo a wɔkum nipa, ɔsɔfo a ɔyɛ abortion. Sɔfo, wowɔ how many years? 28 years. 28 years. Na ɔbɔ ate ne mfie so 29. Na 28 ne 29 how many miles? Nsa aka ayi. 28 ne 29 how many miles? Na ɔte so. Ɔte so. Mpacho me my ID card. Wo ID card ni. Ɛnyɛ hwee obi kura bɛtena ha wate so 10 years nti wate so 1 year kura ɛnyɛ hwee. Mfie deɛ Ezekiel wɔpɛ bi ka ne mfie ho. Yɛwɔ 1995 September 25th. Mpacho. Wo ayi soso ECOWAS card so ni ɛno nso so the same date na. Birth cert ɛwɔ me old one ni bi nyinaa no na ɛwɔ hɔ ɛwɔ so. Yo. Nti mi ti mi nfie so. Okay. Ɛnyɛ hwee 28 29 koraa wodɛ meyɛnkɔ asɛm so mfie no koraa deɛ ɛnyɛ hwee. Ah, na ɔbaa yi ampa sɛ ɔwaree no. Ɛyɛ nokorɛ. Ɔse um, wɔyi daeɛ bi kyerɛ wo sɛ wɔhu sɛ mmarima mmiɛnsa ɛrehyɛ no patia na woyɛ smart. Nte saa, ɛnyɛ nokorɛ. Daeɛ bɛn na oyi kyerɛ wo? Sɔfo woyɛ atwa rasta na? Mepa kyɛw daabi. Na woti wanunum? Eh? Woba wasɔ ayɛ si nti wanu wo tirim? Pakyɛ menunum na baabi a mene na nam na asɛ Meyɛɛ nti a, mebɛsene kɔ me master hɔ nom. Ah, na wosene kɔ master hɔ a na wo tiri ayɛ pɛsɛpɛsɛ. Ɔsɔfo rasta. Okay, yɛnkɔ ɛ. Ampa sɛ wɔyi daeɛ bi kyerɛ wo sɛ wɔhu mmarima mmiɛnsa a ɛɛ wɔhyɛ no pɛtea na obi adeɛ nkɔ ba tuntum tenten no teatea na ne deɛ kɔɔɛ. Mm, wo sɛ ada no bisa wo sɛ woyɛ teatea wo se aane woyɛ tuntum wo se aane. Oyi saa dan no kyerɛ. Wɔnyi daeɛ bi ankyerɛ me. Mary. Na ɔboa. That time me ba na me da na ɔboa. Ansa kɔ na ɔno ɔbɛ start saa de ɔboa. Maame ɔkasa no ɔkasa no. Maka kyɛm sɛ sɛ woka biribi na ɛnyɛ nokorɛ a ɔtumi bam. Court koraa wɔ hɔ saa. Ɔtumi bam bɛka sɛ nea woka no ɛnyɛ nokorɛ. Wo so wotumi ka. Ɛnte saa nti maame nso nkasa bi. Ah, ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɔso daeɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ me. Ɔnsoo daeɛ biara nka nkyerɛ wo da? Ɔnsoo daeɛ biara nka daeɛ biara nkyerɛ me. Ɛna ɛnyɛ daeɛ mu nso na mede huu no ɛde walee no. Mm. Yɛ ɛyɛ branch yɛ different branch kwan a mefa mu mehuu no a mewaree no ɛyɛ different branch ɛhɔ no wɔwɔ ɛyɛ ne kurom hɔ no. Enti yɛkɔ hɔ kɔyɛ program yɛkɔ hɔ no mu biara ɔno ɛna ayɛ ana asɛ wɔbɛsɔ asɔre panyini no Ɛda na wɔwɔ hɔ no ne yere mu ne ayi nti mehwɛ na ɔkeka ne nneɛma a na ɔyɛ ne ayi na mede too panyin na ɔwɔ n'anim so abaya yi deɛ mehwɛ sɛdeɛ wɔkyɛ ne na ayi a mede m'ani ato fam ayɛ ayi wɔ asafo no mu nti no hu ne sɛ ne ho dwo wɔ mu nti mede m'ani too fam kakraa de hwɛ na na mekɔ hɔ mekɔ na maba kɔyɛ asɔre na maba saa ɛkɔyɛ program saa nti ɛno ɛna mehwɛ de hunu sɛ o oh, ɔyɛ obi a ɔyɛ brɛfoɔ a Ɔkeka me ho a, obetumi aboa me ama yɛayɛ dɛ, yɛabɔ bra no, ayɛ Nyame dwuma no. Ɛno mu na ɛma mede waree no, na ɛnyɛ daeɛso mu na mede huu no. Me. Maame so wɔboa. Ɔboa. Woboa. Da. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ ɔboa. Because deɛ ɔka nyinaa ne nyinaa me me se me ne me nua nketewa ne na ɛda ɔbɛfrɛ me bia me na meka saa asɛm no kyerɛ no bi wɔ mɛso da bi a mɛfrɛ bi a mɛfrɛ ne sɔfo maame na ayɛ yi bia ɔno na esi ne so ɔboa me na meka kyerɛ no. Nti sɛ wɔka kyerɛ me sɛ daeɛ mu na daeɛ mu. Na wo sɛ ɔyɛ ne sɔfo ketewa ɔse sɔ sɔfo sɔfo ɔba ayi mo sɔfo no yɛ sɔfo ɔbaa nti no ɛnam ɔno no so na ɔdi hu wo ɛna yɛfrɛ ne sɛ wɔsoo daeɛ na wɔbɔɔ wɔ amaneɛ. Maame ɛnyɛ nokorɛ. Sɔfo woyɛ smart woyɛ smart woyɛ smart. Mede walee no no ɛna makyerɛ mu. Mese wɔboa. Ne ɔnni me baabi a. Mpakyɛ ha yɛnka wɔboa woboa. Mekɔ nanam tie. Woboa. Wɔ hɔ. Yɛkɔyɛ program wɔ wei a mene wo kasa yi koraa no yɛwɔ kurom hɔ nom a yɛsɛ yɛ program sisi. Ɛdeɛ program? Yɛyɛ crusade wɔ. Ɛdeɛ sɛdi? Ekuro baako so. Ɛdeɛ sɛdi? Ɛdeɛ kuru na ɛdeɛ sɛdi? Wokɔ wokɔ sua ɛyi sɛdeɛ esi yɛ crusade wɔ yi. Efa Bible school na akɔ yɛ. Ɛna akɔ yɛ theology no. Ɛtumi kɔ Canopy of Christian Ministry. Ɛno wɔ he? Canopy of deɛ? Canopy of Christian. Ɛno wɔ he? Akokɛre. Wokɔ no how many years? Mekɔ no one year. One year. One year. Ɛna hwan na commission o? Eh, Dr. Perrit Bishop Daniel Opoku Asare. Wɔ he? Ɔwɔ Akokɛre Senate. Yɛnkɔ ɛ. Na obi koraa 6 months ɔkɔɛ koraa owie, ɔsi yɛfrɛ no ayi, Reverend, Very Reverend Bishop Doctor. 6 months o, obi yɛfrɛ no Very Reverend Doctor Bishop. Na wo yɛahyɛ bishop anaa yɛ reverend anaa yɛ pastor? Yɛ reverend. Rɛ. Reverend. Rɛ. Reverend. Wɔyɔ ɛma ɛyi wa gazette ɔn gazette yɛ wa gazette wa bɛn mu. Ɛn biribiara wɔ abɛn mu. Ɛhefa na ɛwɔ abɛn mu ɛma wotumi hyɛ ayefɔ so? Gazette ne deɛ, afi na ɔmo ɛyɛ gazette na. Ɛfɛ mi asɔfo ni ɛba o, so mi ntumi nfa wa asɔfo no mi hwehwɛ mi. Ɔn mi nfa bi ehun. No. Gazette na. Yɛn gazette wa nfa wo sɛ ɔyɛ reverend wo, aban kura ngye wo ntum, aban ɔngye wo ntum. Yɛn gazette wa gyina ɛka sɛ ɔyɛ sɔfo. O de yɛn kɔ asɛ tena straight ma nkyɛn ho na yɛn kɔ asɛm no so na ehia, because ewurabe wɔnyɛ 5 months nti nware yɛ wie na ɛyɛ dɛ. Meware no wieɛ, yɛabɛtena fie, yɛte asomdwoeɛ mu. Me ne wo nni bɔne, me ne wo nkoe, menyɛɛ wo hwee. Ɔse nneɛma a wototɔɔyɛ no, wanhu ho hwee. Atare a ɔbɛhyɛ koraa, wanhu ho hwee. Ɛno ara ne sɛ wokɔtɔ anaa de abrɛ no. Maame, ɔboa. Nneɛma a metotɔeɛ, me ne nyinaa na ɛkɔtotɔeɛ. Atare a ɔhyɛeɛ, deɛ ɔpamoeɛ, deɛ ɔyɛ biribiara, ne nyinaa n'ani tua. Wɔ mo mo ne mo wɔn ayeforɔ pictures mo wɔ bi wɔ hɔ? Mpakyɛ, wɔ ase ɔgye sɛ ɔmo Ah, kɔ ase. Mpakyɛ, ma mama nyina yɛnhwɛ that day no sɛdeɛ na wɔ ahoɔfɛ no si teɛ na. Ne nyinaa me ne no na ɛtotɔ de aka nyinaa. Adeɛ a wannim ho bi a wanyɛ yi yɛ ntoma no. Sɛne deɛ no meka no ɛyɛ no phone no so no. Ntoma no deɛ, me ne madam na na ɛte fie, ɔkɔ ɛkwan so. Nti ɔba a, ɔsi adakye wobɛware, ɛde atɔ baako fa toɔ, na metɔ no kakra nkakra nkakra saa ɛna mede egu hɔ. Nti mmerɛ no so yɛ mehuu no a yɛyɛ yi ne deɛ, deɛ aka nyinaa me ne nyinaa totɔ ne nyinaa, deɛ ɔpam yɛ nyinaa n'ani tua biribiara, n'ani tua ɛne yɛ ne nyinaa. Nti mamfa biribiara nsuma, mamfa biribiara ahinta, mamfa biribiara ankame sɛ meyɛ biribi a wɔ esum ase adeɛ mu, daabi, manyɛ ne saa. Nti me ne ne nyinaa ɛna ɛyɛ biribiara. Okay, so time bɛn na twitwiri twitwiri ne start yɛ? Twitwiri twitwiri no start firi sɛ me saa time akora asɛm yɛ ne bɛyɛ a, ɛna akora no ɛyɛ ɔsesa nsuo ɛtu gui ɛfam wɔ ɛhɔ, ɔsesa gu bucket mu akɔ dwale. Nti ɔsesa na meka kyerɛ akora sɛ mɛnsesa nsuo no yɛ dɛ ɛmfa ngu fam, nti hwie gu bucket no mu. Mekɔ kaeɛ, ne bu fui, ɛna metwaa so. Wo maame no wo bu fui sɛ adɛn na makɔka akora no asɛm. Mɛ. Ɛna metwaa so, nti metwaa so, manka akora no asɛm bio, manka kɔpem sɛ akora no kɔɔ sukuu mu a yɛde yɛn nsa kɔɔ wɔɔ n'ase. Ɛyɛ sɛ aseɛ ne start no, ɛstart firi fie. Saa wɔ ne start no, ɛstart firi fie. Efie hefa? Efie a na yɛte mu no, ɛhɔ na saa akora no saa. Hwan na ɛstart yɛ? Ɔne efiewura nana ɛna ɛstarteeɛ. Efiewura nana na ɔne ne starteeɛ no, efiewura no na ɛkɔ pie ne so wɔ efiewura ne dan mu na wɔn bɛyi aborɔfo no movie a wɔn yi, wɔn series a wɔn yi, ɛna maame no kɔ pie nso, wɔn pie, ɔkɔ pie nso na ɔfrɛ wo ɔbaa no sɛ fo ani bɛhwɛ adeɛ a ɔbaa Mary. Ma ɔboa na menni hɔ, ɔboa. Mpatsɔ ne ba ne hɔ ɛwɔ mu. Ne yɛ anadwo, ɔmo ne seven pro, ɔmo ne seven program na ɔmo yɛ no. Tɔtɔbɔ Mary, wɔfrɛ wo ma akɔ pie so? Ɔboa, maame no mfrɛ me baabi a. Maame no ɔboa se maame no menni hɔ, ɔmfrɛ me wɔ maame no baabi a. flɛ no ɛma. Ɔfrɛ na wɔ hɔ? Mo yɛ ɔdɛ na mo ɔdɛ mu. Mese ɔboa. Mese nwumire seven program na ɔmo yi ne TV ne so no, ɔmo. Sɛ TV ne program ne deɛ yɛda so yi o, ɔne yɛn ka o, na mpɛ sɛ mehu sɛ maame no afrɛ me no akɔ hu. Maame no flɛ no, maame no flɛ no ɛma wo kɔ na akɔbɔ akora no mu. Woba yɛ na abɛfrɛ wo maame ɛbɔ no amanneɛ Wɔboa. sɛ ɛkwan sei na akora no ayɛ. Mɛ, because ansa maame na sɛ akora no akora bɛ akora no bɛkɔ sukuu, maame na ɛte hɔ no sɛ metwa ntorɔ a, so maame mfrɛ no nka nkyɛn sɛ akora no yɛde ofie wura no nana ne no de ne nsa wɔ n'ase a Mepa a kyɛ ɔbɔ wafrɛ wɔn wo da? amanneɛ a. Kasa gu mic no, wafrɛ wo da? Mama, mepa kyɛw o. Asɛm no, sɛ mase ka sɛ mbɛyi na frɛ me a, ɔboa. Ma ane ma maame ne twa ntorɔ den gyina meboa. Mese wɔboa. Meboa sɛ Ɔmfrɛ me deɛ, ɛnyɛ sukuu mu hɔ dɛn na meboa mefrɛ no. sɛ. Masena ankasa na ɛfrɛ me sɛ ɛkwan sei ɛna tena ɛfa so na. Wayɛ saa toa so two times nti. Nti ɔtɛma nea mpɛ sɛ mehu no wase no na ɛfrɛ wo kasa ɛnyɛ wo ba no na ɛfrɛ wo kan. Me koraa meka kyerɛ no. To bo ɛno anapa mɛma wakasa to bo deɛ mpɛ sɛ mehu ano no. So wo na wobɔ aso no ama ne adɛn na kyinkyini a wo sɛ yɛyɛ wo. Mepa kyɛw ma ɔbaa no anadwo no ɛsiiɛ no ɔbaa no di nkan bɔ maame no amaneɛ nti ade kyeeɛ no ɛna me meyɛ dɛn me nso mefrɛ maame yi. Ɛde ɔbɔ no amaneɛ na wɔ hɔ. Na meda hɔ. Nso ɔbɔ no amaneɛ wie adɛn na ɔsɛ ɔso frɛ ne ka. Mefa tie na ma deɛ nti a akwaraa no me nso mefrɛ maame no aka kyɛn sɛ akwaraa no ɛkwan sei ɛna akwaraa no nam so because akwaraa no yɛ akwaraa a woka biribi akyerɛ no a ɔntie nti no na me nso meka kyerɛ maame no sɛ ɔhu sɛ asɛm a adeɛ a asie no sɛ yɛ adeɛ sɛ ɛkɔsii wɔ baabi a ɛnkɛmɛma yɛn ho ayɛ dɛ akyere yɛn ɛna me meɛ dɛ me nso mebɔ maame no amaneɛ saa nti ɛnyɛ sɛ ɔno abɔ no amaneɛ ɛna me sɛ frɛ no ɛsɛ bɔ no amaneɛ. Nti mohuu sɛ fiewura no nana no ayɛ saa no dɛn anamɔn na ɔtuiɛ as agya? Efiewura no nana no yɛɛ saa no mekɔɔ efiewura no hɔ mekɔ akwaraa no hɔ mehwɛ akwaraa no. Ɔno akwadaa no yɛ panin kyɛn nana no age mate. Akwaraa no ne menim wɔn mu mfie no. Hwana ba hwana kyɛn? Me me ba no kyɛn akwaraa no. Wo ba no kyɛn nea wɔde ne nsa wɔ no. Wei no ɛnyɛ sɛ obi a wei no de ne nsa deɛ wɔn yɛ no ne sɛ yɛsɛ wɔn de wei no ma ma sukuu mu hɔ deɛ no sukuu mu hɔ deɛ no madam ne sɛ akwaraa no de ne nsa wɔ. Wɔn nyinaa yɛ mmaa. Mmaa akwaraa no de ɔno ne nsa wɔ wei deɛ ɔne ne yɛ no a na ɔno nso deɛ ɔno nso de ne nsa awɔ ɔno nso bi. Mo mo yɛ ma wɔn nkwadaa no ho wɔ dɛm anaa? Mepa kyɛw daabi. Sɛ ɔma no ɔtiri akwaraa no akwaraa no tu firi hɔ a ɔda fie wura no ti akwaraa no deɛ no ɔnda yɛ dan mu hɔ nti meyɛ mmienu nkwa yɛ dɛm ɔyɛ dɛn tama no ɔha akwaraa no ɔbu no ne ade ade na akwaraa no so nti akwaraa no ɔnda yɛ nkyɛn akwadaa 6 years ɔnda yɛ nkyɛn wɔn no wɔn no ɔda baabi akwaraa no yɛ akwaraa no wɔnya akwaraa no sɛ ɔba a akwaraa yɛ ne ba bie nti na me me kɔ tete ne ba akwaraa yɛ ɔba wotumi wɔn sɛ akwaraa no yɛ tɔe wotumi wɔn sɛ akwaraa no yɛ tɔe bi ɔba ɛyɛ me ba Enti seesei a na ɔnyim yi, akora yi ɔreba yi no, ɛnyɛ ɔne saa akora no bɛdi agorɔ. Enti deɛ nti na meretreati saa akora no anaa mereha akora no? Mese efiewura no, mese me ɛbɛfrɛ fiewura no abisa no deɛ ade kɔɔdo yɛ akora no wɔ fie, ɛbɛfrɛ no. Ɛhɔ no ɛhɔ no a wɔkɔ a obi de ne nsa wɔ no, ɛhɔ ara soso na ɔma wo ba no kɔda. Ɔde obi yɛ akora no, ɛnyɛ fie hɔ na akora no yɛ sɛ yɛ sukuu mu, efie hɔ de obi ɔmo nya akora no biribiara. Efie hɔ no Ɛyɛ sukuu mu deɛ maame no maame no kan maame no Panyin ne fiewura no meme se ɛnyɛ obi fie, ɔkɔkyee wɔne ne nana no wɔ ne dan mu hɔ. Ansa na akwadaa no sɛ kɔ sukuu ma madamfoɔ no nso akye no. Ama nkwadaa a wɔn saa kɔkyee no saa bɛkɔbɔ madam no amaneɛ. Nkwadaa no nyinaa nso wɔ fie hɔ ɛwɔ mantamu hɔ a. A ne nyinaa kɔbɔ madam no amaneɛ. So ɛno nti na wode moko hyɛɛ n'ase no? Mepa kyɛw dɛ moko deɛ. Wɔde moko yɛ ɔkɔdwale na dwale no sɛ wei yɛ ne ya. Adeɛ a me me panyini mede yɛ me ho anaa medi koraa mete wɔ me kɛtrɛma so no. Mentumi mfa nyɛ akwadaa a ɔno afei na ɔba wiase, mentumi mfa saa ade no nyɛ no. Ɔbɛte wo fii sɛ akwadaa no ho. Dɛn na ayɛ akwadaa bɔne? Mese wɔyɛ, Adeɛ a mese mentumi wɔyɛ nyɛ deɛ, mekura Bible. Wɔyɛ deɛ akwadaa no wɔ ha sɛ kɔkɔɔ no gyina koraa kò ntumi nkasa. Ɛyi kò gye korɔmfo bi a yɛkyee no nanse. Bible sɛ na motom anɔpa ɔkɔ preaching yɛ. Ɛɛ sɛ kyerɛ w'adwene Yesu ba wɔduru kɔmfo anɔkye ɛso wɔyɛ ɛkɔto bɔtɔ yɛ kyee no ah na nyɛ abere nti a ne pere wɔ preaching ni wokuta Bible sɛ sɛ yɛde hyɛ bag mbɔ korɔ no. Akora ne yɛ me ba akora ne yɛ me ba ɔyɛ me ba ɔba ɛyɛ me ba wode mɔkɔ afa hɔ a memfa ne hyɛ memfa mokɔ mfa n'ase memfa me mesi wayɛ na nyɛ na akɔgya yɛ akora no. Awɔ ɛdɛ na samina ne sa ɛyɛ memfa mokɔ mfa n'ase wodware akɔda no wodware akɔda no mepa kyɛw sɛ wodware wie a hɔ na ɛhoho n'ase akora no medware ne tu pɛ wodware tu na wodware hɔ na ɛhoho n'ase akora no na ɔno a tu na medware no no first one bisa nsuo de sii ne hɔ so ɔnkɔ dwale ɔkɔgyinaa hɔ a ɔnwale nti medwa mbɔ nsuo no gu ne ho na metwitwii sapɔ no ɛna mede fefaa ne ho sɛ toa so na megyaa no nti ade kyeeɛ no the same thing ɛna me saa ɛyɛɛ no nti ɛno na nwummerɛ ɛna ɔne fiewura ne ba no ɛna na no kɔyɛ saa deɛ. Mebisa wo sɛ wodware akwadaa no wie a hwan na ɛhohoro n'ase? Ɛna mekyerɛ wo sɛ akwadaa no ɛnyɛ sɛ medware na medware no no medware no akɔ awieɛ menware no nkɔ awieɛ mede nsuo no si ne hɔ nom a na mede twitwi sapɔ no wɔ sa. Akwadaa 6 years. Yeah. Wogyae ma ɔno ankasa dware. Na 6 years akwadaa nyɛ n'afuru so nko ara na ɔbɛdware. Etwitwi ne ho metwitwi sapɔ no deɛ ɛma no yɛ de fafa no sɛ na ɔno abɛtumi ayɛ yi a wia me so wabɔ nsuo no na fa gu wo ho. So ɛtumi yɛ no saa mmienu no nti saa akora saa day na nwummerɛ naa ɛna ɔkɔyɛ saa adeɛ na meka kyerɛ maame no sɛ maame wa akora no wa na ɔbaa sisi ano me me nsɔ akora no nti wahwɛ akora no kwan a bɛfa so a ɛɛ wobɛ hu deɛ wode na wa wa wode ahange wa ahwɛ ne da. Dabi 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 dabi. Maame wode akwadaa no da na akwadaa adwene so ada mu. Ɛwɔ dan mu hɔ. Maame mi sɛ abaa na ɔde bu akwa no abaa no da hɔ sɛ ɛda ne nneɛma mu. Abaa no wɔ hɔ. Ne maame kura nye no ahange na anyem ne na ne ba 6 years. Maame mi ntumi nhange akora no. Na kanokorɛ na wo sɛ wokita Bible na kanokorɛ. Ɛnyɛ sɛ wobɛkyerɛkyerɛ mu a no wɔ ha sei. Adeɛ a wobɛyɛ akwa no bɛkyerɛkyerɛ mantamɔfoɔ. Mesu akora no mu abo no. Maame mesu akora no mu nfa mmɔ no. Mesu akora no mu hange ne nkɔɔ soro. Menyɛ a. So ɛyɛ dɛ na wopam awuraba efiri fie? Mepa atwa mempam no. Ti fie hɔ ɛdɛ no ɔno atu afiri hɔ. Mepa atwa mempam no. Mesi fie hɔ ɛdɛ na watu afiri fie hɔ. Ɛna mesi mempam no. Bibi sɛ ɔsɛ fie hɔ ɛdɛ na watu afiri fie hɔ. Efie no akora no firi hɛ na ɛwɔ meme hɔ. Akyɛ me mmaa wo so meduru a wo time duru a mɛba. Woyɛ hɔna? Ɛgya bɛrima no papa. So mɛma me me ne ne nkasa nwie. Ɔno na aberanteɛ no de ne baeɛ. Ɔno na awuraba no de ne baeɛ wamfa wo amma. Nti sɛ mehia wo a mɛba wo hɔ. Wate agya? Wate. Mepa kyɛw. Mempa ho ne mfiri fie. Ɛyɛ dɛn na ofiri hɔ? Efie no ɛhɔ ne ɛte efie no mempam no. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔbaa yi wɔstartee saa nneyɛɛ wei nyinaa akyi no. Ɛdɛn nneyɛɛ? Wɔka ɛɛ akwadaa no startee saa nna yi a mekɔ kaeɛ no sɛ daabi akwadaa no adeɛ a ɔreyɛ no a ɔkɔ sukuu a yɛde yɛn nsa yɛ saa nneɛma yi daabi ɔmaame ɛna akwadaa no ɔwɔ ne nkyɛn ɛna wokɔ yɛama akɔfa akwadaa no aba na yɛsɛ ɔmɛkɔ sukuu wɔ ha kurom ne ɛne ɛntete no but sisi a no kwan a akwadaa no nam soɔ no ɛnyɛ kwan a ɛyɛ kwan pa ɛyɛ nti no fine sisi ano nso no meyɛ sɔfo ɛde. Ɔsɔfo dwuma no nko ara na woyɛ. Mepa meyɛ mason ne meyɛ mason. So mason ne sɔfo deɛ na woyɛ no kɛse. Meyɛ sɔfo dwuma no kɛse kyɛn mason. Ɛkyɛn mason no. So wɔ sɔfo dwuma yɛtua wo kaa anaa wɔ congregation a wohwɛ so. Wonni asɔre a wohwɛ so. Daabi. Wohyɛ asɔfo bi ase. So wɔn tua wo kaa. Daabi. Yɛyɛ wo dɛ. Woyɛ dɛ nyɛ sika. Ah, mason adwuma no nso meyɛ, meyɛ but. So nti na mbisa sɛ woyɛ mason no dodoɔ kyɛn asɔfo dwuma no ana? Aba ne nyinaa both nyinaa meyɛ ne nyinaa. So asɔfo dwuma no wonya sika wɔ mu? Ɛɛ sɔfo dwuma dɛ menya sika wɔ mu. So wodi sɔfo no sɛn? Sɛ mason adwuma ma wobɛyɛ dɛ ahwɛ ɔyere ne wo mma? Nyame ne me boafoɔ. Kasa na se na se deɛ adɛn. Wo se? Nyame ne me boafoɔ mɛhwɛ wɔn. Ana nkurɔfoɔ ba pray for me a woma wɔn tua? Daabi. Woyɛ dɛn na sika ba wo nsam? Mesi adwuma no ara na ɛde sika brɛ me. Nti within a week no wokɔ mason deɛ no sɛn? Mekɔ mason no mekɔ the whole week no nyinaa. So ne te sɛ woyɛ ɛyi mason adwuma no kyɛn asɔfo adwuma no anamboa? Ɛɛ asɔfo adwuma no deɛ sɛ ɛno mekɔ wukuada efiada na kwasiada. Enyimrɛ enyimrɛ na wapɔn adwuma no. Na mapɔn adwuma no. Yɛ yɛ yɛnhwɛ asɛm na yɛnka ɛna. Nti mama mepa wo kyɛw metoa so sɛ akwadaa no. Adesima ma mede n'ayeforɔ picture no ɛɛto hɔ na wɔahunu sɛ ampa sɛ wɔn aware ɛwɔ amammerɛ kwan so. Ɛyɛ a wɔnyɛ ɛyi me ne na ɛwɔ hɔ me ne na ɛwɔ hɔ type no bi. Waware no paa. MC a momfa ne picture no nto hɔ ma me na yɛnhwɛ na yɛhu. Mekaa saa asɛm no, wowɔ ɔbaa no asɛm a wobie w'ano abɛka ne sɛ, sɛ me. Mpakyɛw, Adesima mma, wo na agyina hɔ no? Mpakyɛw ae. Ɔwɔ papa yi ɔte hɔ na efura ntoma gyina hɔ. Na na ɔyɛ dɛ. Agya na ɔyɛ dɛ. Na me me de me de no. Wo de ne kɔma. Ɛma no wei. Wo de bɛrima no rebrɛ ɔbaa no. Oh okay. Oh I see. Na na bɛsa no wɔnyɛ bad saa. Eh. Adesima ma mbɔ mmɔden ana bra nhyɛ 104.5 na bɛhwɛ awɔde a fɛfɛ young boy young man a young guy young lady a ɔmo awɔre a sisi a de akɔ de akyi. Ne kente no bi na ade apam ka wayi wo top no. Yɛde design na nti wotumi design awarie ɛma no nyɛ better marriage ma wo sɛdeɛ wotumi atwa ne kente yi bi ɛde design ataareɛ hyɛ wo a fɛfɛɛfɛ ɛy awuraba na ɔde ne pɛkyɛ kyerɛ no sisa ringe no wɛn. Mepakyɛ ɛwɔ aseɛ. Ring no wɔ aseɛ hɔ. Ada wayi afiri wo nsa. Mebakyɛn me nsa yɛ meyɛ nti na meyi. Ɔno nso meyɛ na maba so mabisa. Awuraba no na ɔde ne nsa ɛkyerɛkyerɛ ɛwɔ hɔ no. Miss Ghana deɛ no bi. Ɛna akuta fan. Ɛyi no papa no nso so yɛde kente na ɛyɛɛ. Kente. Mebakyɛn. Ɛyi. Wonya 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 nipa ketewa o. Kyɛlɛ mo ho yɛ fɛ o. Wontumi mma yɛ yɛ mmoam no a wɔre nyɛ fɛfɛɛfɛ sei. Hmm? Yɛnhwɛ o. Awuraba no ka kyerɛɛ me sɛ last week ɔbaa na mebisaa sɛ ne pɛ tea wɛ? Wo sɔfo panin no ɛ? Ah, ɔbɛba. Sɔfo panin no bɛba ho. Na wɔn nso na ɛhyɛ ayi three piece gyina hɔ. Ɔbɛhyira so na n'akyi da ɔno na ɛbɛhyira so na. Wɔn na ɛbɛhyira ɔnso yɛ mo sɔfo no bi a. Ne ɔno de menim no ba deɛ ɔgyina hɔ no a ɔne maame bi ɛbɛn na ɔbɛn amofa no. Ɔno na amofa di n'akyi. Ɔno na maame no ni hɔ ɔno na amofa wɔ hɔ. Asɔre. Ae deɛ ɔbɔ duku white no. Ah, ɔna asɔre no yɛ ne dea. Na mpakyɛ deɛ ɔbɛhyia so ofiri he bɛn? Wokɔfa no he? Ah, ɔyɛ sɔfo panyin baako. Ɔwɔ he? Ɔwɔ Boase. Branch no bi. Ah. Eh, asɛm o. Na yɛnhwɛ o, ɔse ring no a ade hyɛɛ no no, ah. wode ring no hyɛɛ ne nsa hono yɛ. Na ɔhɔ a mankasa nwie o. Ah, mahwɛ na merɛ fi ɔpɛgya ne ring yi na makae. Ɔse ring no na biribi wɔ mu. Ma menwie mɛba hɔ no nso so. Wobɛba hɔ no sɛ biribi wɔ mu ɔho. Mɛba hɔ no nso so. Mm. Nti ɔno ɔka saa asɛm na asɛm a meka sɛ ɔmfa akora nkɔma no maame no abosome so a kakra baabi nya no yɛde ama maame no na ɔde ahwɛ akora no. Asɛm a wɔbaa no bi a ɔno ka kyerɛ me ne sɛ Sɛ me mema akwadaa no kɔ maame hɔ a, wo bɛ start w'abrabɔ bɔne a na wowɔ mu. Me. Ɛna me bisa wo sɛ, na abrabɔ bɔne bɛyɛ na wowɔ mu a, nsɛm yi o, me wokita ma Bible. Me ma ehunu a ɛno nti me bɛ wale wɔ. Ɛna me kasa kasa ho a, ɛna me deɛ me twaa so na me bɛ tena baabi. On the 6 September me kɔ meeting, me baa ya me duru fie, ɛdɛm basaa. Ah, nkukuo yɛn huhuru mu, wɔyɛ aduane awie, yawa da. Ade akye Fiada anɔpa, awia, anwummerɛ, makɔ meeting, maba. Mebɛdu na nkukuo no gu hɔnom ne ɛyi no nyinaa wɔ hɔ ɛdɛm yɛ mpra blend mpra mbisa sɛ ah Mary na ɛnɛ nti wotena fie di adwuma paa na woyɛɛyɛ a ɛno nti no nkukuo ne saa nneɛma yi nyinaa gu hɔnom. Wobue w'ano asɛm a bɛka kyerɛ me sɛ meme yɛ banyinfoɔ bɛrima. Ee, nipa kita wo nsɛm yi o, na ntwerɛ nko na wodi na mmoa wo. Wokita Bible. Sɛ woyɛ mmadwane abɛyɛ mpɛntoa hmm. agu m'adwane ma madi. Wokita Bible na ka wo nsɛm yi. Sɛ woka bisa ne saa na ɔka saa ɔka saa. Wode mmea no. Ɔka kyerɛ sɛ ah. Masa mebisa wo sɛ. Mama. Wo biribi ni hɔ ɔkɔ meeting aba. Ɔba yɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ woyɛ bayibo nsɛm na nti ɔbɛnya mpɛntoa agum. Agum. Ee. Mepatwɔ mama tie me. Meba maanyɛ no hwee o makra wo anɔpa. Makɔ meeting aba, nkukuo no gu hɔ. Asɛm a meka me me asɛm a meka nyinaa no no sɛ nkukuo ne ɛdɛm ne valendem a yɛampra no. Na sɛ ɔbɛku asɛm a ɛfiri n'ano ba yɛ ade sɛ ɛsɛ asafo mpanyinfoɔ no frɛ yɛ menka sɛ kameyere no menka meyere no yɛdi nkurɔfoɔ akyi yɛ nipa sɛ yɛnka sɛ yɛ abɔfra mepatwɔ mama tie me mepatwɔ meba mama mede bɛto ɛmɛgu sɔfo anim ase ɛmɛgu asɔfo anim ase mesrɛ wo asɛm no nka ɛnyɛ ne sɛ nka aduru ha yi o sɛ woanyɛ w'asɛdeɛ mepatwɔ meba asɛm nyɛ sɛ aduru ha yi o ɛnam sɛ woanyɛ w'asɛdeɛ mpanyimfoɔ frɛ yɛ mpanyimfoɔ bɛ asafo mpanyimfoɔ frɛ yɛ ɔboa ɛka asɛm no ɔbaa n'asɛm aka kyerɛ wɔn anim ne sɛ ɔbɛbɔ me mani so sɛ mimi bie ma no wɔ hɔ a ɛkurukuru ne hɔ o wɔka kyerɛ wɔn sɛ mimi yɛ bɛrima a yɛne me wo asafo anim wɔ sɔre mma n'anim Ɛwɔ asɔre dɛm. Asɔre dɛm ka kyerɛ wɔn sɛ me me ho ni hɔ me me ho ni hɔ. Na nso ɔbɔ asɔre sɔfo bie ni hɔ a ɔfrɛ me. Mesan sɛ yɛ da na saa asɛm a mekaeɛ no mma no ɔnya ya ɛnna ɛnna mu yareɛ. Me na mekɔtɔ kapɛtɛ capsules ɛde brɛ no. Mesan sɛ ɔnom sɛ ɛduro no a. Nti me nso a manfa ba yareɛ. Ɔnya ɛnna mu yareɛ. Ada wɔsan yɛ mmaa asɛm. Me bɛ opie no ɔmɛ fie. Bisa no ɔna ɔte hɔ. Ɔnya ɛnna mu yareɛ ma me bisa ba yareɛ. Kooko kooko tumi yɛ saa. Kooko tumi yɛ saa. Kooko kooko na Kooko na ayɛ no saa. Kooko tumi yɛ wo saa. Menya nnam yareɛ. Memenyɛ. Wonya nnam yareɛ. Me deɛ nea sɛ nneɛma nyinaa ka bɔ nti saa nnuro ne wei me mefiri hɔ mekɔ maame mantumi amma aboa se bio kɔpem sɛ wofrɛ maame sɛ Na ɔbaa no a wofiri mayi me nneɛma. wo kasa asɛm wei nyinaa de kyerɛ wɔn na sɛ asɔre mpanyinfoɔ no nyinaa frɛ me wɔn wɔ ka asɛm no ama ɛyɛ a wo asɛm a aka kyerɛ wɔn sɛ sɛ me me nua me bie ma no ka wobɛbɔ me mmere Maame so wɔboa ɛkorokoro ne hɔ ɛwɔ mu. Eti wɔn di kan sɛ asɛm busaa no sɛ ɔwɔ bɛyɛ mpɛntoa de agu bɛmɛ no wogye so pɛn. Mɛ. Me. Hɔn agye so pɛn. Ɔbaa yi, ɔmo bisaa no no, sɛ ɔmo bisa no a na ɔase na ɔbisa me nso, nti me me deɛ a me mede ɔmo bisaa me a ɔno ɔdeɛ a ɔkaeɛ ɛne me nso me deɛ a mekaeɛ. Nti sɔfo, sɛ after mokɔ keka saa nsɛm nyinaa wɔ asɔre dɛm, wogyina asɔfo ma no anim akasa wɔ wɔn anim da? Wɔkasa daa. Eh? Mebisa wo question o. Wogyina asɔre dan no anim. Mekasa. Message bɛn na ayɛ a wode ma wɔ? Do you talk about marriage? Asɔre yɛma opportunity ma akasa fa awareɛ ho. Mekasa paa. Kai. Hi! Leadership by example. Leadership by example. Kakra a yɛbɛdie nti, obiara sɔre a na wafa foolscap sheet na wabobɔ na ɔde asɛ na motu ɛyi ne kɔn meyɛ sɔfo meyɛ sɔfo. Leadership by example. Nea Bible sɛ deɛ wafa ɔhwɛ adwuma no afa adwuma pa. Leadership quality bɛn na ɛwɔ wo mu? Yɛ a wodi w'awaresɛm sɛ akɔgyina asɔremma anim, wowie a wogyina hɔ. Awareɛ quotation bɛn na wokora wonim? Ɔno ɔbaa no na egu m'anim ase. Me na me ɛwɔ megu hɔ. w'anim ase. Wo na wogu m'anim ase anaasɛ me? Mama Me yɛ asɔre adwuma, hɔ na sɛ mama maba mu. asɔfo dwuma, mama mo gu, ma ma nkwadaa nkwadaa na mo bɛn, mo ma yɛ adwuma yɛ agyene gyene. Na na asɔre me bɛn mu mfe me gya yɛ asɔre. Sɛ sɛ ɔbaa no wagya nana. Menyaa no. Na ɔbɔ so wɔn wɔn ware me bi me maame nie me maame. Wonim sɛ wɔnyem 5 months. Meyɛ aware. So woma woma ne chop money. Me ba, mehwɛ no. Mohwɛ no? Mehwɛ no. Woyɛ dɛn ma ne sika? Sɛ wɔnte wɔ hɔ, woyɛ dɛn ma ne sika? De from since ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ mpɛntoa agu m'aduane mu ama madie. Wo rekɔde yɛ? Ne recording no. Wo rekɔde saa mpɛntoa no? Ɔbɔ data no phone wei kura ne nkita no. Daabi, man rekɔde. Na deɛ ɛwɔ mu a ɛyɛ adansedie ne sɛ wɔn a wɔn frɛ yɛ ebisa yɛ ɔno ankasa ne frɛ ɛɛ asɔre panyin baako ɛkan ne nyinaa de kyerɛ no ɛwɔ hɔ ɛɛ asafo mpanyinfoɔ ne frɛ yɛ ne nyinaa wɔgye tuum. Ɛma ɔsɔfo asɔre mpɛ asɔre mpanyinfoɔ ɛna ɛka ɔsɔfo awaresɛm. Asɔre mpanyinfoɔ ɛna ɛka ɔsɔfo wabrɛ ɔsɔfo wɔ soro ɛkyɛn asɔre mpanyinfoɔ. Ɔsɔre mpanyinfoɔ ɛna ɛka ɔsɔfo asɛm. Gye sɛ abirekyi ntɔkwa no yɛkɔ bio. Wobɛkɔ w'akyi na wakɔsua Bible no mu yie. Cause mo deceive mo anom ama sɛsi a nyame dwuma nya akɔnɔ koraa biom. Nyame dwuma me meyɛ asɔfoɔ nuaba. Sɛ wode wo ho ba sɛ woyɛ sɔfoɔ a, me ne wo bɛkɔ Bible mu paa na yɛaka Awurade asɛm. Wontumi mmɛtena mmɛha woyɛ sɔfo sɔfo. Me mensuro sɔfo biara. Yɛkɔ Twerɛ Kronkron mu na yɛbisa sɛ Twerɛ Kronkron no deɛn na ɛka Nyame adwuma, deɛn na ɛka fa ho. Nti mɛtena meyɛ sɔfo meyɛ sɔfo. Ɛna nka me meyɛ bishop waa. Sɛ wo mfa ho sɔfo anka me meyɛ bishop waa. Asɔfo asɔ asɔfo asɔre mpanimfoɔ ɛna di sɔfo awaresɛm. Na obi ba sɛ ɔbɛware a na ɔyɛ young lady ɔyɛ young man a wobɛyɛ dɛ counsel no. Awareɛ mu counseling ɛyɛ practical experience. Twerɛ Kronkron deɛ na wode bɛbata ho kakra but wo nea woakɔ a wɔ w'awareɛ mu no ɛna wode bɛtu nkurɔfoɔ fo. Experience bɛn na ate wɔ? Wo first born a wobɛwo no koraa hwɛ sɛ wode biribi agu malt mu ma ntafoɔ no baako abɛsen kɔ. Mama memfa biribi angu malt mu ma no. Ɛyɛ dɛn na ne nsa no ho yɛ? Pɛtea no wode kɔyɛɛ dɛn? Yɛse pɛtea no wodi nka de hyɛ ɔbaa foforɔ bi. Mpakyɛw me. Ɛna wo ne ne ntam tee yɛ a wogyee pɛtea no na ade bɛware wei soso. Mepakyɛw daabi. Ɛnte saa. Ɔbaa bɛn na wo engage no first no? Mepakyɛw me engage wɔ baabi a. Hwan na ɔde pɛtea no di nka hyɛɛ no? Memfa pɛtea nhyɛ ɔbaa bi. Adɛn na ɔhyɛ pɛtea no a na ne nsa ahono? Ɛno deɛ ɛwɔ no ano hɔ. Me na wɔ me me hɔ. Me na me de ka Wona ɔde pɛtea no maa no. Mepakyɛw pɛtea no. Me si a me bɛwale me ne osi a yɛkɔ si a sɛ me me obi anim me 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 nsa ɛyi ɛyi ɛbɛkɔ. Nti ne gye sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ. Me so na yɛ ɔna akɔtɔ wa de mɛm kɔtɔ yɛ. Nti me ne nyinaa. Wo ne me na kɔɔ yɛ. Me si deɛ me gyina ne sista wɔ ha ne sista namba wɔ ha yɛ bɛ frɛ no. Ɛna ɔkɔ atɔ ne ma mo kuma se ha. Ɛna ɛkɔ. Yoo. Ɛna ɛkɔ totɔ yɛ. Nti kawa no me me nfa nkɔ baabi a me nyɛ ne hwee. Adɛn na ɔhyɛ a na ne nsa ahono? Ɛno na mebisa, womfa nkɔɔ baabi a, baabi a wokɔtɔɔ no na power wɔ mu a, ne yɛkɔ hɔ ne yɛkɔbisa no sɛ, dɛn na ɛwɔ ring no mu nti a mede hyɛ me yere a na me nsa me nsa ahono? Ɛno na mentumi nkyerɛ. Na wo sɔfoyɛ no a woyɛ a, mebɔ mpaeɛ, mekɔ asɔrekuada, mekɔ fiada, mekɔ sei no, biribi saa ba a, wo third eye no mmue. Mama, mpaeɛ deɛ yɛbɔ. Mbɔ. Wo ne hwan na ɛbɔ? Mpaeɛ deɛ mebɔ daa. Bɔ daa. Pa wei deɛ nyame nyi nkyerɛ o. Ɛnyɛ. Wohu nkurɔfoɔ deɛ ba wohu wo deɛ. Ɛnyɛ sɛ mehu nkurɔfoɔ deɛ da menhu video mama. Memmɔ nsuo nhoro w'anim na ehunu nea ehinta. Mepa kyɛw daabi. Mo tẹ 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 position a watena na nyɛ tena akonnwa no mu. Ɛsa na adeɛ a mede abɔ ɔbo no ɛkasakasa. Mepa kyɛw daabi. So sɛsi a awuraba yi woyɛ ndɛ. Mama sɛsi a mene me yɛwɔ ha yi si a ɔno ɔbɛyɛ ɔte wei wayi me nneɛma atu agu abɔnten. Nnɛ. Nnɛ. Wayi me nneɛma atu agu abɔnten. Nnɛ. Ah, na Ah, ɔte bɛda fie wo ɔte na fie anayɛ anaasɛ me na me ɔte fie hɔ bi. Wɔte fie nyina fie na ɛdan a me me akɔ wale me de wale de no kɔtena mu no. Wayi mu nneɛma nyina atu agu abɔnten. Nnɛ. So Na wɔte woyi ɔda na so na te me hɔ. wɔ hɔ. Efie na ɛbɛhyɛ ase. Wɔda so te fie hɔ. Sɛsi a na yɛde n'akoma ne maame. Wɔboa. Mimi se ma wɔboa. Adɛn? Ɛkyerɛ sɛ nneɛma ɔno na eyi yɛ ɔno na frɛ no maame ka kyerɛ no sɛ wayi nneɛma firi dan anim. Na Wo ne wɔn na de no kɔɛ. Mpakyɛw me ne me papa. Ɔno Na na de- tam bɛn na mode me kɔɔ yɛ na tam bɛn na mefiri yɛ fie hɔ nom ansa na woyi wo nneɛma firi fie hɔ. Mepakyɛw ɛhyɛ aseɛ no ɔkɔ ne maame hɔ. So wo ne wo papa na de abaayewa no kɔɛ. Mepakyɛw. Reason na mo gyina so de no kɔɛ sɛ. Reason a egyina so ne sɛ deɛ na ɔreyɛ me no na ano ɔden ateetee a ɔteetee me no ne deɛ ɔde me nam si a nti ofiri ne maame no hɔ no baayɛ naa ɛna ɔbɛtena ɛhyɛ aseɛ fie wura no frɛ me di nkan ka kyerɛ me Tete nnwom bi wɔ hɔ. Ɛfrɛ me ka kyerɛ Ɛdɔ me nyame sɛ nyim dɛ motumo masoa enti na ɔde asoa mi. Mabɔ mmɔden masoa mudua no. Adwo nyame nyim dɛ motumo motumo mawar motumo mawar motumo. Ɛdɔ nyame nyim dɛ motumo. Mabɔ mmɔden mawar meyɛ. Yiye. Ẹjọ nyame nyim dɛ motumo. Mawar. Ama ɛhyɛ aseɛ no wokɔɔ maame hɔ a wobaeɛ Tobi na me ne mekurafoɔ bɛrima. Tobi na me ne mekurafoɔ nkasa. Vida, hello Vi. Mama me tie o. Hello ma Vida. Mama. Na wo ho te sɛn? Kristo adom me ho yɛ nanso a. Na me gu so hwɛ me. Yee nhyira FM se ayi adɔfoɔ manti a ɛyɛ bosomi ɔgyefoɔ bosomi. Yɛpɛ sɛ yɛkyɛ wadeɛ. Wate? Amen. Ɛkyerɛ Awurade yɛ adom a ɛbɛbɔ 12 na wɔyɛ ha. Wate? Wabɛgye wakyɛdeɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ na wagye so sɛ nyame ne me boafoɔ. Nyame na ɛhwɛ yɛ soɔ. Nyame yɛ adom a ɛkyerɛ na waba. Sɛ woda so te Santaase hɔ no? Mepakyɛw ae. Pakyɛw ɛkyerɛ 12 pɛpɛɛpɛ na wɔ hɔ. Why? Mate nyame nhyira wo paa. Mehwɛ wo program paa. Wei sɛsi a mewie de abɛto hɔ koraa. Okay, fa to hɔ ntɛntɛntɛntɛntɛntɛm. Yɛda ase paa nti yɛ maame 70 years ɛna yɛne no adi nkɔmmɔ ɔbɛyɛ kurani. So ho nti masa adwuma no a woyɛ no ɛne ayi na memmrɛ papa so agya wo sɛ awuraba bɛkum wo bɛ nti na wode no akɔma n'awofoɔ no. Ɛnokorɛ. Adɛn nti? Asekyerɛ ne sɛ me deɛ mewɔ hɔ sɛ awareɛ deɛ mawie biribiara nti ne deɛ ɔbaa ne ne kunu ɔmo na ɛte nti ɔmo me te san so na ɔmo nso so te bo ase deɛ baeɛ ne sɛ San so mo kwan ne ayɛ yɛ kwan deɛ ɛkɔ san so woma ne ɛkɔ san so kurom ɛhɔ deɛ yɛni problems pii bebree na mfimfini no mu na sɛ yɛngu so ɛda so yɛ kɔkɔɔ naa dabi dabi yɛgu so deɛ yɛgu so sɛsi a ɛgye ɛgye ne sɛsi yɛ akora akyɛ okay ɛde ɛgye ne gu so ma yɛn ɛkɔɔ kurom nti no ɛbaa saa no na meba yi frɛ me sɛ asɛm sei na aba na ɔse wɔde toa bi wɔbɛyam mprɛntoa agu aduane mu na wɔde ama no nti na ɔde no kɔɛ wode meba nti ɛno no mefrɛ me ba bɛi sɛ ɔmo mmienu nyinaa yɛ me mma nti mefrɛ me ba bɛi ɛna ɔbaa me hɔ ɛna me ne ɛdi ho nkɔmmɔ a mbisa no ɔgye to mu ɔgye to mu Ma ɔboa. Papa yi mu saa me bibi aduro na saa nyinsɛn wɔ do ɔboa. Wɔmfa wɔ musa me biribiara ho. wanka nkyɛ ase wankyɛ wo maame Omusa me biribiara ho. Na wo maame nso ɛ? Maame no a obisa me deɛ woka kyerɛ me Wo maame nso sɛ ɛ? maame no meka ne sɛ nyɛ pɛntwa nka sɛ meka ne sɛ yɛyɛ mmienu yɛ aduane anka sɛ mede pɛntwa bɛgu aduane mu. wodeɛ meba Nti wo musa me biribiara wɔ no hɔ. a wɔkaa ho asɛm no ɛyɛ ɛna ɛtɔɔ so biom deɛ metee bie mu ara ne sɛ akora yi atwe sekan ma akuta maame bi wɔ fie hɔ ɛma ɔde kɔwɔ aberanteɛ yi kɔn ho ɛma obi abaayewa bi na gyeeɛ nti abaayewa no gyeeɛ no ɛna abran Because eh, saa asɛm de mantwɛn Nti kɔka wɔ baabi a. nti o na ɔmo nyina obi ano obi afo. Ana mepɛ sɛ bɛfrɛ efie wura no. Nti Efie wura na me nti ɛba saa bɛfrɛ no no. nam si dɛbi menhwɛ na saa ateɛ no ntumi nkɔ so. Fi sɛ meyɛ panyin. Ɔkyena etua adeɛ kye sika ama. Adeɛ kye nso koraa nso a meyɛ koraa no saa nkwadaa adeɛ yi koraa a wokan koraa deɛ ɛno mpo deɛ koraa deɛ na mennim sɛ sei na saa ɛno koraa na ɛteɛ. Nti ɛno mpo deɛ na nka ho. Na mmom adeɛ mmienu wei no a kyerɛ sɛ mede adeɛ mmienu wei no wote ɛyɛ yɛ no ɛyɛ wotu anammɔn kɔ bia na ɔmo tim no ɛkɔ bisa sɛ ɛyɛ no kora meba ma me ne ɛyi ɛ auntie ɔgɛ nkasa. Hello, auntie ɔgɛ. Amen. Na wo ho te sɛn? Awurade adom, maame. Ma atwema atwema tɛɛboom te sɛn? Pakyɛ, Awurade adom. O Nhyira 104.5 mo station a motie ne daa no, yɛse akunafoɔ wei yɛhyɛ aseɛ first April, yɛbɛwie the last day. Ɛno nti no ɛkyena Awurade yɛ adom a wobɛba Nhyira ha 12 no a wɔ ha na wabɛgye w'akyɛdeɛ, wate? Pakyɛ, maame, da ase. Meka sɛ ɔbɛyɛ kunani a wobɛgye so sɛn? Me ne me boafoɔ ɔbɛyɛ kunani. Me ne me boafoɔ. Nti ɛkyerɛ yɛbɛhwɛ w'anim wae. Pakyɛ, maame. Daase paa. Agya, ɔka wotee sɛ watwe sekan baako wɔ sɛ ɔbɛnya mpentoa no, wokɔ baabi a wɔteɛ ɛkɔyɛɛ nhwehwɛmu? Oh, mekɔɔ hɔ. Ɛne sɛ mekɔeɛ no, ɛna mekɔhuu sɛnea ɛsi teɛ pɛpɛɛpɛ. Ɛma me meyɛɛ ne sɛ daabi, sɛdeɛ adeɛ no asi akɔ akɔyɛ no, akɔyɛ ayi. Kɔso mekɔ ha a, na wei ka, mekɔ ha a, na wei ka, nam se daabi. Sɛdeɛ adeɛ Woba no wawɔre da? Mepakyɛw daabi. Wɔmfa ɔbaa bi amɛkyerɛ wo da? Daabi, daabi, daabi. Ɔmfa ɔbaa bi amɛkyerɛ wo da? Daabi koraa. Na wohu ɔbaa wei, wɔde ne bɛkyerɛ wo? O, ade, da koro pɛ na wɔde ne baeɛ. Wɔde ne bɛkyerɛ wo da koro pɛ? Ae. Da koro wɔde ne baeɛ. Wɔde kyerɛ wie a, next one a wohu ne kɔyɛɛ ne ho adeɛ. Kɔyɛɛ ne ho adeɛ. Nti ɛbaa saa no, ɛnam sɛ o, sɛdeɛ ɛyɛ yi na wo nso wonyim. Ɛna ɛyi mmienu nso wontumi ne no nkɔ nkɔtena dan baako mu. Ɛfiri sɛ bi ansa anadwo ɔkɔwɔ wɔ sekan a na me me mahwere ma adeɛ. Anaasɛ maame me me ni hɔ bio. Asɛm no a me me ka no me me ni hɔ bio. Nti tam bɛn na wobɛfaa ne firi hɔ de ne kɔmaa ne maame? Nti mmerɛ ɛbaa saa no ɛna me ara me ne me ye kɔɔ mebɛfa akwadaa yi abaayewa yi ɛde ne kɔɔ hospital. Ɛne yɛkɔkɔ hwɛɛ akwadaa nyinsɛn no nyinaa sɛdeɛ adeɛ no si teɛ. Nti yɛkɔɛ no a dɔkta sɛ wɔ biribiara ni ho, yɛde no kɔtwa stand kɔtwa kɔyɛ no lab ne biribiara, stand ne lab nyinaa yɛwieɛ. Yɛwieɛ no na biribiara ni hɔ no nam se no adeɛ kye yɛ pɛ nam se akwadaa no. Na ɔse nyinsɛn biara ni hɔ? Ah, ɔse nyinsɛn akwadaa no biribiara fi biara ni ne ho. Na nkwadaa no yɛ sɛn? Baako pɛ. Yareɛ biara nni akwadaa no. Wote sɛ mogya tuu no? Oh, dabi dabi. Maame bɛbɔ wɔ maame ma wo maame duro na ka no ɛhɔ no. Ɔnka kyerɛ sɛ mogya tuu no ma dɔkta ka sɛ baako asɛe. Ɛnyɛ saa ayi no na mekyerɛ. Me me deɛ meka no na me me gu so. Na me me se na ɔmo yɛ ntafoɔ. Wote wote sɛ. Me me nim dɔkta mprofo ama me sɛ bi akwadaa no yɛ ntafoɔ ne bi. Okay, maame nkɔ ne maame so ɛ. Ma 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 yi Mary maame mu akɔ aba. Ma papa yi si wɔn kasa gu mic no mu. Papa yi si wɔn na ɛso a wo ba no baeɛ sɛ wɔmpɛ sɛ wɔne wo ba no bɛtena dan baako bio. Wɔne wase bɛtena dan baako bio. Mepaakyɛ wɔ ma m'asɛm nyinaa ne sɛ. Ɛnyɛ w'asɛm nyinaa, mabisa wo question. Papa no, na yɛbɛdi buronya. Ɛna me ba yi frɛ me sɛ m'ase ne ne papa sɛ wɔn wɔ menhyia wɔn wɔ me ba yi papa nkyɛn wɔ abɔdɔm dwena ase. Na mebisa no sɛ deɛ asɛm no wɔ sɛ ɔno deɛ ɔnim asɛm korɔ a wɔn ba abɛka. Na mese yoo. Nti kasa anyɛ mu nso no na akwadaa yi wɔ ɛwɔ me nkyɛn ɛwɔ saa asɛm a ɔne na ebu sɛ yɛɛ yi. Na meyɛ sɛ ɔnkɔ ɔni ka nkɔ na mɛba. Eti mi di ka koro kɔ gyaa m'asɛm ansa na wɔn ba. Nti wɔn baeɛ na ebusaa wɔn amaneɛ. Wɔn amaneɛ papa no amaneɛ tiawa ne sɛ ɛɛ n'ase ne nyam na ntawantawa si wɔne ne kunu ntam. Nti wɔpɛ sɛ wɔba na yɛbɛhwɛ na yɛka asɛm no. Oh, okay. Na mese yoo. Nti egu so ma yɛne me bɛyɛ papa busuafoɔ hyiaeɛ. Ɛma yɛkeka nsɛm na mekɔduru baabi. Ɛma ɔmu sane sɛ ne korakora. Ɛma papa no kaa sɛ wɔn deɛ ɛnyɛ awaregyaeɛ mu ɛna wɔde akwadaa no ɛbaeɛ. Okay. Na wɔde no ɛɛba sɛ wɔmmra mɛtena me nkyɛn ne ne papa nkyɛn na Nyame boa no sɛ Nyame soɛ no asomdwoeɛ mu a asɛm bi wɔ hɔ a wɔn bɛba abɛka. Eti me koraa meka kyerɛɛ no sɛ mennye akwadaa no because akwadaa a ɔte awale ase deɛ ɛntumi mma sɛ sɛbi ɔne ne kunu bɛnya kasakasa na wo papa panyin wobɛtam akwadaa de no aba sɛ yɛnye no na Nyame soɛ no asomdwoeɛ mu a waba abɛka deɛ ɛwɔ akyire. Enti yɛkekaeɛ ara kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɛsi keka kɔ no sɛbe meyɛ baatan mentumi nhwɛ sɛ kyenkyene a me ba no nkɔtena awaleɛ no ase na meyɛ sɛ wɔkɛnya hwee wɔn deɛ ɔnya akwadaa no ɛhɔ ɛma me na ɛhɔ no ɛna mokɔyi baa sɛ metwa poma ni ɛna mebɛka kyerɛ sɛ adidie mu no akwadaa no kɔ ɔbɛdi me nkyɛn koraa sɛ yɛfrɛ m'ase no wɔ sikasɛm mu a Nyame anim ni na akɔyɛ nsɛm pii. Enti no, owura no, kwan koro a ɛbɛfa so a me ba no ho bɛtɔ no na me me nso baatan no me ho bɛtɔ me no, ɔno ankasa ɔnhwɛ. Ɛhɔ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ, bosome biara no, nnawɔtwe biara no, ɔbɛma no wa wa 1.2. Na meka kyerɛ sɛ 1.2 mu mu deɛ ɛnso because me bɛ a meteɛ no maa meteɛ koraa ase. 1.2 ɔpemfoɔ ɔko bɛdɔ nneɛma bebree afei nso ɔbɛhia biribi a ɔbɛtotɔ. Yɛbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no a ne nyinaa kɔsii 1.7 2.7. A week anaa bosome? Week. Bosome na kyerɛ sɛ bosome no 1.7 ɔde. Nti 1.2 na yɛ na 2.7. Ah dabi tu mu 1.2 na ɔka first na yɛ bosome anaa yɛ one week. Na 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 yɛ bosome. 2.7. Nti akyire na yɛkeka na ɛbɛɛ 2.7 nti 2.7 na nka kyerɛ me kora nka kyerɛ papa yi sɛ ɛkwan a wɔn fa so no ɛnkɔ yɛ kyerɛ sɛ kora ase asetena no ɛɛden. Ɔpemfoɔ, ɔbɛkɔ dɔ dɔ dɔkta. Ɛna aka kyerɛɛ me sɛ dɔkta deɛ ɛnka ho. Nti ɛduru sɛ deɛ ɔbɛkɔ dɔkta no a, yɛ yɛmfrɛ no. Wode ne dɔkta sika ɛbɛba. Nti ɛkekaa ne nyinaa no, ɛna yɛworo maa me ba yi papa. Nti hɔ no koraa me koraa me bo fuu bɛrima no sɛ ɛkwan a ɔde akwadaa fa so sika no mennye, sika no sua. Ɛhɔ na m'ase bɛka kyerɛ me sɛ Wannye akwadaa no amfiri me nsa no, ɔgyee akwadaa no firii ne papa nsam. Enti ɔne papa no na ɛwɔ ebi ka. Ɛna ɔka kyerɛɛ papa no sɛ ɔka saa no na ɛnyɛ adwene firi sɛ ɔbɛyɛ akwadaa no ho adeɛ kɔɛ. Deɛ ɛkɔɛ bɛ nyinaa papa no a ne na ɛwoo ɛba no koraa no maa ɔmfie akwadaa no. Enti me ne me kunu ɛna Adema mpakyɛ yɛboa meba akwadaa no. Adesima ma ma mema wakɔ aba mmra Adom TV so sɛ wobɛka yɛ on the 1st of February young lady eh, wɔ ha Mary eh, eh, de aberanteɛ a waware no ahyɛ no pɛtea ɛbaeɛ sɛ eh, wɔnyem na tete a wɔ go through ne ade ama ntafoɔ no wɔnyem ntafoɔ baako asɛe ne nyinaa ne sɛ aberanteɛ no de eh, aduro osusu sɛ wɔde aduro to drink mu na ɛmaa no nti baako asɛe. Afei aberanteɛ no no ne ne papa atam awuraba no akɔma n'abusuafoɔ sɛ wɔn ngye na wɔn ne no ntena na ɔwo wie a akyire asɛm no yɛbɛka. Nti sɛ wabam seesei a ɛhɔ na yɛaduru. Maame no na ɛrekasa a ɔrekyerɛ yɛn kwan a ɔfaa so no. So mpakyɛw mo kasa na. Nti ma wɔde akwadaa no baeɛ no, wo ɛhɔ no deɛ wode no twɛ poma ni. Ɛmaa no. Da no a ɔbaeɛ no ara. Da no a wɔn yɛka asɛm no wɔ adwuma ase. Ɔde bosome deɛ no. Mepaakyɛw wode maa no. Ɛna obisaa sɛ ne hospital na so ɔkɔ hospital no a ɔmfrɛ wo. Na mese no na ɛdeɛ me deɛ yɛkeka wie na mekɔɔ mekora aseɛ. Enti wɔ hɔ nom ara na akwadaa no ka kyerɛɛ me sɛ wɔfrɛ m'ase yi a wɔmfa. Na mese oh na adɛn na afrɛ no a wɔmfa no ɔse menim na me nso metaa mo aso sɛ mekɔ hospital na mese hmm kasa nyɛ mu nso no ansa a yɛbɛka asɛm no a yɛaleɛ ka w'asɛm no baeɛ no ka hɔ no na nka pɛ sɛ ka meba mu. Ɛkawa no ɛyɛ nokorɛ sɛ kawa no a wɔde wɔde yɛɛ no ayeforɔ no wɔhyɛ wɔhyɛ a. Wonni o because ɔno ɔte ɔkɔ yare ɛna woyare ɛna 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 kyerɛ wɔ saa de no ɛyɛ kama mesa bɛto wo a wobɛsɛ kɔte kɔte nyankyerɛ ne mmra no sɔfo bɛ na mebisa wɔ sɔfo bɛ na akɔ no na ɔka sɛ kɔte nyankyerɛ ne mmra no ɔnda ne saa de no ma yɛ maame gya saa asɛm no awo na maame bɔ sɔfo no din mempɛ sɛ yɛbɔ sɔfo bi din wɔ ha na sɛ ɔno ɔno a wɔsɛ ɔyɛ sɔfo no bi Ɔno ɔyɛ aware because baabi korɔ no a ɔde kawa no fae ne nipa no a ɔde bɛyɛ ne ho ada ne nneɛma a ɔde tɔeɛ a ɔno nso ne ne ka ho no ɛnyɛ nokorɛ because nipa korɔ no wɔn Ɔno anim kyɛ sɛ no saa pɛtea no ne na obi deɛ ne ntoma ne nhini nyinaa yɛ obi dea nneɛma ɔde bɛyɛ ayɛ obi dea na ɔde kɔyɛ abɔfra no bisa sɛ wɔn na ɔde bɛkɔkyea wɔn na ɔde bɛkɔkyea no sɛ nipa wɔn abɛyɛ ne ho adeɛ wɔn na ɔde nipa no kɔkyea no wɔn na ɔde sɛ nipa no kɔkyea no sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ ansa na ɔbɛma ne no. Nti ne nipa ne din. Ne nipa ne din ana. Ɛmɔ obiara din wa. Hwan na mekɔ hyia no? Mpakyɛ ma yɛ yɛn hwɛ hɔ. Ɛkwan yɛ ɛhwɛ wa mpakyɛ wo asɛm na nhyɛ dɛ hia mi bebree. Atɔbɔ mesrɛ wo. Nsi. Mesrɛ wo ɛnhyɛ dɛ hia mi bebree. Fact a ɛwɔ mu ne sɛ wo na wo ne akwadaa no kɔmaa ne maame. So membisa no sɛ ɔde kɔmaa n'akyire no tɔbɔ nyabotɛ ma me. Tɔbɔ no no woyɛ bɛrima ne maame ne papa. Nyɛ wo na wote awareɛ no ase. So nea wonim na waka no. Seesei apɛtea yi asɛm koraa a yɛwaree no pɛtea ɛhyɛ ne nsa a na ne nsa ahono yi ayɛ news to you wonim hwee but ɔbɔɔ ne maame amaneɛ so yɛnhunu ade koraa a ɔtumi a na maame no nso nim kwan korɔ no nso mama mpaatwo ɔno nso nim Ba ne nsa ho no ɔde me akɔ ne maame ne nsa ho no ɔde me akɔ anti ne maame no ɔnim ɔde me akɔ baabi ne nsa ho yɛ no ne kyerɛ ne maame ne nsa ne yɛyɛ nyinaa no wo ne ɔbaa te a menim sɛ ɔyɛ me yere no no mama mpaatwo me ba o ah to go me yere no no ɛɛ ne nsa ne nsa ne nsa ne ho yɛ Ne ne nsa ne na mama me paatwɔ ka wahyɛ me na me nsa ahono a. Oh ma asɛm a mebisa no nyɛ ano yie na ayie wahyɛ me deɛ over 30 something years mm-hmm. me nsa ahono ɛhyɛ wo kyɛ a wo nsa baabi ɛhyɛ no kora hɔ fɔn ɛhono mm-hmm. so mebisa wo sɛ ɔsɛ anytime bi a ɔbɛhyɛ ring no ɛhono mekɔpia mu sɛ saa ring no na ɛyɛ ɔbaa bi a nka wokɔ ware no ɛne ntoma no ade kɔyɛ ne ho adeɛ nyinaa nti no moakɔyɛ ho amammerɛ ɛyɛ ɛnyɛ nokorɛ nkɔyɛ amammerɛ wɔ baabi a Sɔfo bɛn na kaa sɛ nkɔte yɛn nyankyerɛ Sɔfo bɛn na kaa sɛ nkɔte nyankyerɛ ne mmla Sɔfo bɛn na kaa sɛ nkɔte nyankyerɛ ne mmla Na obi mika kɔ nwura mu ɔkɔte bae sɔfo bɛn ya Ɔno akɔte ɔno na ɔkɔte nyankyerɛ ne mmla ɛnyɛ na akɔte bae Ɛma me nkɔ sɛ tete wura ɛyi hɔ nom o ni nsa ti hɔ nom Ɔwɔ mo fa na wotumi gyina pɔpi anim Wose woyɛ sɔfo anaa wosua asɔfodie nokorɛ hwɛ tie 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 nokorɛ wɔ hɔ yi ne ka yɛ ya paa nso no mama menkɔte nya nkyerɛ ne wɔ baabi a ɛna menkɔ wɔ baabi a ma ne mpie mu ɛna ne nsa no ho ne nsa no ho yɛ de aduro na mode yɛ ma ne kɔɛ ne nsa no ho yɛ no ɛyɛ ɛɛ wei Eh, saa dua wei ahaban ɛyɛ eh, dua bena ɛna me kɔ wa ɛna me yɛ ɛde mepatɔ mama tie me ɛnyɛ sɛ ahaban na ɔno wɔka sɛ mekɔ yɛ yi no ɔno wɔka ne nsa no ho yɛ na aduro sɛ na ɔde yɛ ɔyɛ aduro a me me nsa hunu ɛhunu apae mede ahaban na to so ɛma ne pae maame sɛ ɔboa nti no saa ahaban aduro no bi no the same thing na mede to ne nsa no so a Me, sɛ wokɔtee ahaban no anaa kɔtui? Eni. Mese, wokɔtuiɛ anaa wotee? Mankotu. Wotu, wotu, wotu dua no ase anaa wote ahaban na ade yɛɛ? Mankotu. Ɛyɛ dua no, ɛyɛ dua no ahaban. Ahaban. Ɛgya afɛ so wɔ hono ho ba no. Wakyerɛ sɛ wanyi, wakyerɛ sɛ wanyi. Ɔkatakata nneɛma so. Ɔkata nneɛma so. Wɔwɔ so ɔyɛ sɔfo. Ɔkata nneɛma so. So wokasakasa bɛrima so. Sɛ simple asɛm a mbisa no sɛ wokɔ ayɛ ahaban awuraba no sɛ asɛm simple ayi na bisa afei na mama mpatsɔ dɛbi mama mpatsɔ dɛbi. Ɔ mi kasa ti sɛ papa hɔ si program no ma yɛ din ma yɛ kom ma yɛ din ma yɛ fo. Nti na ɔno ɔsɛ dɛbi kura ɔkɔ yɛ no ɔnkɔ hɔ nom na ɔnkɔ kyerɛ. Na hwan na ɛma wohuu sɛ saa ring no ne nneɛma no nka wɔde ware ɔbaa bi a odi kan? Papa bi wɔ hɔnom, na papa no mepɛ sɛ mebɔ ne din na ɔwɔ kurom mu hɔnom a. Nti ɛbaafo wo ne na ɛyɛ adwuma. Ɛno koraa de na menim. Papa no wo ne na nam. Papa no hyia me kɔɔ bɔɔlo. Wɔne ne nam mason dwuma no anaa asɔfo dwuma no? Mason dwuma no. Papa no hyia me na ɔne ne sɔfo maame no kɔ ayie. Papa no hyia me sɛ na okunu wɛ. Na mese me kunu nni hɔ. Na ɔyɛ sɛ Na adɛn na wo kunu kɔ baabi a wo ne sɔfo maame no nkɔ na wo kunu ne no kɔ? Na mekaa sɛ, Me deɛ mesrɛ wo o, makɔ mɛ bɔɔla meba nti ma mentwa no sɛ a memmrɛ fie. Nti mekɔɔ di bɛɛ na menkɔɔe. Nti emu hɔ na ɔno no tuiɛ na wɔnda efie nti me mekɔɔ baabi a wakɔgye dan no foforɔ. Wayi me nneɛma agu abɔnten. Me na meyi nneɛma agu abɔnten. Wayi me nneɛma agu abɔnten. Me na meyi nneɛma kɔɛ anaasɛ meyi nneɛma agu abɔnten. Me ne yɛbɛfrɛ fie wura no sɛ me na meyi nneɛma agu abɔnten a. Bible sɛ deɛ wɔnya awareɛ nya adwuma pa. Look at you. Mama. Ɛhyɛ aseɛ wo bɛ. Wo ba wayi wayi wɔ so Bible wɔ so. Bible wɔ phone no so. Gye bie First Corinthians chapter 7. Yɛ ne ntam ma me na mewɔ second case wɔ hɔ na mansɔre. Ɛna woyɛ ɔsɔfo a mekyerɛ sɛm so yɛ bishop. Bie First Corinthians chapter 7. Obie. Ɛgya wo so wo bie wo deɛ ɔho. Wo so bie wo deɛ wo papa so wo bie. Ɛna assignment na ɛdɔɔso. First Corinthians chapter obie verse 16. Ɔwo mie mpo. First Corinthians chapter 7 verse 16 kenkan ma me deɛ ɛwɔ hɔ. Ɛgya wo bie wo deɛ no. Wo papa koraa yɛ smarter than you. Me phone touch ne ha me kakra. Touch ne ha. Wa wa mu wɔ problem na wo phone. Hey! Ɔnkɔfa Bible fam ma. Ma menka na me me Bible na egu me tirim. Menka nkyerɛ wo. Menka nkyerɛ wo. Ɛgya, wo so ntumi mmie wo deɛ no. Mabie koraa ne sa. Wabie koraa ne sa. Mpɛ sɛ wo a wo kan. Me mpɛ sɛ mɛkan ama wo. Mpɛ sɛ wo a wo kan ne yɛkɔ. So maame. First Corinthians, hey, afei na bɛbi sɛ sɛ First Corinthians chapter 7. Wabie so deɛ. Verse 16. Ɔsɛ na Mika yere Maaka woo. Hey, First Corinthians. Ɛdi yɛ Mika. Eh, First Corinthians chapter. Chapter 7. Eh, chapter 7. Verse 16. Ana what be 16 chapter 7? Mhm. Wo yo. Yai. Kakai ma me na wo ɔsɔfo. Corinthians chapter 7 verse. Aha. Na ɔbaa, wonim sɛ ebia wo na wobɛ. Ma ma no so nka ne deɛ, ebia me deɛ ne another version. Ɔse na Mika. Ɔse na deɛ. Na ɔbaa, wonim sɛ. Ebia. Ebia wo na wobɛgye wo kunu nkwa. Ɔsɔfo, saa wo sɔfo no ayɛ saa quotation waka bi da. Mama mi nkɔ bi. Ah, ma ma mi bisa question. Sɔfo, wohyia quotation wɔ Bible mu da? Wo ware yɛ one year one year wohyɛ quotation wei da si na wɔntumi mmie o ɛna ɛyi bi no soso deɛ. Anaasɛ. Ɔbarima wonim sɛ ebia ebia wo na abɛgye wo yere nkwa. Wo yere nkwa. What are you talking about? What are you talking about? Ɛsɛ obiara sɛ ɔpene n'asetena so. Ah! Ɔsɔfo. Ɔsɔfo, ɛdɛ ba de wontu mfa asɔfo sɛ mmɛsisi yɛn o. Wote me din, yɛfrɛ me asɔfoɔ nuabaa. What are you talking about? Ɛne ɛde agu hɔ no, kenkan. Ɛna agu hɔ no. Wo na wobɛgye wo yere nkwa. Wo na sɛ wɔkɔ Bible school, ɔba no ɔnkɔ obi. Wo na sɛ woyɛ sɔfo, ɔba no ɔnyɛ sɔfo. So ɔba no te sɛ dɛn koraa no a, quotation wei ɛbɛboa wo ma woakyɛngye wo yere. You don't go in for a wife, you go in for ordinary woman na wa make no wife. Ɔsɔfo, what are you talking about? Wobɛsan aware wo yere biom, wote? Wobɛsan aware, agya, kwan bi a sɛ wafa wo phone yi bie Bible na ɛsɛ sɛ wo so wonim Awurade asɛm. Yɛgyina saa quotation so. Woyɛ Jehovah Witness ni. Woyɛ Jehovah Witness ni. Woyɛ Jehovah Witness ni. Ɛnna wobɛkɔ witnessing. Yɛbɛkɔ witnessing. Na Jehovah Witness ni na sɛ wo ba ɛkɔ asɔre bi kɔyɛ sɔfo a, wo bɛ kwan bɛn so Jehovah Witness ɔmo ngu awɔreɛ basabasa. I wonder sɛ watam abaayɛ wode ne kɔ. Ne ma awɔreɛ na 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 na. Nti na mese wa mama no ansi. Ɛyɛ ma ɔne ne si wa. Deɛ point na nka sɛ si. Ɛhɛ point ma point ne si wa. Yɛgyina quotation wei so aka awɔreɛ no me ne wo mmienu yɛbɛka awɔreɛ no abom. They are too young. Sɛ ɔbɛyɛ divorcee. Ɛyɛ too young sɛ ɔbɛyɛ divorcee. Mɛwie mefa mo nsia na menkɔ me second case. Quotation no twerɛ. Wa wo Bible no kora, wo phone Bible no kora ɛnyɛ. Kakankan wei ase Mika. Mika kɔyɛɛ dɛn? Enti no yɛmfa nsi hɔ a kwan bi a ɛnam so a wɔyɛ no yɛbɛka abom no ka wakoma to wo yam. Chop money deɛ aka mu biara calculate. Mary maame. Wote? Nea aka mu bia calculate. Ɛnna ah, yɛbɛgye saa sika no. Yɛhwɛ no. Ɛnna yɛhwɛ no. Wohwɛ me sika sɛ na ade ba. Wode 2.7 ba na hospital sika 70 cedis sɛ wohwɛ me no no. Wode two wode saa 70 cedis sɛ hospital hospital sika 70 cedis na ɛde kɔ. Hospital de 70 cedis na ɛkɔ. Ah, me ɔno wɔ maame mpatsɔ mi nka saa asɛm. Nyabutɛ nyabutɛ sisi abɛdi mi sɛ tu dɛ nyabutɛ. Ɛno saa asɛm no ɛnyɛ na ɛka ɛ ne sɔfo maame na ɛka saa asɛm. Mepatwa wɔn ka ahwɛ mi sɔfo maame wɔn ka ahwɛ. Wɔn na ɛka saa tama wɔn bi sɔ no wɔn adi asɛm a ɔkata mu a ɔka wɔn sɛ masa wɔyɛ wɔn ne ɔbaa na ɛsɛ mi nkɔfa bɛrima na mi ka maame na adi asɛm maame kata maame ka kyerɛ mi sɛ mi mi nkɔtena maame ne papa so maame ɛmu ɔmo nhwɛ mi kɔpem sɛ mɛwɔ na wo maame ka saa asɛm ɛyɛ ɛyɛ asɛm na mi ka kyerɛ wo. Yɛbɛtoa so sɛ papa esi wɔ yɛ Jehovah Witness yɛ Jehovah Witness ɔmo ngu awadeɛ ti nya abotrɛ. Ɔbɛhwɛ, ɔka sɛ yɛfrɛ no sɛ wowo wie, ɔhwɛ ɔma wowie no ɔso ɔnware wo a, wo mmɔ aberewa. Wote? Na na watoa w'abrɛbɔ so. But eh, papa wei deɛ, wɔne ne ba no, wɔn bɛhwɛ wɔn wawo. Nti no, yɛbɛtoa so wɔ fam hɔ. Pakyɛ wɔn nya krataa na wɔn nsan. Ɔbɛhwɛ no akɔsi sɛ ɔbɛwo na ɛdi oh, deɛ. Ne biribiara. Ayi mɛma wasan no wɔ ha ɛnnɛ na yɛso yɛnya kɔpi ansa na wakɔ. Womfa w'ano nkɔka na afei wonnya ntoɔ. Ok nti no adehyema ma megye di sɛ saa na yɛ yɛkɔ no this time mo ba a na yɛfrɛ no sɛ ɔsɛ woyɛ sɔfo a ne yɛkɔ bible mu ne yɛhu sɛ sɔfo no woyɛ ne kan anaa kɔm na ɛde wo ti na wabobɔ ɛyi A4 sheet wode ahyehyɛ wɔ ɛyi wo kɔn mu na yɛahwɛ na yɛkɔ yɛn anim. Efi abema so wɔ ha yɛ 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 mebebisa no ɔno so asɛm a ɔde firi ɔfɛn so ɛbaeɛ ɔfɛn so baeɛ no yɛtumi ɛ akɔ yɛn anim. Agya tena ase ma me wate na ha deɛ saa tena ase ma me mhm aha deɛ saa adehyɛ ma me meka wo sɛ meka wo sɛ adwumakuo bi a ɛsɔ m'asen no adwumakuo bi a ɛsɔ m'asen no ɛɛ ɔmo ɛna ɛboa yɛ na yɛde dwumadie no ɛba wɔn nkyɛn ewie biara ɛɛ ebi ɛyɛ ɛɛ fɔra tissue fɔra tissue adaroma nti ewie biara yɛtumi ɛba wɔn nkyɛn yɛbɛ sɛ obi resu a yɛboa no ma no su mɔ fɔra tissue no koraa wɔ he. Nana wɛ, na mfa na ka kyerɛ Nana sɛ ɔmfa floral tissue no mmerɛ me. Ɔmfa floral tissue no mmerɛ me. Na obi ba na obesu ama ma ne bi ma ne de esu mɔ. Baabi bi a ɔwɔ biara. Slim and fit so sɛ bɔ mmɔden a ɛnɛ ɛɛ kɛseɛ yɛhu sɛ ɛma yadeɛ ɛyɛ bebree ɛma yadeɛ. Ɛno nti no slim and fit ɛbɛma Slim and fit ɛbɛma wo ɛɛ wo body no agyinagyina so na wayɛ kama kama paa. Ɛno nti bɔ mmɔden a Kumasi foe yɛn nso yɛ mmerɛɛ ne. Ɛno nti baabi a wowɔ biara bɔ mmɔden sɛ wo nso so wo nsa ɛbɛka bi. Wofrɛ 0536 723 921 wofrɛ a yɛbɛfa wo anaa 0537 535656 Slim and fit yɛbɛfa wo. Ɛna Obima ɛna ho te sɛn? Ewie. Ma yɛgye so. Adwuma da ase. Mpakyɛw sɛ wobisa ma wie a mepɛ sɛ meyare nti m'asɛm metwa ne tia. Okay. Ma mepakyɛw mefiri ɔfen so mede afi abema. Bɛɛ mmerɛ kakra ni bɛɛ mfie du ni ne de abosome kakra na ɔpanyin ɔsɛe Kwame ohuu me nti ohuu me no mu no na ɛyɛ nnamfosɛm nti ɛyɛɛ kakra na ɛyɛɛ sɛ sɛ nea agya no yerɛ wu na wɔnni yere a ɛno nso menni kunu a ɛneɛ mema no nware me so agya wɔ sugya ne a menni kunu ɔkaeɛ mete aseɛ ɛma ne ne me ɛtenae ɛma ɛho adeɛ nyinaa ɛtumi bɛm nti me ne ne tenaa me fie first a wɔde huu me nyinaa bɛyɛ mfie num ne kakra nyinaa Ma akyiri me koraa mekɔpɛɛ dan baabi ma ne saa kɔtenaa mu. Nti yɛwɔ hɔ no mu no ara na ɔkaa sɛ wɔwɔ asase bi wɔ hɔ. Na ɔno deɛ ɛyɛ a na n'ani gye kaa ho nti nka ɔpɛ sɛ ɔtɔn de kɔtɔ kaa. Na meyɛ no sɛ nnɛ deɛ asase deɛ yɛntɔn nkɔtɔ kaa. Kaa ɛkɔsɛe koraa na ɔsan kɔpɛ sika de akɔyɛ. Nti mu ara na meyɛɛ sɛ neɛ ɔnkɔkyerɛ me asase no. Na ɔde me kɔɔ baabi a ɛwɔ na ɔkɔkyerɛɛ me. Nti Nyame anim yɛkɔeɛ no na Ɛhɔ afu, ɛserɛ ne nwuranwura ne nnuannua papa bio ne adeade. Nti na blɔɔgo kakra gu so. Na nwura afa ho nti na blɔɔgo no ho yɛ tumm na ɛho asisi sɛdeɛ sɛ nipa korɔ no twaeɛ na nsuo tɔeɛ nti na ɛho no asisisisi. Nti ɛyɛɛ sɛ neɛ yɛn nyinaa yɛbɛboaboa yɛn ho. Na sɛdeɛ wɔka asɛm yi ase hwɛ n'anim yi. Yɛbɛboaboa yɛn ho. Agye nsɛm anaa? Agye nsɛm anaa ɔka sɛ woboa. Ɛbɛyɛ debate. Ɛdɛ. Ɛbɛkyi bɛma nsɛm no ayɛ dɛ. Debate. Ɛbɛsɛ wɔka no maka no ɛkɔ. Ɔnante a woka sɛ woboa. Woboa. Sɛ nyɛ nokora ka sɛ woboa. Nti hɔ a yɛn nyinaa yɛkeka yɛn ho bɔ mu. Mpakyɛ gyina so na yɛkasa nyinaa na mehwɛ m'akunafo a mekyɛ me ne wɔn redi ɛɛ month yi. Ɛɛ maa adwoɔfɔdwoɔ ɛwɔ so. Hello no. Madam. Na wo ho te sɛn? Twemafoɔ ase te sɛn? Wɔn nyinaa ho yɛ. Oh, ah, na bɛrima na ɛkasa anaa ɛna ɔfɔdwoɔ? Ɛna ɔfɔdwoɔ. Ayo, ɛno ɛkyina wobɛtumi aba? Meba wɔ hɔ. Meyare. Wo yare? Oh, kafra. Ɛnneɛ wonim nea wobɛyɛ. Ɛkyena fa wo card no a wode to aba no, ɔho. Ma wo ba no na ɔmfrɛ mmra, why? Ɛno na yɛbɛhunu sɛ ɛyɛ Eno Fɔdwoɔ. Nhyira 104.5, yɛ dwumadi a yɛfrɛ no Ɔbra no. Akunafoɔ, yɛrekyɛ wɔn adeɛ saa. Ɛno nti, ɛkyena fa ma wo ba a wobɛsoma no. Dumienu pɛpɛɛpɛ na ɔwɔ yɛ fie ha. Why? Mpakyɛw se. Ɔba no so yɛ kunafoɔ. Ɔso yɛ kunani. Wo deɛ ɔba a yɛbɛhwɛ. Why? Dumienu, dumienu. Why? So de sɛn? Akyi hɔ na woka. Ataa mpakyɛ mo nkyerɛ nto hɔ ataa taa de bɛba abɛgye ɛno fɔdwoɔ deɛ no na ɔno nso so agye ne deɛ aka ho yɛda wase pii maame ma ha deɛ saa o combination. Sɛ adwuma no mmra no ma mpakyɛ te sɛ metoa so a nti mo wote si dan no ase ɛna wokɔfaa nipa ɛmaa no bɛ starteeɛ ɛdan no ɛdan no nti starting no mu no deɛ mankɔ ankɔhwɛ hɔ bi nti wɔpɛgyaa mu kakra no na meyɛ sɛ neɛ mekɔ akɔhwɛ deɛ adwuma no aduru nti mekɔɔyɛ no na adwuma no nipa korɔ na ɔde maa no wanyɛ ne yie cement nim nnadeɛ nim hwee nim. Na mpakyɛ o wayɛ mason adwuma da anaa woyɛ menyɛ bi da akoto na adan a wayɛ na atetetete line dedadeda mu ɔn line dedadeda mu nti ɔsɛ woboa okay nti nti na mmea na meka kyerɛ nsɛ papa mason na ɔde daa ne maa no no wanyɛ ne yie nti woabɛnyɛ bi ama wokyerɛ adeɛ wasa wo taam no esua nti deɛ mmea mɛtu me ho asi wɔ na masom na maboa ama no ayɛ som no woyɛ dɛn wo fiti cement ana nti mepa kyɛw daabi nti mmea mepɛ mason na anwea gu so nti mepɛ mason ne yɛtwa blɔɔgo ne bi kaa deɛ adwuma no a wɔatoa soɔ no so ɛna mepɛ mason a ɔbɛhyehyɛ atoa soɔ nti na adwuma no mefaa bi a wonya bi kakra ma me na mesoma na mede aka ho masonfoɔ koraa na ma masonfoɔ no koraa na mefaa wɔ mu no a na me ne wɔn ɛkɔ adwuma no papa na wokɔ sukuu nti na wodeɛ wɔmma ɛhɔ no mu bi nti tɛm bia na me so meyɛ store nti meto me store no mu a na mekɔ na manoanoa nnuane ama nsuo na ɛsɛ mekɔ a na makɔ deɛ adwuma no so no a wotua ne ka no na akɔnoa aduane ama no deɛ adwuma no so no a mentumi nkɔ ho nsuo no na yɛafa yɛama kaa ɛde nsuo aba na yɛayɛ adwuma no saa ɛna yɛayɛ na nyame adom aduru sɛ yɛakɔ yɛhan dan ɛsɛ sɛ yɛkɔkɔ tena mu na me ne wo nyinaa yɛakɔ akɔtena mu nti yɛkɔtena mu wieeɛ a asɛm a papa no bɛka ne sɛ Prɔto no a wɔgyeeɛ no, ɔde ne ba din na ɛyɛeɛ. Mmerɛ a na ɔne ne yere te hɔ no a wɔgyee prɔto no, obiara amfa ne din anyɛ, ne ba din na ɔde yɛeɛ. Nti ne mma no nso see, wɔntumi ne me nyɛ dɛn? Ntena fie hɔ. Na mebisa no sɛ, na papa. Mma no, wɔn anyin? Wɔn abɛtena fie hɔ? Baako aba fie, ɔbaa ɔyɛ sukuuni, ɔbaeɛ, ɔsan akɔ nnɛ yi ara. Ɛna mebisa no sɛ, na ɛnneɛ agya, na wo nso so woreyɛ me dɛn? Na wɔn nso wɔn nso ntumi ne me ntena hɔ. Na yɛ sɛ ogya ɔre a na wotu akɔtɛ baabi na moaware. Mentumi nkyɛ no mbisa no sɛ nti sɛ mɛyɛ ne dɛn nti sɛ wo ba nti wontumi ne me ntena ha wo so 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 wontumi ne me ntena mepa kyɛw me mma no deɛ deɛ ɔsɛ ɔde ɔmu dra yɛ deɛ ɔmu yɛ mmienu. Ada ɔma kuo. Ɔwɔ baako wɔ hɔ. Nti sɛ mɛyɛ ne dɛ paapa. Na ɔso wɔ sɛn? Me so mewɔ mmiɛnsa. Ɛna ɔse ano ɔno deɛ deɛ ɔka na ɔka sɛ ɔntumi ne me ɛntena ana ɔntumi ne ɔntena na ɛyɛ mmienu wɔgya mo gyae awadeɛ anaasɛ fie hɔ na ɔntumi ɔntumi ne metumi koraa beginning na menim sɛ ebi efie hɔ ankasa na ɔntumi ne me ntena nti efie bi hwɛ yɛn anim o bobi atu wɔ hɔ nti meka kyɛn sɛ neɛ da kwan dan na ɛwɔ efie na mene mehwɛ ano ano na neɛ menkɔ nkɔ tena hɔ sɛbi me so mekɔɛ mewɔ anwummerɛ fufuo fufuo yi bi na metɔ nsuo kakra Nti sɛ anwummerɛ no maba abɛwɔ fufuo no na makɔ akɔda hɔnom nti sɛ wohia me a wobɛtumi aba me so mɛtumi ayɛ dɛn aba wo nkyɛn wɔsi. Tena na wɔntumi ne me nyɛ dɛ ɛntena. Ne pɛteɛ na ɛhyɛ wei. Mepa kyɛw a. O pagya wo nsa na yɛnhwɛ ne pɛteɛ no. Ne pɛteɛ ɔde ware o. Mepa kyɛw a. Na bosu hyɛ bi. Ɔne ɔwura apɔtɔ. Wo deɛ na ayera. Ayera dadaada. Woyɛ dɛn na ayera yɛ? Na asɛm a ɔka yɛ mmerɛ no ɛyɛ ayɛ bi na mbisa sɛ asɛm a ɔka yɛ ɛ. Antina. Ɛyɛ fa mɛma mɛfi. Ma mɛma mɛfi. Ma ma ware o. Aware no abusua ɛna ɛyɛ dɛ. Mekɔhuu m'abusua na mayɛ wo ho adeɛ. Nti me me sista na ɛtaa akyire na wo so nua bɛrima na ɛtaa aware no akyi. Menka biribiara sɛ meyɛ dɛ magyaa wo. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ na me ne me yere na ɛte hɔ. Ɛna ɛɛ yɛtena for mmerɛ pii ne yɛnya ba. Nti ne yɛnya aba baako no ɛna ɔna ɛɛ wɔn nana ka kyerɛ me sɛ Ɛɛ, seesei ne, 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 ne mma no, wɔn nyinaa awowowo, na wɔn, ne ba wei de wanya baako pɛ. Nti ɛde to Nyame na ayɛ. Na ɔso ɔ, ɛɛ, sɛ apɛpɛ ma da no, ɔtɔ plɔt no. Nti ɛyɛ wase na ɛtɔ. Wase na ɛtɔ plɔt no. Ɛma wo yere. Ɔtɔ ma me, ne, ne na, me ba. Na, na, ɔtɔ ma wo wo ma, wo ne wo yere ma. Na ɔkyerɛ. Na beginning, wohyia no, wokyerɛ no mu hu sɛ asase na ɛda hɔ no. Ante. Wanka. Yɛsi fie mi bɛ hyɛ yɛsi fie no. Hwan na ah ne wasi dada. Yɛsi. Mi bɛ sɛ ɔdi mi kɔ de ne yɛ plot. Ne mi mi wife na start yɛ. Ne yɛsi dan no. Ɔ nti wohu no ne wasi fie. Yɛsi mi dan. Wasi wo dan wɔ so. Na mi bɛ so. Ɔdi mi kɔ ne yɛ plot ne yɛ nsi da blog ne gu so. Ne yɛ ayi ɛsra na wɔ asase no so ɔboa. Ne wɔ nsi dan no. Obi yɛ yɛn fɛ baabi a ne bisa. Na wɔto foundation ne na maa nkɔ hɔ bi wɔde maa wɔ bi na so yɛ. Yɛto foundation mɛsi bi dan to lentil level. Wo ne wo yere na ɔwu yɛ. Ɛwɔ ɛwɔ na ɔboa ɔkɔ ɔka kyerɛ no sɛ ɔgye prɔt na ankyɛ na ne yere ne wuiɛ saa na ɔka kyerɛ. Ɔn sɛ mmarima mmarima yɛ ɔpɛ wɔ ɔho ɔbɛka kyerɛ wɔ sɛ stand chart ne dea ɛ multimedia koraa wɔyi kɔsi twim ne ken mu asi nkyɛn multimedia koraa watɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya no ɛnna 14 14 February wonim lie a yɛde yɛ nkurɔfoɔ Emma, shine your eyes. Eti ma. Nti wo hyia no wo ma no hu sɛ woasi wo dan dada. Me de sɛ me me nkaa dan kyerɛ no me mu na na me na me ti me papa fie. Mm. Na de ware no. Ah na na na. So mmere bɛn na ɔde ne ho hyɛɛ dan no a wosi no mu? Me na me de dan no wa wa fa nkyɛm na ne bɛɛ si wɔ side wɔ sei. Eti wɔ kɔ a na me kyerɛ sɛ wokɔ a wokɔ baabi a ɔba no wɔ no a kɛf no so efie no a kɛseɛ no ne me fie no na ɛyɛ dɛ ɛhwɛ anim. Ɔbowa. Bɛbɛboa. Woboa. Nso pa yɛ mo kɔ bɔto sɔfo fi ɔfi so. Okay. So what we do is yɛbɛkɔ ɔfi nso deɛ yɛyɛ base. Ma wɔboa. Masonfoɔ a mefaa yɛ nyinaa wɔ hɔ. Aha nti masonfoɔ no wode wɔn numbers bɛma yɛ. Yɛnim wɔn numbers sese. Yɛba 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 ɔfi so a. Ɛni mi sika obi kɔ mi obi nso. Mpakyɛ yɛfrɛ me Queen. Queen ma ma Queen Eleanor. Queen Eleanor. Me se me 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 a na me si mi dan. Wa na osi wo dan. Okay. Me ne me yere. So wo dan no ma ma ho bi. Ma si bi. Oh, wo si bi wo wo mpɛ sɛ osi bi. Wa eyi man bi ma. Ne nti a mpɛ sɛ osi bi sɛ wo si bi sɛ. Ne nti a mpɛ sɛ mebɛhwɛ ne sɛ. Sɛ wokɔ awareɛ na bɛrima no wɔwɔ n'agyapadeɛ bi a ɔne ne yere panin no ayɛ ɛne ne mma deɛ a ɔho ayɛ a na ɛho nsɛm kan no mmara no hwɛ. But sɛ wo ne no si fam ayi a, yɛbɛba abɛyɛ investigation na yɛahwɛ sɛ ampa wo ne no si fam ahyɛseɛ no ara to soro no a, na Mason foɔ. Maame ntina mepa kyɛ mentwa wano ntina mekyerɛ mu sɛ wɔkɔ start no a ɔde me kɔ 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 foundation ne deɛ mankɔ bi. Wosi Mason foɔ no a wɔn a wɔkɔyɛ adwuma no wɔn wɔ hɔ. Nti yɛbɛba abɛhwɛ. By all means nnipa te around. Nti baabi a wɔasi dan no tobo. Baabi a wɔasi dan nnipa so asisi yɛ fie wɔ hɔ. Na yɛn nso yɛabɛhwɛ yɛwɔ kwan a yɛfa so yɛyɛ investigation. Sɛ ɔte aseɛ na yɛahunu sɛ ampa sɛ papa yi kwasi ebuo na ɔpɛ sɛ ɔbu nti na wɔse wɔne ne yere sii ne dan ansa na wɔbɛfa wo no. Wate? Nti agya yɛkra do anytime biara yɛbɛduru ɔfe nso a yɛbɛka sɛ yɛreba no nka nkyɛm sɛ woatu kwan. Anti mi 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 si mi ntu kwan. Mesi yɛfrɛ me Queen. Queen. Mentu kwan. Na girl no ama. Girl bɛ. Wɔn to yɛ girl. Obi a ɔsɛ deɛ deɛ ɔkita deɛ sɛ wɔn sɛ akɔra. Ɛnti sɛ mi kura na nyɛ sɛ ɔfɔ na nti. Ɔfɔ na ɔyɛ girl. Na sɛ asoma ɔkura deɛ sɛ ɔyɛ girl. Ɔsɛ ɔma asɛm no mi nka nwie wadaworoma. Mepa kyɛw mesi wɔkɔ kyerɛ m na yɛ plot. Nti wɔkɔtwa foundation no deɛ mankɔ bi wanka ankyerɛ me. Nti mmerɛ a mekɔhwɛɛ na adu lɛnten ɛna metoaa so. Sister Bema. Nti mmerɛ a mekɔkyerɛ me deɛ meka sie ne sɛ adaworoma sɛdeɛ ɛbɛyɛ asomdwoeɛ ɛbɛba no nti no wɔse wɔagyaa me menkɔ a na adaworoma mɛte aseɛ mɛkɔ nti wɔne deɛ wɔnhae dan ma me ntena mu na da wɔn nsuo mi na mekɔ mbaabi. Queen, per the content of the letter no, wokyerɛ sɛ me waboa me ama asi dan na ɛfɛn sɛ saa dan no ɛɛ masi awie nti seesei wopɛ sɛ mehwɛ adan yɛ dɛ ɛma wo na mesɛ sum mu. Na wɔyɛ no egu. Awɔ no egu. Wɔsi agya me ma. Na wɔde wakɔ abusua wɔde wakɔ abusua kɔ. Wakɔ kɔ ma abusua no me maame ni hɔ. So ɔne ma abusua nso abɛka. Wɔn a woto wɔgya. Wɔn abɛka. Aane. Wɔsi wɔgya. Wɔsi wɔgya me. Ama ma abusua abɛka. Wɔtu afiri fie hɔ. Ma wɔyi me nneɛma agu da ɛdan a ɛwɔ abɔntene. Ma ma bima. Eti mi ntu. Ma bima. To wo na yɛ mɛhwɛ. Mepa kyerɛ yo. Mi ntu mi da abɔntene. Me mpere me ho ngyɛgye asam saa. Mate. So ɔte ase. Ma ma Queen. Eti me me ba yɛ no. Ah the content of the letter no yɛ hunu yɛ na ɛtɔ. N'anum asɛm a ɔbɛka yɛ no ɛna ɛma letter wei de invite wɔ. So ɔte aseɛ. Nti yɛbɛba abɛhwɛ aberanteɛ tenten no a wɔ wɔne wo kasa yɛ no. Mɛsoma ɔno ɔna ne kotodwe wa. Mɛsoma ɔno ano akɔ ɔfe nso ɔno kura office tena yɛ ne dɛ dodo. This time mɛma no akɔ abɔnten. Kwasiada ɔnkɔ asɔre, ɔbɛsɔre na waba ɔfe so. Ɔno ara na ɔba bɛyɛ saa investigation no de mmuaeɛ aba. So ɔte aseɛ? Asɛ n'adwuma no ofisi ɛyɛ na office nko ara. Afei mbɛma no ate asi abɔnten. Ɔbɛkɔ abɔnten sɛ Jehovah Witness ni. Nti nya aboterɛ ma me. Wote? Deɛ ɔde letter a wo ne no kasaeɛ no, ɔbɛba ɔfe so na wabɛhwɛ sɛ ampa wagyae Maame Bema, obi a ɔde wo atena ne fie da na worebu no kwasea anaasɛ Ɔno nso so na wɔhu n'asɛm ka. Na aboterɛ queen. Ma me sɛ eh, ma menkɔ tɛn ne fie metumi fie na meyi wuiɛ no woba me hɔ a me ne me mma na ɛyɛ dɛn ɛda me ne me mma na ɛda ɛna ɔka kyerɛ m sɛ ɛne ɛbɛda hɔ bɛda hɔ bɛda hɔ bɛda hɔ ɛteɛ ma wobowa wɔn na to adeɛ ma ɔno na to adeɛ sɛ meba no obi ɛna ɛna mu a na awerɛhoɔ asɛm so nti ɔbɛne me atena nti megye ne ne mma no nyinaa ne mma baako pɛ ɛnɛ ha adwen Eti ba no baako mama pɛ ti na ha adwen queen. Wode yɛ ba ne abɛhwɛ dan ma ɔboa yɛba abɛhwɛ dan no nti dan no metoa so wɔ yere sɛ mmerɛ a wɔbi wɔ yere wuyɛ na metoa so teacher tobo wo yere wuyɛ obi aka ɔhye ɛma kyɛ sɛ wogyina wo nan so deɛ ɔka ɔhye deɛ ɔpotɔ deɛ nka wɔn kyiri sɛ ɛyi ɔde bɔ mu nti wo deɛ mmea mmra mesi papa wei na mɛma no aba ɔba. Mama dan yɛ ɛɛ mɛfa sɛ ɛyɛ five rooms toilet about toilet about mmienu yà kɔmputi ɛfɛ sɛ ɛɛ mmienu na wɔn anim hɔ deɛ na wɔn ebi ne ne ba bi ɛbɔ. Ɔno wɔn ne ne da tim. Ɔde ti baako nam so ti baako. Ɔno ne ti dan baako. Baako nam so ne so ti baako. Sɛ ne asomdwe o. Eti asomdwe koraa na nipa baako ɔbɛyɛ clinicals. Ɔ na ɔfa na mo. Ɔfiri sɛ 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 hɔ abɛ ntumi kɔ hide down wɔ baabi. Ah na obetumi wo de wo yere no eh, wo de wo ba ɛsesa wo yere. Dabi. Wo de wo ba ɛsesa wo yere. Sɛ sɛ ɔba na ɔbɛyɛ clinical so nti na ɔbaa ne ntu no. Dabi. Wɔn se otumi ne. Me ne me ma. Me ba ne ntena. Papa nyame fa bɔ ne nkyɛw. Wosi otumi ne me ba ne ntena. Papa nyame fa bɔ ne nkyɛw. Me ma me mpɛ sɛ meka nsɛm bebree wɔ wɔ sɛ ma ma mekyɛw sɛ me me ba no baeɛ no. Ma wɔsɛ me ba no baeɛ no mɛ deɛ ɔpɛ sɛ wɔde adeɛ bɔ me ti mu ɔko me fi papa yi ma ma de ma nya ma de ma mepɛ sɛ meka nsɛm bebree ma ntɔkɔ ba na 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 ma wɔbowa ɛyɛ ma de ma yɛbɛba hɔ yɛbɛba sɛ mepɛ sɛ medɔ me nso so akora ne nka maame de ma maame de ma ma mate eti wura mekɔ maame hɔ tobo kwan a yɛfa so yɛ investigation yɛba bɛ wote hɔ a nsɛm a yɛbɛnim afa wo ho no wokora ɛbɛdi wo nsɛm nti wode nya aboterɛ wo krataa bi a wode wodi hɔ bi a ɛfɛ Mr. Osei ah nyɛ wodi hia alias Pide ah wo sa wɔ nickname ah sɛ ɛnna ɔyɛ guy dabi nyɛ guy saa na yɛ school na yɛ science o ah science na yɛ police system ah na ɛbɛ da so pide na mɛ sua dada master no bɔ kɔ na me office hema okay na yɛ tu ne me padi padi paa no okay so ɔte aseɛ nana nyako ɛnna nana nyako me padi paa no teacher so ɔsɛ wakyɛ adada Ɔba Wosu akyɛ adeɛ wokɔ akɔmfo ɔno nso bɛka sɛ mmea Nti nyɛ nyabotrɛ bɛ kwan a yɛbɛfa so anya investigation bi ɔde time chukuu why biribi a ɛfa wei ho bia ɔfi so deɛ sɛ yɛ heya hmm hmm nti nyabotrɛ ma me so ɔte aseɛ so wɔhu na mo he na ɔwuiɛ no so ɔte aseɛ wɔhu na yere ma ma auntie Sophia Sophia ɛdum nti menim wɔn nyinaa wote wonim bɔkyɛ ansa ah Sɛ ɔno bɔ chance a, me boss no no. Oh fine. Hmm, me yɛ adwuma wɔ insurance na me bɔ me manager no no. Ɔno koraa no ɔpɛ hene. Ɛ ɔpɛ hene na wanya na afei de onya abotɛ ha yɛ kwan ho. Adesrɛ ma baabi a wɔ biara. Nti ɔfe nso deɛ menim kɔna biara. Nya abotɛ ma me. Wote? Sɛ mo mo nim wɔ ɔfe nso. Maame deɛ mehwɛ wo da bia nti Na menim nkyɛ wo ha. ɛyɛ yɛ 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 di mo afahyɛ ne mfrɛ sɛn. Ɛmo ani nkɔ. Na me na nana ma me bɛyɛ outdoor ahemfo no nyinaa yɛ aduane ɛwɔ hɔ. Nti ɔfe so kuro no deɛ, ɛkɔ na bi a mpɛ sɛ mɛwura no, mɛwura. Nti maame Bema, gyae ma me. Wate? Meda wo ase. Nti aka ketewa bi. Baabi a meda no nyɛ nti sɛ mɛtumi akɔda baabi yɛ anaasɛ wɔyi me abɛda abɔnten. Mɛtumi akɔda baabi. Nyabotɛ ma me, nyabotɛ ma me. Na mentɔ mframa yi kakra na meba. Ɛnɛ wobɛda ne nkyɛn. Wote? Ɛnɛ wobɛda tikya nkyɛn. Ah, ɛnɛ na ɛyɛ Valentine. Tikya, ɛnɛ ɔbɛda wo nkyɛn. Anamboa. Ɛnɛ ɔbɛda wo nkyɛn. Eh? Man five eh? High five. Oh, yes, yes, high five. Ɛnɛ tikya, ɔbɛnya hɔhɔ. Ɔbɛda tikya nkyɛn. Ɛnɛ ɔbɛda ɔbɛda nkyɛn. Madwuma, kawakoma te oyam. Wate? Kawakoma te oyam. Ah, wona nim sɛ me deɛ ɛbɛfa sɛsi a, ɛbɛfa. Adwo sɛ afa. Afa, afa, afa. Ɛsi yɛn fa ɛ. Ɔdɛm. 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 Kasa ɔdɛm ɔsɛ bam. Ɔdɛm. Bam. Bam. Ah, wow. Mpakyɛw eh, slim and fit no ɛno eh, ara na sisi a obiara de kɔ mpakyɛw woso slim kakra na eh, na wo nso so you know wo shape no enyi mmra kakra nti kumasefoɔ nso so yɛ mmerɛ ni yɛ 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 kɛseɛ de frɛ dansinkran na so sisi a yɛhu sɛ ateafoɔ koraa frɛ dansinkran ada na meka m'asɛm na ɛsi wo sere yɛhu sɛ ateafoɔ koraa sɛ a wɔn frɛ dansinkran ɛɛfɛ ɛfata wɔn nti sisi a woa so twe bi na fɛfrɛ wo dansinkran na kyerɛ sɛ wokɔ ayɛ a wonhwɛ hwɛ agogo hema na tea hwɛ nana adwo so hema sɛ sɛ you know Nti mpakyɛw srɛsrɛ tins no fa ho gyim nti frɛ nɔma yi 0537 535656 na kyerɛ sɛ wo nso wokɔ tata send no aburokyefoɔ mo mmerɛ ni mo nsɛne sɛne sika no bi ɛmmɛto mo account mu wɔ Ghana ha na wo ba a na wabɛtena ha kakra na wayɛ wo project wo wia na akɔ ɛnnɛ deɛ you know don't trust anybody o bra fa bra wotumi transfer 30,000 na wode kɔ w'account mu sɛ bam yɛnte wo hwee Ɛno nti fa wo ho gyim. First time a wobɛyɛ no, fa Nhyira FM hyɛ hɔ. Wode Nhyira FM hyɛ hɔ a, sɛ ɛyɛ euro, sɛ ɛyɛ pound, yɛbɛkyɛ wo five five. Ɛyɛ dollars deɛ a, yɛkyɛ wo ten. Na kyerɛ sɛ wo nso so wokɔ w'anim. Saa nso so na Pemsel job training no, Nyame yɛ adom a next week ɛreba so live. Ɛno nti fa wo ho gyim. Wotua 50 Ghana cedis na wa register na woanya wo code na kyerɛ sɛ wokɔ. Ɛno nti wo nso so fa wo ho gyim na dwɛɛtɛɛ na wagye so sɛ yɛrekan na worekɔ. 50 cedis fa kɔ 0241 604702 na kyerɛ sɛ biribiara ayɛ kamakama de ama wo. Ɔnga ɛbɛma wo fie ayɛ dɛ. Ɛno nti fa wo ho gyim na sɛ wopɛ classic anaa chicken anaa beef anaa shrimp no ɛbɛyɛ kamakama de ama wo. W'aduane nso bɛyɛ dɛ. Mese sɛ obi pɛ sidi a na kyerɛ sɛ ne secret yɛ Pepsodent charcoal. Ɛno nti nso fa ho gyim na sidi a ɛwɔ hɔ yi ɛyɛ aduro paa. Bɔ mmɔden ara. Na afei top choco nso so maka akyerɛ wo sɛ yɛ spread no motoo na yɛanom no hot anɔpa na yɛatwa no cold awia. Ɛno nti gye bi si wo fie. Ɛyɛ yɛn ayɛ kookoo. Woreyɛ party a ɛyɛ a fa bi yɛ na yɛabrɛ ne suudii nom. Na afei floral tissue deɛ maka akyerɛ wo sɛ ɛno ni o. Wode wo ho hyɛ mu a na ama biribi ayɛ kama. Yɛnsi napkin, yɛnsi handkerchief, ɛyɛ floral tissue. Wode hyɛ packet na ade bi ato kitchen na wode bi asi wo kaa mu. Ɛno nti wo nso so ma wo nsa nka wo deɛ. Na geisha deɛ ɔlast ama abaatan. Meka geisha na wagye so sɛ ɔlast ama ɛyɛ abaatan semina. Ɔbaatantan biara wo semina ɛyɛ geisha. Ɛno nti fa ho agyim. Na afei meka sɛ tu nsuo na ntua bill biara. Ɛyɛ Family Drilling Company Limited. Obetu nsuo ama wo ɛma ho atɔ wo. Frɛ no 0240 33 3111. 33 3111. Ah, eh, deɛ otu nsuo no, o mewiam de bɛma wo. Wow, mewiam de bɛma wo. Ate? Mm, okay. Nti ne meka ya teacher say zero Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛw. Me yam de nɔma no bɛma wo na wo nso so watu nsuo no bi wɔ fie hɔ ama wate. Yɛwɔ Kumasi Odiom, yɛwɔ Nkran, Ɔfankɔ ɛna Bright FM Koforidua. Bɔ mmɔden ara na frɛ wɔn na tu. Maka akyerɛ wo sɛ Komfo-Anokye, yɛ hili Komfo-Anokye cause Komfo-Anokye no ankasa ɛyare pa, agye nnipa bebree nkwa. Ɛno nti bɔ mmɔden ketewa bi nsua na wasɛne 0544 19 55 25 na ɛsɛ wasɛne na wode aba. Mo a monam kwan ahodoɔ so ɛsɛne kɔ yɛ short code, yɛ bank account ɛne yɛ momo ID no so no, Nyame nkɔ so ara na ɔnhyira mo paa, Nyame ɔnhyira mo. Adwoa, yɛntɔ mframa no na teacher, teacher ne ne yere ayɛ agye mframa no nyinaa. Ewia yi a mama ka wɔnom abom fɛfɛɛfɛ. Ah, ya, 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 ya. Fɛfɛɛfɛ yi a ɛnɛ yɛ awadeɛ no asa. Awadeɛ asan so. Mpatwa mo ma me ntoma baako na eh, teacher. Na ɛnɔ Valentine wokyɛ na adeɛ. Sɛ ɔne me bɛɛ ko na bɛsɛ ma kɔkyɛ no adeɛ. Ne wo bɛɛ ko hene wo na ne wo bɛɛ ɛbɔ me. Mpatwa nya bɔkyɛ. Oh papa ka wa kɔn na wate. Teacher, teacher fɔ nsa to ɛyi kɔn ma mi ma kɔn kakra ma mi. Fanta. Mami ma. Da ma. Yɛ flexible ka deɛ na wayɛ bawi. Tida kansa biara kakra na fɔn sɛte ne kɔn ma mi. Bɛ twa ko nya no kɔ kakra. Ɔba kɔ nya no kɔ kakra ma mi. Kɔkɔ nya kɔkɔ fɔn sɛte ne kɔn hwɛ n'ani ma mi. Kakyɛ mami ma I love you. Kakyɛ nɛ tida oh always mami bi ma I love you. Mami bi ma I love you. I love you. Kakyɛ nsɛ be my valentine gye. Mama me cake ni baako na ɔmfa nhyɛ n'anum. This is my valentine. Thank you. Na mpakyɛ cake si wɔ ha. Yi bi na fa hyɛ n'anum ma me. Wow. Ava. Oh. Ɛnna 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 yɛ dɛ. Ayo. Tɔnsa ma no ma me. Hwɛ ne fɛ. Ne fɛ yɔyɔ. Ɔdɔɔdo. Ɔdɔɔdo. Ɛnna nso na yɛ valentine. Ɛnna nso na yɛ valentine. Na wei kyɛ sɛ. Oh. Kɛm na valentine ɛnna mbɔ di ne nɛ. Ah yɛ di nɛ ɔmo deɛ ne postpone yɛ. Ɔmo deɛ Nti ɛnɛ. ɛnɛ ɛne teacher. Teacher yɛ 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 yɛ. Valentine ɔmo bɛ di. Ayɛ ɔmo deɛ no kora yɛ national international one paa. Ah nyame nhyira wo ate. Ɔmo si teacher teacher is chopping fresh love fresh love chopping fresh love. Ɛfɛ dodo ɛfɛ Ɔte teacher today deɛ teacher you go collect one point. Adwa tɔn fama ma mi ɔte na yɛ mmerɛ na ayɛ de. Na yɛnsan mmra sɛ yɛ a wɔ dwumadie no sɛ yɛ a nea ne yɛhwehwɛ na ɔdɔ deɛ yɛ nokwasɛm wɔ bi a na wahwɛ so yie. Adɔfoɔ, yɛfrɛ me Adu Safoa, na mebɛdi Family Drilling Company ho adanseɛ akyerɛ wo. Wɔn adwuma nyina wɔn yɛ danso. Wɔn bɛyɛ yo flashe a na ahye. Wɔn bɛtu biogas maa me no, manu me ho. Wɔn biribiara yɛ perfect. Na neɛ ɛda nso ne sɛ, wɔn yɛ adwuma no koraa na biribi tɔ sina me nua, wɔn bɛba w'aboboa ano ɛsan abɛyɛ biribi a ɔmmɔ ka nkɔto wo sika ngu. Enti me nua a wohwɛ me wɔ fie, ɔdɔfoɔ, abusua, nkɔto wo sika ngu, nkɔsɛe wo sika wɔ baabia. Family Drilling Company nso deɛ woba a, wɔgye wo biribi kakraa bi na wɔayɛ adwuma a ɛda nso ama wo. Enti sɛdeɛ madi nkɔmmɔ no ama no asie no, nto wo sika ngu. Bra fie na efie ara ne Family Drilling Company Limited. Yɛwɔ Nkran, Ofankor, Beria. Yɛwɔ Kumasi, yɛwɔ Oduom. Yɛn nɔma nie, 0244 144 822. Family Drilling. 364 8485 anaa 055 805 8897. Sɛ wopɛ nkyerɛmu anaa wopɛ bi atɔ a, sesei yɛwɔ Kumase. Hwehwɛ yɛn akyiri akwan wɔ Abrepɔ Ship mu adjacent JP Filling Station wɔ wo benkum so. Wobɛtumi afrɛ Kumase line no wɔ 053 6723 921. Slim and fit, regain your confidence. Ah, akua no nkɔ. Na aha nso ɛ? Aha nso ɛ de aha nso ɛ. Mesii soɔ sɛ woa wonim adwumaden, mefa ha, meyɛ adwuma wei, meyɛ adwuma wei, mebɛyɛ yie sei tam. Sɛ na ɛnyɛ sika nko ara na ɛyɛ anigyeɛ. Me ho nsɔle no, metumi ne ɔbaa koraa yɛ biribi. Obi domfoɔ bi na kyerɛɛ me sɛ memmra Dawood Herbal Hospital. Seesei, Nyame adom, matumi awale awo mmamu mmienu. Nti ha deɛ me fie o. Meyere me ho a mehim mehim nyɛ biribiara o. Paapa bɛyaree, ɔbɛnyaa stroke, ɔbɛnyaa prostate cancer. Mede no bɛduru ha a, prostate o, stroke o, ne nyinaa vanishe. Me stroke no kɔ. Vanishe. Mese menya prostate no bi. Prostate nyɛ police station. Medwonsɔ a mɛbrɛ saa. Ɛnɛ ne nyinaa kɔ. Doctor Dawood anaa? Dawood Herbal Hospital, mmarima nyinaa se apagya. Wohu Dawood Herbal Hospital wɔ Kumasi Ejisu Krapa, Old Metro FM building no ara mu anaa to sɛ Sehwi Asanwe so. Smiles are one of our most precious gifts. The problem is, one in two people suffer from cavities. That's why hundreds of dentists like myself work together with Pepsodent to teach families in Ghana to brush day and night. Remember, your smile is the most important reason to brush day and night. Pepsodent, because every smile matters. Still spending hours peeling, chopping, and grating onions every time you cook? Say goodbye to tears. Introducing Akoma Onion Paste, a premium quality onion paste. Yes, you can now save time and effort in the kitchen without compromising on its rich natural taste and aroma. Akoma Onion Paste has come to stay and is available at a shop or market near you. Akuma onion paste. Quickie and tasty. Mwah! This advert is FDA approved. Tap, tap, send. Hello, people. Now, Tap Tap Send is finally in New York. Mm, you thought we are not coming there. We are in your place. So, what you have to do is to make sure you send money to Ghana. If you are in New York, families and friends in Ghana are waiting for you. Mon send it. All you have to do is to put in your information, sign up on the App Store or Google Play Store, and then you tap, tap, and send. Eh? New York, we are live and in charge. No excuse. So make sure now you use Tap Tap Send to send all the money you want to send to the families in Ghana. You know what I mean? Tap Tap Send. It's secure, it's fast, and it's convenient. Ube will open it. Did I mention my name? My name is Calibos. Hmm? The only boss with one desk. Download Tap Tap Send now on Google Play and App Store. Tap Tap Send. It's secure. sɛ bi apue wia nti yɛbɛhwɛ kusie no sɛ obi na ɛpam no a na mehwɛ o yɛba baako wɔ Adom TV ɔkyea me amoako dankwa. Okay, gye sɛ Adom TV fo ba na maka mofa Adom TV ntom ntɛm. Wɔse nnora na ne maame anya 84 years. Na nnora yɛ ne maame birthday, 84 years. Aye. Nti Valentine Day na. Valentine Day na. Mrs Elizabeth Efia Tenewa Dankwa at 84. Ɔwɔ Ɔboase ha na yɛde n'ato so no. Adomfoɔ mo mmra ntɛm. Ɔsɛ ɔwɔ Ɔboase bra ha bɛbo me low cost. Nti adomfoɔ baa yɛbɛsan aka biom. Ɛna Christabel Ɔkyere ɛwɔ Enyinam ana Ahenema Kɔkɔbe, ɔno nso so ne birthday ɛyɛ nnɛ. Christabel, yɛmɔ happy happy birthday paa. Mpakyɛ munyɛ yɛsi kurani baako wɔ 30 something years anaa mebɔ wɛ wɔwɛ ɛfa ne brɛ ɛwɛ di list na ɔmo de ne brɛ mi ɛwɔ he. Ɔmo si maame Esther Mensah, ɔna ɛwɔ 38 years no, ɛna Akosua Ako. Oh, okay, wowɔ sɛ 50 sɛ 55 years, ɛna maame Ekuya firi yie. Okay, woso wɔ sɛ 58. Oh, okay, wote Barikasi akyɛnse. Okay, ɛna sister Fia Bafoa, Ekuya mom Ekuya Bɛfua. Okay, woso wɔ sɛ 50 years. Oh, okay, ɛna maame Ekuya Foa. Ɛyɛ wo maame. Oh, okay, na wode ne ɔna wɔ 85 years no to ɔne kaa sɛ bɛgye ma no. Oh yo, na maame yɛafrɛ wo. Sis in the name. Mrs ɔma frɛ wo. Ɛnɛ na mebae. Ah, na yɛafrɛ wo. This time yɛfrɛ ansa na waba. Yɛafrɛ wo. Ɔno aba. Ɔno aba, yɛamfrɛ wo so waba. Ayi, waba. Okay, adesima ma mekɔ abo. Ah, ɛwɔ sɛ ɛntɛn TV no ɛhɛn. Sɛ na ɛbɛtwa mu nti. Yɛntwa mu, yɛnwie, yɛbɛwie ɛyi. Ɔno aba. Wo deɛ sɛ wo biribi ayɛ special. Ɔno aba. Aha, nti wo deɛ bɛgyina m'akyi ha ma me. Yɛ yɛ na yɛhwɛ ɔmo afrɛ mo fɛ 38 year old lady no ma me a na mpakyɛ mo nyiyi ma ɔmo ma me. Na ɛna tena se ma me na wo deɛ deɛ yɛ special wo amma koraa yɛde brɛ wo anamboa bro nyɛ sɛ mehyehyɛ wo nneɛma brɛ wo nti ɛmpere wo ho saa. Ɛyi no, 38 year old lady no wɔ he? Esther Mensah no, ɔno wosua 38 nti asan de lace aka ho, aka ntoma ne duku no ho, nti na nea ɛrekɔ no moma yɛnkasa na adomfoɔ ɛmae ke adomfoɔ. Ɔdɔ yɛ dɛ sisi. Ke adomfoɔ ma yɛn nti yɛnhyɛ aseɛ kasa. Pakyɛ moma yɛntwa yɛ photo. Meka sɛ ɔbɛyɛ kunani a ɔsɛ Nyame ne me boafoɔ. Mompagya mo ntoma no kɔ so ɛne yɛne mo ntwa photo. Mama yi 38 year old lady ne deɛ na Fa kɔ soro ma no. Ɔbaa a ɔbɛgye n'adeɛ. Ɔbaa kunani. Ɔbaa kunani. Nhyira 104.5. Yɛ deɛ nea yɛyɛ ne sɛ yɛma akunafoɔ ani gye. Yɛma akunafoɔ ɛsere. Valentine bosome ɛɛ mpakyɛw bra. Wo na wɔ 38 years no ho. Bra. Wo deɛ woyɛ young. Wo kɔ yɛ di sɛn? 2 years March. 2 years March. Mpakyɛw yi wei ne bra. Nti mpakyɛw yɛama wo lace. Ɛɛ Ɔbaya Fabric Center ɔde lace ɛna yɛasan de ntoma ne duku aka ho, wate? Na mmom 38, ɛɛ hwehwɛ bɛrima foforɔ. Wawo sɛn? Wawo two. Ɔma no sua deɛ aka wɔ yam no dɔɔso. Nti no yɛbɔ Awurade so mpae sɛ wobɛnya bɛrima bi a ɔbɛtwe fish pond abɛto wo fie na wadidi kakra ansa na Nyame afrɛ, wate? Pagya kɔ soro ne yɛntwa foto. Mpakyɛw, pagya wo maame deɛ no kɔ soro. Ɔwɔ ha nka obɛpagya no adeɛ. Nti pagya no wie no nyinaa kɔ soro. Aha, nti yɛda Nhyira FM foɔ ase, yɛda mo ase. Mpakyɛ momfa akyire ha nkɔ. Ok, Nyame nka mo ho. Mpakyɛ yɛnkɔ na adomfoɔ no baa na yɛtwa yɛde kofi ama. Ɛnɛ deɛ ɔdɔ asɛm nko ara, ɔdɔ. Ɔdɔ asɛm. Ɔnɛ first story ɔdɔ, second story nso yɛ ɔdɔ. Na mami a, first story no, aberanteɛ no, sɔfo yi a ɔbɛtena ha yi, ɔsɔ yɛ reverend. Yɛfrɛ no Joel. Maa twɛ mo fam wae. Yɛ wɔn Bible ko wɔntumi ami akenkan. Wɔse ɛyi mehyɛ. Ɛɛ mami, ɔnso awareɛ na ɛnɛ no mmamu ni bɛyɛ wɔn adwene sɛ ɔbɛtwe mpena deɛ, ɔde bɛfa, ɔde bɛakɔfa obi ba. Ɔnso awareɛ, ɔni awareɛ ho nimdeɛ. Ɛna abaayewa no nso no, beebi a meka sɛ ɔbaa a wawo da yɛ, ɔbɛsan bɛ repeat ne mistakes no ne n'ani nna hɔ na ɔnsesa n'adwene. Wawo baako ɛna wo aba abɛfa no. Ɔbaa no nso no, wotumi n'ani da hɔ, n'ano nso ɔden. Mami, n'ano yɛ kyabi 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 kyabi. Woka a, ɔboa sɛ ɔbɛyɛ, ɔbɛhwɛ aberanteɛ no papa no nso ka no, wasan dane n'ani. Na nka aberanteɛ no deɛ ne nan ha me sɛ ɔfa so ne n'ase ne sɛ ne kasa ayɛ no aha, aberanteɛ ne nan ha me no mu papa no yɛ yɛ n'ase no, ɔda n'ani kɔhwɛ no, woboɔ ka no korɛ. Mami, abaatan, mo mɛntete yɛ ma. Mama yɛn tete mmɔfra yɛ bra. Osisa osisa. Abaatan, mama yɛn tete yɛ ma. Beebi a meka sɛ anyɛ hwɛ kora, kyerɛ wo ba sɛ ɔho panyimu a ɔho kora bɛfa so a ɔne panyimu bɛkasa. Na afei no, kyerɛ no meda ase ka na saa kyerɛ no I'm sorry. Sɛ wokyerɛ wo ba na mepa wo kyɛw. Ah, mepa wo kyɛw ɛne meda ase. Na me I'm sorry. Na I'm sorry a, ebie kwan. Na afei panyimu hu kwan a wo ne panyimu ɛbɛkasa. Ɛkwan biara so no, sɛ panyimu no ɔkyerɛ wo da ko mfie 2 ɛɛkɔ koraa no, hu kwan a wo ne panyimu ɛbɛkasa, sɛ wasɛm ɛdɛ, sɛ wasɛm nyɛ dɛ, kɔmpɔtɔn ho ɛwɔ panyimu nkyɛn. Nti ne maame no, me nso mehu sɛ ne maame no nso koraa osua. Nti abaatan, mama yɛn tete yɛn ma no na yɛnkyerɛ wɔn nneɛma baako mmienu ama sɛ ɔkɔ aware a anaasɛ ɔtu kwan a, wɔtumi atena ɛne mpanyinfoɔ atena, ɛne obi a ɔkyɛn no atena, na ɔyɛ biribi na ɛnkɔ yie, nipa kɔ no tumi ayɛ dɛ atene no. Wɔn ɔyɛ afe yi o, ɛyɛ dɛn? Ɔsi afe na ɛkɔ di afe. Afe na ɛkɔ dɛ, ɛyɛ dɛn? Ɛdeɛ na esi ɛna sɛsi a wɔbɛyɛ de n'aba. Ɛno ne asɛm no. Adesima ma ɛnkyɛ biara Adom TV foɔ bɛfa na yɛatoa so a. Kofi, wontaa mpie wia ada a wopie yɛ ayɛ da a wobɛtena me nan so no, yɛsɛ me nan so a wotena so wode gye fans. Ɛsɛ ɛsɛ gɛs ne dwane na ɔmo nim sɛ ɔma me ne me yɛsɛ na obi amfrɛ kɔsade ne ɛdɛ wo DP na ɔmo suro ɔmo ma akɔ aba. Na yɛsɛ aduro bi, wode aduro bi aba. Yes ma. Ɛbɛboa yɛ. Aduro, yes ma, ɛbɛboa paa. Da biara mo me a metaa ka asɛm bi. Ɛsɛ sɛ meba bɛtena ha na meka duro bi ho asɛm kyerɛ wo na wokɔ no wokɔtɔ ne saa nye wo a, me ankasa na mayɛ me ho. Ɛnyɛ wo mpo a wokɔtɔɔyɛ no. Ɛfiri sɛ wokɔtɔ na sɛ gye wo a, ɛna wobɛtumi aka kyerɛ wo nua se, ah, makɔ atɔ aduro bi a ɛfrɛ no 3P garlic mixture. Ne sɛ na si fa yɛ papa no. Nti wo nso so no, sɛ ɔhaw bi ba saa wobɛtumi akɔ akɔtɔ bi. Ɛba saa no a, na ɛrema nea meka no na ɛretrɛ, na afoforɔ nso nso rete ne nka. Na mmom sɛ menya bɛtena ha na meka sɛ wokɔtɔ 3P garlic mixture, sei ne sei ne sei ne sei, yɛbɛkɔ, na sɛ ɔkɔtɔ ne saa nkɔ a, na m'ankasa mayɛ me ho. Nti da biara deɛ yɛka ne sɛ, Aduro 3P garlic mixture no. Ɛyɛ dɛn aduro? Ɛyɛ dɛn? Ɛsɛ dɛn? Ɛsɛ deɛn yareɛ? Mama, yareɛ ahodoɔ pii no a ɛna 3P garlic mixture ɛsa. Ti bobɔ bɛyɛ kakra nso mmiɛnsa bi so. Mama, nea edi kan ɛyɛ ntɛhyɛ yadeɛ asthma. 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 Oh, okay. Nansa yi obi wɔ ɛyɛ US, watena aburokyire kakra, na ɔsɛ ne ntɛhyɛ ba saa na ɔgye ne ho anyi. Gye sɛ ɛma no oxygen. Gye sɛ ɛma no oxygen, kyɛ sɛ nsɛm ahodoɔ pii no a. Mama, ɔte sɛ yɛreka saa ade wei ho asɛm. Ɛna ɔbɛgyee bi na ɔde kɔeɛ. Ama ɔkɔeɛ a ɔhyɛ aseɛ nomeeɛ no, ɛnnɛ da biara ɔse, Monrekɔɔde me na mommɔ ma afoforɔ nso aso nte. Ɛsɛ aduro 3P garlic mixture no, adeɛ a ayɛ wɔ me nipadua mu, mehyɛ aseɛ nomeeɛ, me ntehyee yadeɛ a na me yadeɛ, sɛdeɛ asi fa ayi afiri hɔ a, ɛfiri mmerɛ a mehyɛ aseɛ nomeeɛ, mente ne nka bio koraa, ɛyɛ me nwanwa. Mama tɔ da wobɛhu sɛ wo nsa yɛ titiritii. Ɛsɛ ananse akyew. Ananse akyew. Ananse na kura na hoɔden wɔ he. Na hoɔden wɔ he. Ananse yi wɔ ɔbaa kyɛ sɛ akwadaa kura so ne mu kura na ɔbɛka. Yesu. Wo sɛ ananse akyew. Na nan baako kura tu ɔnkɔ bio. Ɔnkɔ bio. Ɛso otumi kyi kwamena no. Ɛso otumi kyi kwamena ne paa na afei kwamena ne ɛtoɔ no ɔnka hwee. Yeah, wɔsɛ ɔyɛ chief executive. Chief executive. Na ananse akye no. Ama ɔnyɛ atoro pii garlic mixture no bi. Ɛbɛboa wo ne saa adeɛ na ɛkɔ so nyinaa no, wo nso ho atumi atɔ wo. Ɛtɔ da yɛyɛ adwuma a na yɛbrɛ. Ah, te sɛ yɛdeɛ yi. Yɛdeɛ yi. Target da wo ti so da biara. Biara. Stress. Producer ɔbɔ mpɛmpɛ saa de sɛ ɛyi. Wontumi koraa nna. Woda no wakoma gye wo birim na agye wo sɔre ne kyɛ sɛ atetee saa. Adeɛ bɛkye a na yam ahyew. Adeɛ bɛkye a na yam ahyew nti woda a wontumi nna. Okay. Ɔma sɛ wononom 3P garlic mixture a, ɛma wo ho tɔ wo bɔkɔɔ. Woda a wokɔ mpa so a wotumi da wɔ asomdwoe mu a ɔhaw biara nni ho. Ama na adeɛ baako a mpɛ sɛ meka ho asɛm. ɛyɛ high blood pressure mm. a yɛtae frɛ no hypertension no mm. ɛmu pii wɔ hɔ a hypertension de wɔn akɔ owuo mu a mama ne wɔn nim sɛ saa na ɛteɛ. n sɛ nkurɔfoɔ nhyɛ da mpɛ ne check no. yes so nti nkurɔfoɔ pii no ara gye sɛ akye no ara ɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie mm. mama sɛ yɛka sɛ mogya borɔ so a nyɛ sɛ sɛ bio mogya no adɔɔso ara na aboro so na mmom no akoma no a ɛpɔmpi mogya no mm-hmm. sɛ ɔpɔmpi mogya no a ɛwɔ sɛ fa ntini mu Ne ntin no de akɔ bea biara no a ɛwɔ sɛ ɛkɔ. Na mmom ɛtɔ da no sɛ wo ntin no mu asi a, sɛ akoma no pɔmpe mogya no na sɛ ɛrekɔ a, ɛntumi nkɔ. Wo sɛ wopɛ sɛ wohu sɛ wo ntini no ablɔke a, wode potɔ abom, fa ngo si hɔ mhm. na gya si fa no ase mhm. na bra. Yes. Wobɛba sɛdeɛ ɛsi ayɛ no saa na wo ntini no saa na wo ntini mu ayɛ mm. nti ba saa na mama mogya ntumi nni afuru sane yie mm. nkɔ mma mm. ɛno nti ne mogya no ɛba a na apem ade no a asi wo ntini no mu na asan akɔ akoma no ho nti ɛba saa na akoma no hia ahoɔden bebree ɛna ɔde apɔmpe mogya no nka mogya no adɔɔso ama no nti ɔnante kakra no abrɛ nti ɔnante kakra bi ano abrɛ ɔyɛ adeɛ kakra bi ano kakra bi ano abrɛ ɛbi sɛ akoma no yɛ adwuma boro sɛnea ɛwɔ sɛ yɛyɛ no so ɛno nti na nnipa pii wɔ hɔ no a Ama sɛnea wɔka no, ɔyɛ adwuma sisi a na wabrɛ, ɔkɔda koraa wɔntumi nna, na afei no mmere bi a na n'akoma nso bɔ no pariparipari saa. Ne nyinaa yɛ ɔhaw a saa adeɛ wei tumi de ba. Ɛno nti na wohia 3P garlic mixture. Ma da biara meka sɛ 3P garlic mixture no, yɛde garlic na ɛyɛeɛ. Ɛno nti no garlic nso yɛ adeɛ a ɛboa. Da biara meka sɛ ɛyɛ engine oil a ɛsiesie nipadua no mu. Nti ɛna ɛfa ɛyɛ ntini no mu a, na afei ntini no baabi biara a nneɛma biara kɔsisi biara no, na ɛyiyi afiri hɔ. Ɛba saa na nipadua no ɛtumi kɔ ba a ɔhaw biara nni ho. Nti mesrɛ wo 3P garlic mixture no ma wo nsa nka bi. Mama 3P garlic mixture no mesrɛ wo ma wo nsa nka bi. Number no a wobɛtumi de afrɛ nie 0248 92 88 24 0248 92 88 24 0248 928824 na afei wo nsa nso atumi aka bi na aboa wo na biribiara nso atumi akɔ nkan. Ama mmeammea ahodoɔ pii wɔ hɔ a wokɔ a wo nsa ɛbɛka bi. Nti no eh, wokɔ ɛyɛ mmeammea bi te sɛ Ɔkaishi, Nkran, Kinsuɔ, Kofi Sam na afei Angel Herbal wo nsa bɛka bi. Ashaiman ne Ekus Farm, eh, Pharmacy. Tema Community 5, Little George, Medina ɛyɛ Health Alert Clinic opposite yɛ Post Office hɔ. Ɛna afei Kumasi nso yɛwɔ Kɔlenak, yɛwɔ Dani Herbal, yɛwɔ Chris K. Wokɔ Ho nso so a yɛwɔ Albert Sam Herbal, Takoradi yɛwɔ AA Mensah, Koforidua yɛwɔ Gapson Pharmacy, Waa yɛwɔ Mumuni Away Enterprise opposite yɛ Cathedral hɔ na afei Tamale yɛwɔ Fakwadwo Herbal a ɛbɛn ɛyɛ Electromart hɔ a wokɔ a wo nsa ɛbɛka bi. But mama adeɛ baako ne sɛ ma menkyerɛ saa adeɛ wei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a. Ɛkɔba sɛ wowɔ akoma ho nsɛnsɛm a anaasɛ wowɔ mogyaborosoɔ yi a, wokɔ a wobɛtumi ayɛ no wɔ fie a ɛbɛtumi aboa wo. Mama wokɔ a nea wobɛyɛ nie, dandelion, wonya bi a, na wanya bitter leaf, ahaban yi a woka mako mako 12 ɛbɔ mu a, na afei na wanya bitter leaf. Bitter leaf yi a ɛde yɛ nkwan yi a, mama wonya na afei no ɛyɛ ginger akakaduro, wapɛ nsatea te sɛ baako sei, na wablende ne nyinaa fra. Wanoa ne nyinaa fra. Obi a ne pressure wɔ soro. Nti wo deɛ nom no nkakra nkakra saa. Ɛbɛte so kama de ama wo. Ɛno no wonyam saa de bɛhyɛ fridge anaa de bɛsi gya so? Mama ɛno deɛ wobɛyɛ nyinaa ne sɛ wobɛ blende, wo blende ne nyinaa wie a na wayɛ no te sɛ nsuo no. Wobɛyɛ no te sɛ nsuo no na afei wei no ɛyɛ natural. Ɛyɛ natural. Aha nti no yɛn 3P garlic mixture koraa yɛmfa nsi gya so nnoa. Okay. Nti garlic no ahoɔden a ɛwɔ mu no vitamin Ɛwɔ C no hɔ. egu so wɔ hɔ because adeɛ biara no wonoa a na n'ahoɔden no so ate. Ate, okay. Ahaa nti saa na wei no nso no ɛteɛ. Te, okay. Nti woyɛ a na afei atumi aboa wo ankasa na biribiara nso atumi akɔ. Nka mesrɛ wo frɛ yɛn na afei ne yɛnni nkɔmmɔ. 3P garlic mixture kɔpɛ bi tɔ na ɛmmoa wo. 0248 92 8824 0248 92 8824 Wonom 3P Garlic Mixture a, w'ankasa de ho adansedie bɛba ama wo sɛ ampa ayɛ adwuma wɔ nipadua no mu. Okay. Ɛda ase Kofi. Mama me nso meda ase. Mpakyɛ brɛ mu na mbie. Ɔwɔ me. Ɛyɛ sɔfo ne ne yere keesi yi deɛ, sɛdeɛ me maame Asti kaeɛ no, mpanin se anyansafoɔ mmienu twa abɛ a, ɛwu ntɛm. Yɛma yɛn werɛ mfiri nso sɛ ɛne no mmienu nsene bɔn mu. Sɔfo no rekasa no, odii kan kyerɛɛ kwan a ɔfaa so de hunuu ɔbaa no, which means sɛ na ɔbaa no yɛ good wɔ sɔfo baa no nkyɛn. Saa na wɔkyerɛ. Ɛneɛ ɛyɛɛ dɛn ɛna sɛbi mpɛ deɛ sɛ makɔ akɔtɔ makɔtɔ bɔha de aba na afei deɛ sekan na etwa na nnɛ deɛ bɔha na etwitwa me. Wɔn yɛ anyansafoɔ mmienu, bere a wɔn ba bɛtena bɔɔ mu no, sɔfo no pɛ sɛ ɔkyerɛ no krakye Paul sɛ I am the head. Ɛna girl no nso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ I have give birth before because wotie deɛ ɔka no ɔsɛ meka kyerɛ no na ɔnte aseɛ meka kyerɛ sɛ ma wo pɛn menyɛ bonini wate aseɛ wotumi sɛ na girl no pɛ sɛ ɔforo tena bɛrima no so ɛna bɛrima no nso mpɛ sɛ ɔforo tena na bɛrima no nso pɛ sɛ ɔno nso foro tena ɔbaa no so but sɔfo ne papa no yɛ good Girl no maame na amoa because ɔba no ɔnyam. Sɛ mpo yɛka kyerɛ sɛ yɛbɛgyae na condition no ɛnka biribi ma ɔba no kora pɔn sɛ biribi sɛ na ɛba because ɔnyam tena mpanin sɛ adeɛ sa na asɛm asa. Ɔbaa nyam a yɛntwe yɛ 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 yɛma ne nte ayamhyehyeɛ nsɛm. Nti deɛ mɛka ne sɛ mɔmi yɛduu fam hɔ no ma sɛnea wosi ɛkaeɛ no Anyansafoɔ mmienu to aba a, ɛwu ntɛm deɛ, nanso ɛbɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛpɔ abɛ no yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi asan anya nsa foforɔ wom. Okay. Yɛda ase paa ma nkɔ line no so 03220835 818283. Yɛnkɔ line no so. Hello. Yes. Hello. Oh. Mama. Yes. Ma bɔkɔ deɛ. Ah, asɛ ɛyi ntafoɔ awoɔ no. Ɛɛ ma ntafoɔ so deɛ ɔmo awoɔ yɛ kama paa o nti mo wɔ bi. Ah wei deɛ wa woba wɔn fa ase wa deɛ nya Robert a meka sɛ fi kotwi nkura nsa na mama yɛ kotwa sɛ de tutu kyia wo paa. Kyia ɔmo paa ɛnna Valentine no mante wɔn nka. Ah mama no ni ya afi na waba. Ɛnneɛ yɛbɛdi yɛ deɛ nnɛ te sɛ nea papa ne ne yere dɔ. Wo sɛ yɛtu hyɛ da yɛbɛdi ne nnɛ. Ɛbɛyɛ saa na biribi atumi akɔ yi ama yɛn. Ɛɛ mama kakra mi kɛ nyinaa ne sɛ ɛɛ me nua sɔfo no nada woroma because ne nsɛm na ɔhyɛ da ɛka no mama ɛnhyɛ da nsisi sie ɛmfa ma hɛ. Wei nyɛ adeɛ bi a ɔne ne papa no bɛtumi aka abom sɛ yɛgye awaleɛ. Wei nyɛ adeɛ bi a wɔtumi agye awaleɛ. Mama wɔduru anim yi deɛ wada woroma. Ɔnna si so na sɛ obetumi aka ma awɔre no agyina a, wɔnyi wɔn ho mfi abusuasɛm no mu, na biribiara ni a, wɔn ankasa ntena ase na wɔn nka. Meyɛ sɛ sɛ wɔn ankasa tena ase na wɔka wɔn asɛm a, biribiara bɛkɔ yie na wɔn awɔre no atumi atim. Meda ase. Okay, okay. Ɛyɛ nokorɛ na sɔfoɔ ntumi anhwɛ na wɔwɔ wobɛde ayɛ sɔfo dwuma. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Yɛfrɛ me Charles Latrick Welder, mekasa firi Kotwi. Pacho mante o to. Yɛfrɛ me Charles Latrick Welder, mekasa firi Kotwi. Oh, Charles. Wopɛ POP papapa nso a bra Pakyi na ma wobɛnya bi atɔ. Mama, kakra a meka kyerɛ me nua sɔfo ne sɛ, awareɛ ne kwan ware. Awareɛ nso nyɛ nsɛefuo na ɔkɔka hwɛ. Ɔna ɛyɛ bɛrima. Ɔmfa ne nan nsi fam. Sɛ moware na sɛ mo maame ne mo papa mo bɛwurawura mo awareɛ mu a, awareɛ no nnyina o. Awareɛ no nnyina. Nti ka kyerɛ me nua no a ɔwɔ hɔ no sɛ, Ɔbaa yɛ ɔbaa. Ɛno nti na ɛnam so ma yɛ sɛ mmaa no yɛ mmerɛ no. Ɔno a ɔyɛ barima no, ɔmfa ne nan nsi fam na wɔnye n'awareɛ nsi hɔ. Na sɛ sɔfo, woantumi ankora w'awareɛ a, sɛ asɔreba bi awareɛ gu a, wobɛtumi akora? Ɛnyɛ yie. Nti mesrɛ no, ɔmfa ne nan nsi fam sɛ barima. Maa meda ase, mo ne Nyame nyɛ adwuma. Ka wo so wo ho. Last caller na yɛntɔ mframa no kakra. Oh, so. Hello. Mama. Yay. Maho. Na wohwɛ megye so yie a na meba na na yɛ ase yie mma na menka ne sɛ yay. Mama nkyɛ Mercy Grace for market. Ɔwo nta, ɔwo nta. Ɔwo nta mmiɛnsa. Sɛ wɔto mbɛdi no. Wato wɔ di. Me ata brɔfin. Taa ɛna ɛyɛ nkɔ yɛ anim ɛ. Baako de ata brɔfin wate. Mama kakra mi kan sɛ ɛɛ sɔfo yi. Sɛ we wakɔ sɔfo die kura nka nka so wɔ so. Me brɔfin me ni mi nyɛ ɔwɔ ahene kyampɔn yɛ nkɔ sɔfo die. Ɛsɛ tie bɛ bi o. Yɛ wɔle yɛ wɔle yɛ bibi bi nsi. Na woyɛ sɔfo na wɔwale 6 months na wɔwale egu a, wei ɛyɛ papa wɔn wei nansa obi wale a ne yafrɛ no esi sɔfo obi kura waleɛ so woso wodi egu adan akɔsɔ poku a wowɔ Amerika man mu mekyia wade wofiri Asante Asoma Ngogo ma brɔfo makra wo. Na mesi messages ɛwɔ ha no, sɔfo ne ne yere deɛ no, teacher ne ne yere, nkurɔfoɔ a ani agye ho paa kwan a yɛfa so sɔfo ɔdɔ yɛ dɛ sɛ sika a ɔdɔ yɛ dɛ sɛ ɛdan yɛbɛde Yesu ɛdɔ yɛntɔn adeɛ kakra na akunafoɔ keeki gye sɛ yɛde kɔma wɔn wɔ fam hɔ. Yɛde kɔ fam hɔ na yɛde akɔma wɔn wɔ hɔ, nti yɛntɔn adeɛ kakra yɛyi asɔfo. Peace and Love Hospital ɛsɛ. Convenient, easy, and fast. Hey, middle. Na dɛn na wote hɔ a wayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwan no gyama wabrɛ. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mentumi mpo nsɔre. Wo ho na ɛnwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛ wo sɛ mato 3P garlic mixture aba. Enti nom bi ansa na wakɔda. Mehuu yaa ne sɛ wada sɛ woano. 3P garlic mixture. Ane, 3P garlic mixture ɛma mogya a ɛdu mu afusane no ɛkyɛ yie. Natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ. Aha! Nano na madamfo Kofi mpo ka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ bi biduro bi a ɔmode aba. Yɛfrɛ no 3P garlic mixture na amanfoɔ tu ɔmo atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P garlic mixture, wo kotodwe ne wapɔso wapɔso na asɔre a wo complain no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ anaasɛ nkwadaa a wɔnya nya mfeɛ 12. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P garlic mixture yi, wobɛnya bi wɔ man mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak ɛwɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Destiny.